sɛ din mabɔ ne yie deɛ a. Ɛno ara. Akua kurom wahu. Ɛyɛ akua akua paa bɛnya kurom. Yɛ adwoa ni kurom. Adwoafo yɛ ni kurom. Bɛakua deɛ ɔwɔ kurom. Fidwaa so no no. Fidwaa se menim hɔ paa na banko na menim hɔ yie. Ae. Akwasi obiri sintim. Na yaa ɛfom wɔ ɛdi akɛse akɛse twifoɔ pa ɛyɛ awurade ya ɛdi no mu odu ama bɔ nsu na maame nkɔ ama bɔ nsu so ama. Madam. Akɔ aba. Ɔho ɔfɛ paa ɔmu odu kama ne TV no soɔ no ɛfɛ ɛfɛ kama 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 ama ama awia yi. Ɛɛ deɛ mpaakyɛw awia yi deɛ bɔkɔɔ. Nsɛ me ba ni. Ɛna ɔkɔ ware ɔne maame ɛba tena hɔ na nyinsɛn kɔ pie mu. Nyinsɛn na wɔde bɛto yɛn anim nso no yɛantwentwɛn so yɛn ara sɛ tu ho anamɔ kɔ ɛde kɔgyee. Nti yɛhwɛɛ no ara kɔsi sɛ wɔde ɛwoeɛ. Wɔkɔtwa foto a wɔbɛgye sika ɛwɔ me kunu hɔ. Wɔwoeɛ Yɛ doctor ka nyinaa akwadaa no ne time no ayɛ ayi nti ɔkɔ ɔkɔ DF gyaase bɛyɛ 2 weeks ne nyinaa ɛhɔ ka nyinaa ɛna etuaeɛ obiara thousand nim ɛna nyame nkyɛn adeɛ yɛyii no a wɔbaa fie yɛyi no koraa no maame yi sɛ doctor ka na ka 2 million. Me ara na mekɔgyee sika wɔ m'adamfo bi hɔ na mede kɔmaa no. Ɛna sɛni agya nso na ka 3 million koraa wɔ hɔ no manka. Ɛno akyerɛkyerɛ yi ara na nom saa pɛɛ bosea ɛna nom de kɔtuaeɛ. Nti dɔkta ka no deɛ metuaa ne nyinaa ɛfiri hɔ. Ɛkyɛ sɛ ɛno akɔwie ayi tu akɔtwere deɛ twere. Nti bɛyɛ nnɛ kakra ni na asɔre taam no ɛsoeɛ ɛna mebɛyɛ sɛ gya wɔn rekɔ asɔre ɛna asɔre no kam gya asɛm baako wɔ mu wɔwoeɛ no maame yi to akwadaa yi din wɔde no ato obi na bɔyɛ no na ɛhwɛɛ akwadaa yie megya asɛm baako wɔ mu nti wɔtoo ne din ɛna yɛkɔka kyerɛ ɔde no ato madam ayi bla bi yɛso wɔde captain. Wɔde no ato no, ɛna yɛde kɔto wɔn nua anim, ɛna wɔn nua no se obi nwom obi nto ne din, nti wɔmfa ne nto no. Ɛna yɛn ara me ba yi, ɛno ara ne me kunu, ɛna yɛhwɛ na yɛto akwadaa no din, nti wɔde no too sista bi. Ɛfiri wɔ abufuo no ahɛ emu ma saa, ɛna wɔkɔ asɔre. Asɔre no taam no, ɛnso wɔyɛɛ sɛdeɛ wɔbɛyɛ biara ama ɛyere. Nti yɛkɔ asɔre no wieeɛ no, Yɛ a asɔre no nso no wɔbɔ afɔdeɛ kakra de ma akwadaa no. Nti yɛbɔ afɔdeɛ kakra ma akwadaa no. Ɛna yɛpɔeɛ no, ɛdeɛ agya wei no, wɔnim deɛ sika no, wɔn amfa ama no, ɛna ɔno nso wankɔpere. Na duru sɛ yɛbɔ dawuro a, nkwadaa wɔn de ahɔhoɔ aba, wo nso wode bi aba, me nso mede bi aba. Yɛn nyinaa yɛaka bom. Ayɛ fɛfɛɛfɛ. Na eduru tam no na sɛ yɛbɔ dawuro a, na wɔka kyerɛ dawubɔni no sɛ, Wɔmfa me ba no din mma mu. Wo ne wo ba no nko ara din na ɛmmra out. Ɛne sɛ yɛdeɛ wayi yɛ tokone. Enti ɛno nso nte nkwada. Ɛna no yɛwie yɛwieɛ no, Enti maame yi baa me fie ɛna ɔbɛka kyɛ ɔbae na papa yi wɔ hɔ mentwa ntoro ɛna ɔse ɔnhia me ba no hwee wɔ ne fie, ɔnhia no hwee wɔ ne fie, ɛne ɔkasa yie nyɛ n'ano nam ne me ba no, me ba yi ano nam ne ne ba no. Ah, hwan na ɛkaa saa? Maame yi na ɛkaa saa sɛ nyɛ me ba no wei ano nam no no. Abaayewa no maame. Ae, sɛ nyɛ wei ano nam ne wei. Nti wɔkɔ nyinaa no wɔkasa kɔ. Nti nyame mka no nkasa a me kunu sɛ gya nti. Nyɛ n'ano nam sɛ sɛ nam deɛ he bia prɛko nam anaasɛ eh, nantwi nam anaa nam bɛɛ borɔbo anaa adeɛ ya. Sɛ wɔ se nyɛ ne so baa no no. Wɔka kyerɛ sɛ haa nyɛ ne so baa no no. Ɛne ne ba no. Ɛne ne ba no. Ada ɔbaa no nan atwitwa. Ah, ɛna. Anaa wayɛ apakye apakye koraa wɔnya ne dɔfo. Enti ɛno akyire no ɛna Kwasiada no anwummerɛ ɛno na ne naawɔtwe yɛkɔ asɔre yɛpɔn asɔre no ɛna anwummerɛ ɛna mbɛyi de ntoma mmienu nyameɛ no mmienu ɛnam so mo wɔ baako na ɛka ho. Ɛna ɔse mama ɛneɛ yɛmfa nkɔma no nyɛ sɛ mede firi ne tae ɔmfa nkyekyere akwadaa no na mene pa mu no mede deɛ aka yɛ dɛn aba. Ɛna gya mahura di kan na mene mba yi kɔɔeɛ yɛkɔɔeɛ a ɛna ɔhwɛ na ɔhwɛ ntoma mi hwɛ ntoma yi. Akwasi nya yɛkɔnwa no bɛsɛɛ no bɛsɛ akonnwa no sɛdeɛ wokyi mu ɛbɛbu sɛ tɛn tena ase yie tena ase straight. Maame toa so. Wɔse material yi. Ah, Material yi. Ntoma no a mode kɔɔeɛ. Ntoma no a mede kɔɔeɛ me ba yi ni. Mentwa ntorɔ. Me mɛtena TV yɛ no ntwa ntorɔ da. Na na motɔ eh, material de kɔma ɔbaatan a wawo foforɔ. Enti meyɛɛ na mefaa ntoma no ɛna mede kɔkyerɛɛ ɔno ara ne nkurɔfoɔ sɛ sɛ yɛ material a wɔn nka mfa nkyerɛ me, sɛ yɛ material nso a wɔn nka. Ɛna wɔn yɛ sɛ ɛnyɛ material na yɛ ntoma no ne nketewa. Ɛna me deɛ ɔno no afei na wanya 22 wɔnim ntoma mu ɔno ara na ɛkɔtɔɔyɛ nti wɔnim ntoma no mu sɛ papa o sɛ bɔne o nti nka yɛ sɛ wosom na akyire no koraa no wɔfrɛ no sɛ akwasi ntoma yɛ a wɔde baa yɛ yi deɛ Na akwasi tɔɔ ntoma no wamfa ammrɛ wo. Wɔtɔeɛ no, so wɔtotɔeɛ ne ne baage a ɔde rekɔ asɔre nyinaa na ɔde bɔɔ mu, ne mmoa a ɔbɛnoa ama n'ahɔhoɔ nyinaa de baeɛ. Ɛna wohuu ntoma no hunu sɛ ɛyɛ. Ntoma no ɛna ɛwɔ phone no so no. Madam, fa send. Ɛna mamfa ntoma no ama me. Me koraa me werɛ fii koraa. Ɛyɛ ntoma pa na ɛnyɛ ntoma pa. Me koraa me werɛ fii. Mate yɛ metena kaa mu a na meka kyerɛ me brɛ sɛ me werɛ fi ntoma no. Na wɔ m'adwene mu ara sɛ mede bɛba nso maame yɛ de asɛnde me. Akwasi ama menhwɛ ntoma no. Kasa maame. Nti ɛbaa saa no ɛna gya yɛbaa fie ɛna meyɛ adeɛ kyee ɛdwoada ɛna ɔbaa hɔ ayi ne ba ne ba bɛrima. Sɛ ɔbɔ dua ma me namba no a wode wei no faa soɔ no fa ntoma no fafa so na amansan nyinaa yɛhwɛ ntoma kora maame wɔka maame toa so. Nti yɛbaa fie no ɛna ne ba bɛrima baako ne ba ne ba ɔtɔ so mmienu ɛbaa ɛna ɔse mepaakyɛw. Deɛ me maame yɛeɛ no, wanyɛ no yie. Megyina Nyame anim, mentwa nkontompo da, na deɛ akwadaa wei ayɛ wei sei no koraa no, wɔnhuu bi da. Nti wɔnyae. Ɛneɛ Nyame anim, sɛ akwadaa no, meka mɛbɔ ne din bɔ Nyame, ne ba no, Nyame Kopɔn bɛtua me ka. Deɛ nokorɛ no akwadaa no aka no, ma ne nka. Nti ɛnnɛ dua yi koraa no, akwadaa no baa me fie sɛ wɔpam kyɛw a, ɛna me kunu frɛ me sɛ wɔn koraa wɔn me me yere wɔn kɔ. Nti ɛba ɛyi wɔ ɔkaa saa no ɛna yɛ deɛ ɛɛ yɛde tete hɔ nom aa ɛna ma bra no sɛ wɔkɔ akɔfrɛ ɔmaame ne akwadaa yi ayɛ dɛ aba na wɔn aba abɛgye ntoma no ɛna me kunu yɛɛ no sɛ ntoma yi bi a ɔde amemenemfe ɛna wɔde ba abɛgyeɛ na ahodoɔ anim mmiri pa mu no ɔnya sika a ɛbɛtɔ foforɔ ayɛ dɛ ama no. Akora yi sɛ me me mewɔ deɛ ɔhwɛ me wɔ hɔ yɛsɛ wo ba no na ɛhwɛ me anaa yɛsɛ wo ba no na ɛhwɛ me anaa na captain tumi kaa sika pranpranpranpran de ma me ɛnam sɛ neɛ na captain no na wo mpena no no mm. Me deɛ ɛne wɔfrɛ nsuo de bɔɔ me dua wɔ hɔ nom. Ɔbɔɔ dua no sɛ sɛ ɔbɔɔ dua sɛ sɛ me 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 se ne mpena no no deɛ a nsuo maame na ɛkaa so wɔmmɔ me dua no na wɔfa ha hia no na ɔno nso bɔɔyɛ. Maame yi na ɛka kyerɛɛ ne ba no sɛ wɔmmɔ dua. Mentwa nkontompo. Na wogyina hɔ. Na mewɔ hɔ bi. Nnipa wɔ hɔ. Ɛna wɔka kyerɛɛ no sɛ wɔmmɔ dua, wɔmmɔ me me dua, na wɔmfa kyerɛ wɔn nhyia no. Ɛna wei no frɛɛ um, Antoa. Rekɔɔden no wɔ hɔ no, mentwa nkontompo. Wɔbɔɔ me dua. Ɛna me nso meka kyerɛɛ no sɛ dua, ɔsɛ ɛnya me a, ɛmfa me kunu no ase. Ɛna me nso meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ um, akwadaa no a wɔse yɛnya Kwasi, me ba yi ba no, Enti sɛ wɔse nsuo no nya me deɛ a, ɛnneɛ ɛbɛnya wɔn a na deɛ akwadaa no wɔse ɛnyɛ wei ba no, na wɔde no ada ase. Me deɛ meka sɛ manka a, na ɛyɛ torɔ. Ɛna wo nso wode too so. Ɛna me nso mede too so. Ɛna me nso mede too so sɛ anibere ayi ani ayi Wo nana a wo nana a wo bɛgye no atena wo nan so. Wɔse nyɛ me ba no no, nyɛ me nana no no. Wɔse so ɔno nso sɛ ɔno nso sɛ me kunu ɔmfa me kunu n'ase. Ah, no sɛ nsuo no ku mi a na nfa mi kunu na. Eti wo kunu bɛwu deɛ ɛneɛ nka wo nana nso. Ah, so wɔ sɛ ɛyɛ me nana no no deɛ anka ɛneɛ me nka ɔno nso sɛ ɛnyɛ me nana no no. Akora no nyɛ wɔ papa no no, obi de captain ɛna abɔ ne ho ka. Eti ɔne me kasa ɔsɛ wei koraa mekɔ captain no hɔ nam sɛ nfa me ho. Ɛmfa me ho, wobɛkɔ o, wonkɔ o, me deɛ ɛmfa me ho. Ɛnneɛ wɔkaa deɛ wɔbɛka biara, ɛna wɔkɔɔeɛ. Asɛm a meka yi, Nyame ne me danseni. Mentwa ho ntorɔ da. Metwa ho ntorɔ baako koraa no a, Nyankopɔn ntia me. Mentwa ho ntorɔ da. Meka yɛn nyinaa nsɛm, nsuo a yɛn nyinaa nom. Akwadaa no, yɛrekɔda Nyame aseɛ no, ɛdeɛ ne deɛ na ano bɛn mo de kɔɔeɛ? Wɔrekɔda Nyame ase no, mhm. Akwadaa yi yɛɛ sɛ wɔ ayi wɔretɔ ata ayi ataadeɛ mm. na ataadeɛ no ɛna wɔse ɔmaame afrɛ wei no afrɛ no sɛ ɔmaame ayɛ dɛ atɔ bi ama no mm. nti wɔmfa sika mmra na wɔmfa nkɔpam. Enti akwadaa no nso yɛɛ sɛ wɔtɔ akwadaa no ataadeɛ. Ah, akwadaa a wɔkɔda nyame aseɛ no ataadeɛ a yɛapam no. Daabi o, wɔatɔ material no a wɔrekɔ pam lazy no. Akwadaa ataadeɛ a Aha, wei wei akwadaa Yoo, ah. Nyɛ akwadaa no. Mm. Meka akwadaa no akwadaa no nneɛma n'afadeɛ no. Ah, akwadaa no akwadaa no afadeɛ deɛ. Wɔn na meka sɛ wei no tɔe. Wɔse wɔtɔ ayi wɔtɔe oni bisa no. Ɛde ataade na ɔtɔe. Wo deɛ wɔn na te hɔ no madam bisa no. A mo de kɔ maa wɔn mo. Akwasi. Ɔkyɛ o deɛ teɛ ne sɛ. Mhm. Menya maa wo so na ataade na mpɛ sɛ ɔklɛ hɔ. Ɛteɛ ne sɛ ɛba bɛkɔ asɔre no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ akora no ataadeɛ ɛna me so o ataadeɛ no deɛ meba mɛyɛ dɛ Mɛtɔ bi wɔ ha sei deɛ ɛdɛ ɛde aba na ɛhɔ nom nneɛma deɛ ne boɔ yɛ dɛ. Wobɛtɔ bi wɔ he? Mɛtɔ bi wɔ mɛfa ka mɛfa keeti a mm. na mayɛ de matɔ bi de aba na ɛhɔ nom nneɛma deɛ ne boɔ yɛ dɛ ɛyɛ den yes ɛna aso okay ɛma me kora mekaa sɛ ka meduru keeti a mɛfrɛ wo na nka bi a wo anaasɛ wo maame akyerɛ ha wakora no si yɛ dɛ ɛsi teɛ mm. nti ne Sunday ɛna aka kyerɛ me sɛ wayɛ dɛ wakɔ bi ase na wakɔtɔ mpaboa Ɔma ɔmaame sɛnde no 200 cedis sɛ ɔde yɛ dɛ ɔde kɔ akɔtɔ mpaboa ɔde bɛkɔ asɔre mm. ɛna ɔyɛ dɛ ɔkɔtɔ yɛ nti ɔfrɛ mi so watɔ na mi so okay mate. Ɔso watɔ akora n'ataade. Aha watɔ ɔno ne mpaboa no yes. Akora n'ataade wotɔ yi. Mɛ na mɛ kaba besi so ɛna mi si yi o. Wanya ntɔ a o de ka ne nkɔ yɛ ne mi nya maa wo so. Ɛna mi si yi o maa yɛ dɛ mate nti ɛna ɔka kyerɛ mi sɛ maame ntɔ ataade ne mu na maame akɔtɔ ataade no 250. 250 cedis. Akwadaa no ataade no. Ah, ana me so okay mayɛ dɛ matena meka kyerɛ wo sɛ meba mɛyɛ dɛ mɛtɔ awale nti na ɔkɔtɔ 250 cedis na saa hɔ nom nneɛma deɛ dɛ ne boɔ yɛ dɛ ɛyɛ den mm. ɛna ɔso wɔ maame sɛ meba mɛfa no 250 cedis nyɛ dɛ mmerɛ no ɛna me sɛ ah wo ankasa waso ɔde meka kyerɛ sɛ meba mɛyɛ dɛ mɛtɔ aba so me maame ayɛ dɛ akɔ akɔtɔ nti ɔne me bu fuiɛ ɛna maame gyee fon ɔka kyerɛ me sɛ deɛ nka mɛtɔ hɔ anka bɛso memfa saa sika nyɛ dɛ mmerɛ no Na wayɛ dɛ wakɔ akɔtɔ ɛna mesi yoo mayɛ dɛ mate nti yɛkɔɔyɛ no ɔno kɔ bi. So ɛyɛ twɛn mɛba wo so mama toa so wosi wɔ baa yi ɛfra ntoa bɔ wo dua. Ae wɔfra ntoa no ɛna wɔde bom dua ɛna wɔde to so ɛna wɔnua no wɔnua no a meka no mm. ɛbaayɛ Ɛna ɔse sɛ dua no ɛda hɔ a ɛbɛyɛ adwuma na wo wankɔka sɛ boy no na ɛhwɛ wo anka maame no nso nkɔka sɛ ɛneɛ na wo mpena no no. Captain wɔyɛ hwan? Wɔ ɔso agya wɔn na ɛhwɛ no wɔtwa akuya kurom nsuo wɔtwa akuya kurom nsuo ayi ayi nsu no wɔn na etwa nti menim baabi a onyaa captain no. Mm. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, ɛneɛ na captain no, wɔn mpena no no, me deɛ meka sɛ manka a, ɛna ɔmaame yɛɛ sɛ wɔmmɔ me dua, ɛna ɔno nso bɔɔyɛ, ɛna ɔno nso mede taa akyire maa no. Enti ɔyɛɛ no ɔse me mabɔ no mewieɛ koraa mekɔ, ɛna mese memfa ho wabɔ akɔ. Ɛna onua no ɛbaeɛ na ɔbɛpaa me kyɛw sɛ ɔsrɛ me a akwadaa no anyɛ ade Ɔne wɔn maame nyinaa anyɛ ade nti ɔsrɛ me a ɔsɔ me kotodwe mu yɛmmra na yɛmmɛdane dua no. Mpakyɛ wotie. Mm, metie o. Ɛna ɔbɛ ɔbaayɛ ɛna. So ɔbɔ dua mu na ɛhwɛ ntoma a mode kɔɔ yɛ ni. Mepaakyɛw ayi. Ntoma na ɛda soɔ no. Mepaakyɛw ayi. Ntoma mmienu. Ah. Ntoma no de sɛn? Wei nka wɔn mɛnsi na ebehu ne din. Menim ne din deɛ wei no ba wei no deɛ asa asɔba yerɛ de tɔ. Deɛ ɛwɔ hene. Deɛ ɛwɔ soro no. Yellow no. Ɛna deɛ ɛwɔ fam no yɛ ntoma bɛya. Deɛ ɛwɔ fam no na menhyɛ menim ne din. Maame wobɛtumi akɔrɛte yɛ kakra ntoma no mmienu no edi deɛ ɛwɔ fam no de sɛn? Wonim ntoma no din? Yo. Na ntoma wei mmienu na yɛde baeɛ. Na meka sɛ maame wo se ntoma no ɛyɛ mmiɛnsa. Me me deɛ no na ɛka ho. Me me deɛ no ɛno nso twa to so bi. Wɔbɛto bɔɔ me. Akwadaa yi bɛto bɔɔ me me deɛ no. Eti deɛ wo ba no tɔɔ yɛ ni. Ɛni. Ɛna wo nso wotɔɔ baako kaa ho. Wo deɛ no yɛ ntoma bɛya. Me me deɛ no deɛ bae ɛyɛ yi nketewa. Um, metɔɔ no ayi um, ayi maame bi yɛfrɛ no awo mm. wɔn na yɛ anam tɔ no hɔ ntoma mm. ntoma mm. aha ɛyɛ wax ne nketewa nketewa wotɔ ne sɛ wɔde maame 1.2 ɛna sɛ yɛ ntoma papa ah 1.2 papa wo ntoma no wotɔ baako sɛ akwasi metɔ no sɛ 80 cedis ɛwɔ kumase anaasɛ no metɔ ne ha yɛ kumase kumase yɛ anatɔ 80 cedis Ɛna maame wo deɛ no baako yɛ sɛn 120. Mm. Mm. Yɛnhwɛ boɔ no ɛ. Mo a mo nsese boɔ no o. Ɛnɛ obi tɔ ntoma ete Ghana baako. Ntoma pofa 6 yards. Ɛyɛ ntoma pa anaasɛ ɛnyɛ ntoma pa? 120 no deɛ ɛyɛ nketewa deɛ ɛyɛ ntoma pa. Bɛyɛ 80 cedis no na menim. 80 cedis no ɛna mentumi nkyerɛ sɛ ɛyɛ ntoma pa anaasɛ ɛnyɛ ntoma pa. Maame, nti wo nso wode dua no too so, dua no moadane? Mepaakyɛw na meka sɛ onua no ne ba no bae ɛbɛpaa me kyɛw sɛ ɔmma dua no na hɔ ne maame bi yɛfrɛ no Praman ɛna wɔn wɔn koko sɛ nsuo bae nti ɔdanee ne deɛ wieɛ no ɛna me so me danee me deɛ ɛna obiara kɔɔ ne adanaa mm. na obiara kɔɔ ne fie ɔkɔɔ ne fie ɛna me so me tena me fie na ɔbɛbɔɔ no mm. ɛna me so me tena me de ma awerɛhoɔ ɛtena me fie na ɔno nso kɔɔ ne die mu. Ti berɛ bɛn na abaayewa yi wobaeɛ wo se wɔse akwadaa no ɛnyɛ mo dea nyɛ wo ba no dea. Wɔbaa ɛ ntɔkwa no. Ɛberɛ bɛn na ɔkaa saa asɛm no? Ntɔkwa no gyina dua no. Mpɔkwa ntɔkwa no gyina mu no, mhm. ɔbɔɔ ne dua no wie yɛ a wɔrekɔ no, ɛna ɔde taa akyiri. Mm. Sɛ ɔba no ne so baa ne me. Saa tam deɛ na ɔmaame kaa so ɔmmɔ dua na ɔmaame no deɛ wɔfa kyerɛ ɔkɔ. Ɔso wɔn wei no mmɔ dua nhyia me hɔ nhyia no. Nti ɔbɔɔ dua no wie no ɔse ɔba no ne so baa ne me. Abaayewa yi na ɛkaa saa. Ah, nipa wɔ hɔ. Ntwa ho nkontompo. Oh. Bɛyɛ ne bi na no kaa saa kyerɛ bɛ wo bɛ yi. Hmm. Ɛsɛ mo kan maame wo pa bi recording ne adeɛ. Recording no wa mo mientie bi na menyi ni. Sɛ abaa bɛtumi aka saa. Ɛfɛ sɛ yɛafom wa. Wodin no no. Wo ne yɛafom wa no ɔno de sɛn. Ɔba no de sɛn. Ɛgye gifti. Ɛgye gifti. Gifti. Hmm. Wɔse nyɛ ɔba no so baa no no. Asɛm na emu odu. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ne ho ɔtae a me deɛ mafa m'adeɛ. Nti sɛ ɔne ɔmaame anya nante a so yɛfrɛ nante. Nti me nso mafa nante. Saa na ɔmaame yɛfrɛ no ante. Kuyɛ kurom ante na ɔte hɔ no. Mm. Wo deɛ frɛ sɛ? Kuyɛ kurom ante. Ara deɛ frɛ no saa. Deɛ nti na yɛfrɛ no saa? Ɛnna egye sɛ obi so wɔ maame madam. Akua kurom ante. Ei. Maame, ɔso wo na wato din no oni ɔne saa. Nanso ɔde ante na mesom de akua kurom no atoa so. Ah, akua kurom ante. Ah, wɔn nyɛ yi anka wɔse mebɛyɛ ɛso baa no no. Oh. Asɛm ne awerɛhosɛm o. Ah, ɛwɔ mese mesui. Oh. Nti maame no nso ah maame no nso de bɛkae maame no nso bɛkae na papa yi wɔ fie hɔ bi sɛ wɔnhia wei hwee wɔ fie hɔ. Sɛ wɔn sɛ wo ba no wayɛ dɛn? Ah sɛ ne ho ɔta yie o so wayɛ dɛn yie o menim. Wɔne abaayewa no woyɛ no na mo tene mo ho hwɛ abaayewa yi ne akwadaa. Yɛhwɛ no mese me ne me kunu me me kunu ne me danseni akwadaa no koraa yɛda hɔ nom a wɔtumi ba bɛgye sika. So wɔbɛka nokorɛ a? Mentwa ho nkontompo da. Maame, dan w'ani, dan w'ani bra ne sei. Wada w'ani akɔ ɔba no hɔ dodo. Ae. Asɛm no yɛ me yɛ ntira. Asɛm no yɛ wo ya. Ɛyɛ me yɛ ntira. Ɛyɛ me yɛ, de me kum me ho ma akwadaa yi. Mm. Me kum me ho ma akwadaa bi. Bia yɛ sɛ na me di doctor akɔneaba. 3 days biara na mekɔ. Mekɔ afigya ase. 3 days biara na mekɔ afigya ase kɔ si eyi wɔ. Wogyina hɔ na woka kyerɛ no sɛ, Ɛnyɛ bosea na akɔbɔ bɛyi me na awɔ kaprɛ. Bosea koraa sɛ makɔpɛ de abɛyi wo. Makɔpɛ bosea no de abɛyi wo. Nti deɛ paa na wo ne wo bɛ yɛ yi abaayewa yi bɛtumi agya wo ne wo bɛ yi. Maame, wonyɛ sure sɛ wode nsɛm no bi atetɛ baabi. Memfa bi, mese me Bue nsɛm no so o. Na madam, Na yɛse sɛ woma me kosua a, me mɛtumi de ayɛ deɛ me me. Da adansefoɔ wɔ ho. Sɛ meboa a, Nyankopɔn ne me danseni. Bi da. Papa yi wɔnim asɛm yi ho kakra, wɔbaa fie bɛkaa sɛ wɔnhia akwadaa yi hwee no, papa yi wɔni. Wɔrebɔ dawuro a wɔyii akwadaa yi to kone, papa yi wɔni. Ɛyɛ dawubɔni no. Ah, wɔni. Wɔso wɔmfa me ba yi nka ho. Aw. Ampa ara wɔamfa no anka ho. Akwasi, w'ani atete. Kɔsɛ ɛmɛ nsu, wate? Bɛrima nsu, emu ɔya. Me akora me werɛ aho. Yɛafo mu a, maame, wo din ɛdɛ. Wo din ɛdɛ, mɛmoto. Na nsɛm no, sɛnea ɛteɛ no, ɛyɛ awerɛhosɛm. Menyi ni sɛ wo ne wo bɛn bɛtumi ayɛ saa. Nea maame ka yi, ɛyɛ nokorɛ saa? Ɛbɛatwerɛ nyɛ nokorɛ. Di kan wɔ kɔɔto nso na ɛnde bi mu. Nti wakyerɛ ne di mu a, me nso mɛkyerɛ me di. Wo na woka kyerɛ wo ba yi sɛ wɔmmɔ ne dua. Baatan bɛtumi ayɛ saa? Deɛ nti, mepakyɛ me a. Woa na akae? Ae. Oh saa? Saa. Oh. Wona aka kyerɛ ɔba no sɛ ɔmmɔ maame dua? Sɛdeɛ ntia? Deɛ nti maa mekaa saa ne sɛ, saa captain no a wɔka no, me nua bɛrima ɛna kɔfaa no baeɛ sɛ ɔmbɛtwa kue kuro mu nsuo no, deɛ ɛyi, pure water. Nti ɔde no baeɛ, me sɛ me papa ɛba ne saa bra no, nti me nua bɛrima, nti tɛm biara no, mema me bra no aduane a ɔno nso mema no aduane bi. Sɛdeɛ yɛn nyinaa n'ani bɛka koraa ma ɔyɛ. Nti meba yi, yɛn nyinaa, mekura mehia biribi na mema no ni hɔ a, mekɔ hɔ ɔde ma me. Kyerɛ sɛ ɔde ma ayɛ maa me prɛko pɛ. So eti wɔn na kɔfa captain ne baeɛ. Me bra. Wo bra. So ɔbɛtwa nsuo. Ayi. Kwe kurom nsuo. Ɔnyɛ mo busuani. Dabi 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 ɔnyɛ ebusuani. Eti bra wɔkaa sɛ deɛ ma aduabɔ no baeɛ na mekyerɛ wo yi o. Wɔkaa sɛ wei no ɛ akwasi no nye wɔne wei no ɛna nyinsɛn yɛ. Wɔne captain ɛna nyinsɛn ɛnam sɛ wɔboa. Fa adeɛ no ɛkuta no to table. Enti wei no ɛka bɔɔ no bɔɔ dua no san ne ho sɛ sɛ ɔne Kwasi na nyinsɛn deɛ a dua no ɛna hɔ na sɛ nye ɔne captain no na nyinsɛn na ɔmaame ka sɛ ɔne captain na nyinsɛn na ɔde ɛbɛhyɛ kwadu ayi kwa ayi yim ayi Kwasi deɛ a ɛne nsuo no san ne ho. Nti wei no wammɔ dua sɛ nkum maame no o. Mm. Ɔde saa ne ho. Ɔde saa ne ho. Saa. Mm. Ɛna nso so me me ba ne baeɛ no maame nso so bɔ dua dua maame yi bɔ deɛ ewiase me nti ne kasa ne e me ntumi nka. Maame nsɛm no mɛmo afiri aseɛ. Mate. Na wabrɛ ni ara me ate aseɛ na baatan ti bi ka kyerɛ wo ba sɛ wɔmmɔ dua no. Ti dua no yɛ anane a nka enya no. Enya no. Mimi si nka enya no. Nka enya no bɛte nka ebenya maame ama no. Ɛhɔ deɛ nka fa me ho. Oh saa. Ae sɛ ɔno anwene papa ama me. Nti ɛsɛ sɛ me nso mede mfa mmara kwan so na mmara yɛ adwuma. Na nka dua no nya ne ma ne wuo. Na ne hɔ deɛ mekyerɛ sɛ nka ɔpɛ ne yie ankasa no nyɛ nsɛ duru ha yi. Yɛ sɔfoɔ. Aha aduru deɛ nyɛ baabi bɔne. Ah, oh, sɛndeɛ. Dabi aha deɛ. Saa. Aha deɛ. Yie nti na aduru. Aduru baabi papa. Saa. Yɛ sɔfoɔ tee. Okay, sɛ ɔso bɛma ha aseɛ nti nyɛ no. Hyɛ aseɛ, hyɛ aseɛ, maame. Mama ɔkwan, wodɛ hyɛ aseɛ. Wo bɛ yi, bere bɛn na ahunu so wɔ ne ababɛɛ wɔ mo hyɛ hɔ? Aberanteɛ hyɛ hɔ. Manhu. Manhu da. Maame yi nso so na ɛgyegyee me ba yi kɔɔ fie hɔ maa ne ba yi ne ne nyinsɛneeɛ. Ah. Sakwasi no meboa a ɔnka, abaayewa nso ɔnka. Wɔno na ɛgyegyee no maa wɔne ne ba nyinsɛneeɛ. Deɛ nti ma meka saa ne sɛ. Ama bɔ nsu. Wopepɛ mmaayɛ ama wo ma mmarimaa no wɔho. Mekura menim ho hwee. Ee ama. Me ba yi ni. Sɛ na menim ho bi a, Nyankopɔn ɔmpa yɛ agradaa nsi me tiri mu. Dabi. Sɛ menim, Dabi, menim, maame. menim sɛ. Maame. Na me ne wo kɔ afuom kɔtwe wo kookoo. Ɛyɛ biribi a bɛyɛ na na ɛfam nti owura fie a mekae wo. Hwɛ. Owura fie a mekae wo. Why? Hwɛ. Owura fie a mekae. Ɛdeɛ ɔwɔ. Busa wo ba nɛ. Wokura woka kyerɛɛ me sɛ. Na ɔde wo kɔ afuom kɔbɔ kooko a, wasrɛ wo sɛ ɔne ne ba nkɔda. Me me kura me mɛkɔ no me mɛduru afuom hɔ no ada no mɛduru afuom hɔ no na ɔwɔ hɔ nyɛ me ne wo nyinaa na ɛsan kɔɔeɛ na ɔwɔ hɔ wɔne akwasi na ɛbaeɛ wɔne me ba yi na ɛbaeɛ na ɔne na ɛbaeɛ no me na maka kyerɛ sɛ ɔfa no kɔte hɔ wura ne kyɛm. Ei, maame. Adɛn nti na woammisa no sɛ. Ah, ama bo ama bo nsu mɛnyɛ saa wɔ ha. Woammisa no sɛ akwadaa yi a ɔdi w'akyi yi, wode no bɛyɛɛ dɛn? Mewɔ fie koraa a otumi bɛfrɛ me, otumi ma ɛde na bɛfrɛ me sɛ mmɛsen me nkɔ afuom. Mewɔ fie a otumi bɛfrɛ me. Ɛyɛ maame yi. Ae. Ɔse no wɔpɛ w'asɛm paa. Woka ne nkookoo nyinaa ma Auntie, sika mɛba so wae. 300 ne ade nyinaa woka Akua kyerɛ kurom no. ante. Adɛn? Wode Akua wɔn kurom nsa ante. aseɛ. Mafrɛ wo ama w'ase. Ɔno sɛ neɛ wakɔgya me na meyi tata series ma no a menyɛ bɔne so. Ɛnyɛ bɔne so. Wo hɔ a ɛteɛ no. Ɛnyɛ bɔne so. Wo ne no yɛ free ɛnam wo wotwee ne maa wo ba. Eti bere a me m'ani baa me ho so a mehu yɛ no na wanyem. Na wanyem. Ne maa ne ba. Manhu da mese me yare koraa kyerɛ sɛ nya asɛm no haa me papa. Saa bere na wo ba no ɔkɔ sukuu anaa na ɔnkɔ sukuu? Ɔkɔ sukuu na Na ɔgyina ɔgyina kyɛ two. sɛn? Ah. Ah tɛɛtɛɛ ma wɔbɛyɛ nsɔhwɛ akɔ JHS 3. Wɔne wadi mfie bɛyɛ sɛn? 15. Ah. Ɔwo yɛ no wanya 60 years. Osua. Wɔn di ma aburo ate sɛ wobɛgyina hɔ bɛkeka bɛdwa no akyerɛ me. 15 years. Meka kyerɛ wɔn a medɔ nyame. Ama nsu. Ama. Madam. Na 15 years abaayaa na wotumi kye no ma wo ba abɛɛma asa. Mese wɔn na gyina hɔ no akwadaa yi ni sɛ me me na mekɔtwe akwadaa no ɛde ne brɛ no a Ayi wɔ hɔ o, ɛyɛ ayi nsɛm wɔ hɔ o. Madam sɛ me metumi atwe me ba no de no ama no a, wɔn no a ɔte hɔ no a, magyaa me nyame. Sɛ me me na me ba ni, wɔni, sɛ me me na mekɔ kaa no maa no a. Ah, me misa na sɛm to ntumi nkasa. Ɛno deɛ maame ante, ɛkɔ yɛ kurom ante. Nya aboterɛ wate. Ah, Akua kurom ante. Ɛno no. Maame, waka asɛm ama me werɛ ho. Wɔn adi waborɔ. Na wo ba no kɔ sukuu. Ɔkɔ sukuu na ɔgya HS 2. Nti ɛdii sɛn na wohunu sɛ wɔne abɛɛma ɛhyehyɛ wo? Ɛdii sɛn? Wohunu yɛ no deɛ na aka kyerɛ wo ba yi? Mehuu yɛ no mhm. sɛ wɔnyem no. Ah, ɛno ara sɛ ohuu so wɔnyem. Sɛ na menim nyinsɛn kɔkɔ na menim o. Hmm. Na menim fie hɔ nyinaa na wonim. Na menim sɛ wɔkɔ sɛ yɛn fie ne ne hɔ no bɛn kakra. Akora wɔ firi dɛ nkunkyerɛ wɔ wokaa ne maa bɛrima wɔ sɛnkyi ne sani agya ɛnɛ akora wɔ akwasi nkoa akwasi nkoa na sɛ wafiri ne akwasi nkoa na ɛne wada pɛn a ɔna te hɔ no mo moto bɛsi wo purupuru moto moto bɛsi 15 years why 15 years ɔmaame de ne gye sika ɔmaame de ne gye sika nnipa wɔ hɔ Wokasa mu ano. Ɛnam akumaa so na mehu Mu ano, wode mu ano. Ɛna m'adamfo ne blaa no. Nti ɔba fie hɔ a, metena ne moto so ne yɛkɔ ne yɛba. Deɛ Saa na bɛsi woɔ no. ɛno ɔnyɛ me hwee o, yɛfrɛ no Paayaw, ɔwɔ Senkyi. Ɔno koraa wawo, wawo nti me biribi ne no anka me ne Senkyi no anaa anwo. Sani agya? Senkyi, Senkyi, Senkyi na ɔfiri, ɛyɛ m'akumaa. Ɛnam m'akumaa so na mehuu Paayaw no. Ɛnam m'akumaa so na mehuu no. Adɛn nti na ne ba no ɔnkasa? Kasa. Enu hɔ maame. Kasa. Maame. Sɛ me na mekaa no maa no a, ɔno ɔbɛkasa. Na adɛn nti na Wɔbɛkasa. ɛnyɛ wo na ɛkaa me maa no? Ɛnyɛ wo na Ɛduru aka me hɔnom maa a, no. wɔbɛkasa. Wɔ fie a, Maame, ɔbɛfrɛ. ama bɔ nsu. Wo ma ɛde na Ama bɛfrɛ. bɔ nsu. Mimisa Me me na ɛde na bɛfrɛ wo. Ama bɔ nsu. Mimisa wɔ sɛ maame nkasa. Mese yɛ afum waa. Ah, ɛkua kurom ante wɔ maame nkasa. Nti mama no kwan na da a w'ani hwɛ me, baabi a wode w'ani hwɛ no, ɛnyɛ hɔ na ne ne kasa, wo ne me na ɛkasa. Maame, toa so. Deɛ ɛyɛeɛ a yɛn nyinaa me me nua ba ha a yɛn nyinaa bɛhyia ha ne sɛ deɛ ɛha me ankasa ɛna mebɛka yi akwadaa yi ɔkɔ sukuu mm. JHS two. Maame so so bodua mu ɛma me. Ebi a na afei na wa wa join ne yɛn yɛ a wohwɛ yɛ ɔbrɛ dwumadie. Ɛnɛ yɛ dwoada mo nim sɛ duru dwoada sɛ yɛ a na nsɛm no abuburaa furuburu pata. Na ɛyɛ ama bonsu ne ba abɛɛma a ɛne yɛ afumua ne ba abaayɛ akɔnyem. Wɔn anyem akyɛ sɛ nyinsɛn no ho nsɛm ɛnɛ yɛ bebree ɛnɛ nyame ayɛ adom wasoɛ akwadaa yi ɔsoɛ akwadaa yi afɛ de akwadaa yi sɛ akwadaa no ɛnyɛ bɛrima yi dea anam so ama ɛnnɛ asɛm no abɛpue mu ha. Na yɛhwɛ nea ɛyɛeɛ ɛma asɛm no, ɔbaa yi tumi kaa saa, akwadaa yi tumi kaa saa kyerɛ barima yi, ɛkaa sɛ ɛnyɛ ne kyɛnso nso mmuasoɔ ne barima yi nsɛm no ani anyan ɛne sɛ yɛsi nkonnwa a yɛredie no. Nti yɛhwɛ ne nsɛm a ɛwɔ mu no soso, ɛti tam kotwuu na dwumadie no yɛni ntoa so na yɛhunu sɛnea asɛm no bɛkɔ. Yɛafom a. Wo ba ne abaayaa no, toa so. Enti sukuu no mu no, barima yi amma akwadaa yi anwie. Onyinsɛneeɛ no, na ɔwɔ 15 years. Wɔwoeɛ no ma nyaa 16 years. Asɛm no haa me. Enti berɛ a onyinsɛneeɛ no, ɛna mede no kɔ hospital na wɔn sɛ wanya 3 months. Ɛna mede no baeɛ. Nti mebaeɛ no na meka kyerɛ sɛ wɔnkɔ fie. Na mebaa maame wɔ maame hɔ na wɔn nni hɔ. Bɛyɛ no ti hɔ na mebɛbɔ no amanneɛ sɛ asɛm sei ne sei na asie. Nti ama ne okunu ba a wɔn amanneɛ na ɔsɛ mate. Nti bere a maame no bɔɔ no amanneɛ no, maame na wɔtwe mmienu koraa na mente ho mmuaeɛ. Ɛna mehuu maame nam sɛ eno, mede asɛm abɛdan o, wɔn nso so mente ho mmuaeɛ. Adɛn? Na wɔsɛ maka kyerɛ wɔn ma wɔn bɛba. Na sɛ hmm. Ɛna akwadaa mfiti aseɛ mia kakra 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 mehwɛ akwadaa yi. Nti eduu mpɛmpɛnsoɔ bi a papa no bɛɛ fie hɔ no, sika odii kan de brɛɛ no nyamea no 1 million. Ɔka sɛ ne wɔmfa nkɔ hospital. Ata no mahwɛ no amana kɔ anim kakra. Akyire yi ɔkɔba a, sɛ yɛtwerɛ kra ayi aduro koraa sɛ wɔmmra wɔmmɛtɔ a, anaasɛ wɔma no krataa bi sɛ wɔmfa mmra eh, hospital a wɔtwerɛtwerɛ a, wɔde ba a ebi koraa a wɔtua sɛ 500 a wɔbɛtua 250 ɛna sɛ wɔtua 50 250 papa yi wɔnim ebi sii n'anim ɛma ɔdi ho yɛ akwasi no. Me bɛɛ de kɔkyerɛɛ no. Wo so deɛ na yɛka sɛ montua o. Mese wɔkɔ hospital ne yɛtwerɛ aduro ma no sɛ ɔnkɔtɔ a. Ada nyinsɛn no deɛ aduro nko ara na wɔnom. Maame. Ada ɔnye mo yɛ. Onyinsɛn no ɔni ahoɔden. Ne bɛyɛ mu wanya ayi papa biara wɔwo no nyina sɛ na no wɔte. Nti kar deɛ bi bae paa. Ɔwɔ bosome sɛn? Ɔwɔ bosome 8. Bosome 2 ne 4 days. Bosome 8. Ɛne sɛn? Naawɔtwe 2 anaa? Naawɔtwe 2. Aha na 4 days. Nyɛ wonya 9 months ne wie a ne sa. Ɛna akwadaa no ɛni sɛ na no wɔte na dɔkta no ka kyerɛ ne sɛ haa. Afei koraa na ne hormones ne ne nneɛma bi ahyɛ ase a. Enti yɛn kakra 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 na Nyame abɔ akwadaa yi awo afa ne ho afa ne ba. Yɛn nyinaa di Nyame ase. Na nka mehu yɛ yi akwadaa deɛ sɛ ɔkɔ awoɔ so no wɔwo a na maame ne papa no ɔba kɔfo ɔbaa no a ɔnni sika no ɛdeɛn na ɛsɛ maame ne papa moyɔ mo na ɛsɛ ka mohwɛ akwadaa no kakra kakra kakra. Ebi antumi amma. Mobɛba a, ɛwɔ mu a na mode ebi aba, ɛwɔ mu a na mode bi aba. Tɔ bi koraa tumi ka sɛ, wei deɛ ɛni m'ani m'ani awu o. Metumi anam so, yɛmfa sika na ɛkɔhwɛ, fa w'akoma na fa bɛto akwadaa no so, ɛyɛ. Wɔ papa koraa, wei mefrɛ no ka kyerɛ no sɛ, wo papa koraa gya fie hɔ ba. Ɔsɛ ɔnni sika. Nti ka kyerɛ wo papa na ɔmmrɛ fie hɔ mmɛhwɛ akwadaa no. Na ɔka kyerɛ ne papa. Ɔka kyerɛ me sɛ da no adeɛ kyee na papa no baa hɔ. Wiɛ, Ghana adehyema mma yɛ ma mo nyinaa mo aha, yɛ san nso ma mo ahyia bio mu ɛba Nhyira FM so na yɛ ma mo akwaaba ɛba the beautiful month of Ghana sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛ nim no ɛnnɛ ɛyɛ first March Ghana bosome a Ghana nyinaa ɛduru March a na yɛn ho akeka yɛn ho ɛsiane sɛ ɛyɛ yɛn faahodie bosome Yɛn nyinaa nim sɛ on the sixth of March yɛ da a yɛ founder a ɛyɛ Doctor Kwame Nkrumah wɔgyee Ghana sii hɔ. Ne sɛ nti ɛduru ma ɛduru March a ne yɛn nyinaa yɛakeka yɛn ho sane sɛ yɛfa ahodie bosome na yɛwura mu no. Na ɛnɛ da yi Ɔbra Edition ɛyɛ Nhyira FM Ɔbra dwumadie yɛse yɛn nso Ghana month no yɛ celebrate kyerɛ sɛ yɛredi da no ankasa bosome yi nyinaa yɛde si hɔ Na yɛdi da no fɛfɛɛfɛ, na wohwɛ m'afadeɛ yi, sɛdeɛ nnɛ mafa me ho yi, na matutu ntoma, ɔhemaa fɛɛfɛ yi a megyina ha yi, ɔhemaa adwoa papa bi, ɛnyɛ asɛm ketewa. Na kyerɛ sɛ Ghana month no ara ɛna yɛasi mu no. Na afei na wode w'afidie ato ɛyɛ Nhyira FM a, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Paani na bra Facebook 104.5 Nhyira FM. Woba Facebook a, ɛnna wobɛhu sɛ sɛdeɛ yɛafadeɛ yɛafa yɛn ho Na yɛ ɛnɛ koraa deɛ megyina hɔ o ɛnɛ megyina hɔ mese mentena ase sane sɛ wɔhemaa deɛ wofa wo ho a na kyerɛ sɛ wosɛ wogyina hɔ na wodaadaa wo ho na yɛhu w'afadeɛ ɛne wo hemaa yɛ fa a ne fɛ a ɛyɛ na kyerɛ sɛ no no eti sɛ wo nso wotie yɛ firi fie a bosome yi mu bɔ mmɔden sɛ wobɛhyɛ adeɛ a Ghana ha yɛayɛ sɛ Ghana ntoma Anaasɛ Ghana mpaboa kyaw kyaw na wobɛhyɛ? Ghana duku, dɛ bɔ yi ara na yɛyɛ o, ɔbaa ɛno nso wobɛbɔ anaa? Ɛna afei nso bɛɛma nso so no, na wo nso woanya wo kyaw kyaw bi a yɛayɛ no kama, woatutu wo ntoma na ade agu so wokɔ ayi a, shirt no ɛyɛ, yɛ a montutu ntoma nkɔ ayi ase na yɛn nyinaa yɛmfa nhyɛ bosome yi mu kɛna na yɛhunu sɛ ampa Ghana yɛwɔ adze oye. Me din de ɔbaa Adwoa na mebɛtena ase na ɔbrɛ dwumadie na mewɔ nkɔmmɔ bɛyɛ du yɛ a ɛnɛ me ne mo ba abɛdie ɛno nti no ɛnkyɛ koraa join yɛn ɛwɔ Pemsan TV a wobɛtumi ahwɛ dwumadie no live na ayɛ kama na afei nso so no ɛyɛ Adom TV nso nnɔnmienu pɛpɛɛpɛ na kyerɛ sɛ Adom nso asom na wato dwumadie no na ɔde ahyeta Nti saa na ɛbɛyɛ no. Nanso ɔhemmaa yɛde me tena ase yi deɛ, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ. Mama Esther nka adwobrɛ o. Abusuafoɔ mo meda ase meda ase na ahema papa bi na kyerɛ sɛ amammerɛ yɛnto ntwene saa na yɛyɛ no o. Na ahema awura fie a efie hɔ mmaa mpanyinfoɔ gye no na yɛde no atena ase yɛde no si akonnwa so. Te sɛ nea yɛreyɛ no no, ɛyɛ amammerɛ kwan so na yɛyɛ no fɛfɛɛfɛ. Na mo a motie radio no deɛ, monhunu nea ɛfɛ yi a yɛreka yi o, gye sɛ woba Nhyira 104.5 na Facebook page no, woabɛhunu ne fɛ a ɛyɛ. Na woba Adom TV nso so a, nnɔnmienu na Adom de bɛto mu. Pemsan deɛ, da mu dada. Yɛ a kyerɛ sɛ dwumadie no retwa gu wɔ so faa. Ɛne me ntena. Na ɛnnɛ yɛwɔ nkɔmmɔ a bɛyɛ mmienu yɛ a ɛnnɛ yɛbɛba yɛba abɛdie. Na nkɔmmɔ a yɛba abɛdie no, nea ɛdi kan yɛ nkɔmmɔ a monim dada. Ae, nkɔmmɔ a monim dada. Ɛyɛ Vida Sɛɛwaa. Mokae Vida? Mo, monkae Vida? 8 million, monkae no? 8 million monkae Vida ɔso ɔso mama ɔse 4 billion na me so wose sɛe wɔse 4 billion Vida sɛ waa yɛ a ne kunu ne kunu ɔbaa ha sɛ ne kunu ɛyɛ ne yɛ bi wɔn te ase ne kunu na di kan baayɛ anaa papa meboa ɔbaa na di kan baayɛ mo afei wie kyerɛ na asɛm no abu akɔbɔ. ɔbaa nan mu a ɔde asɛm no baeɛ. Ne nyinaa ne sɛ Vida mma a wawo wɔn yɛ nnan. Na na ɛtwetwe n'aso, ɔse bɛɛma no ntene ne ho nhwɛ nkwadaa ne adeade. Bɛɛma no, yɛfrɛɛ bɛɛma no ma no baeɛ, Yɛwura Kojo Dwuma, sɛ mo kae no? Ɔbaeɛ ara na ɔse nkwadaa no, nea nti a ma meyɛ saa no, mmienu bi wom, m'adwene mu ntene me, asɛ nkwadaa no nyɛ me mma. Ne yɛse ah Kojo Dwuma, ɛne sɛ ɔbaa a wo ne no teɛ deɛ? Na ɔse daabi, gye sɛ moyɛ DNA. Ampa ara yɛyɛɛ DNA no, nkwadaa mmienu no a Kojo Dwuma de wɔn baeɛ no, yɛyɛɛ DNA no, yɛyɛɛ DNA no, na ampa Baako a ɔwɔ mu yɛ ɔne Kojo Dwuma ba, baako a ɔwɔ mu deɛ ɛnyɛ barima no ba. Mmienu no a aka no deɛ wɔgyina hɔ koraa no a wɔn ne papa yi photocopy nti ɛho nhia. Na nketewa mmienu no a aka no, kyerɛ sɛ baako yɛ papa yi deɛ, baako nyɛ papa yi dea. Sɛ mokae saa story no a, yɛatena so bɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Ɛne ɛwɔ ha ara na agya, Kojo Dwuma, wabɔ apini yɛn. Asɛm nka yɛka awie. Kojo. Paapa, asɛm nka ɛka awie ne sɛ na woasan de mmirika atoa yɛ ha yi. Ɛdeɛn na ade nam Paapa? Mma m'asɛm a mede nam nyinaa ne sɛ, menim sɛ wiase deɛ, sɛ wo ne wo ba tena na ne wo mma, na sɛ wohunu sɛ nkwadaa no bi nyɛ wo dea, na wobisa ɔbaa no na ɔbaa no nso anka nokorɛ ankyerɛ no, ɔse owura, sɛ wonnye mu sɛ akwadaa no nyɛ me ba a kɔyɛ DNA mm. na mede DNA nso bɛbɔ no na ɔtua ka mm. ɛno korɛ ɔbaa no ade me ba ha sɛ mɛyɛ DNA ɔno ɔgye tom sɛ akwadaa no yɛ me ba mebɛyɛ DNA no wie so akwadaa no ɛnyɛ me ba ɛso akɔdi abɛhɛ ɛna mema hwɛ akwadaa no mm. nti mmara mu no meka mebɔɛ no DNA sika no sɛ ɔtua na akwadaa no sɛ mahwɛ no no akwadaa no papa sɛ mehu no na megye me sika Gye sɛ ɔbaa no ne n'abusuafoɔ no kyerɛ sɛ wɔn ma me mate aseɛ sɛ menyɛ akwadaa no ho adeɛ nti, wɔn gyina wɔn tumi so sɛ me kaprɛ de kaprɛ koraa menya bi mfiri wɔn nsa. Nti medi ɛne sika a menya. Akwadaa no nso no a yɛ papa nso so a menni kaprɛ bi a ɛbɛgye afiri hɔ. Me nso megye mu sɛ mo na mo nso meyɛ de asɛm no kuta mo a ɛyɛ mmara sɛ medi ɛne sika deɛ ɔyɛ awɔ sɛ abɔ no sɛ ɔtua me 30 million yɛ dɛ ɛhyɛ me nsam. Na akwadaa no nso papa no sɛ ɔso ɔnkyerɛ a mede no bɛkɔ kɔɔto. Na kɔɔto agye me sika no. Ansa na mɛhwɛ obi ba ama no. Nti maa mebaeɛ a m'asɛm nyinaa ne sɛ mesrɛ mo. Ne nua bɛrima no ada ɔbɛgyina ɔbɛyɛ paapaa no ɔtoto paapaa so ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ bɛrima ɔno me ɔnyɛ bɛrima ma me. Menyɛ ɔno ɔde mbaa ha. Ɛna me ne no ni ba. Sɛ me me ne no wɔ ba deɛ a nka da mmarima asɛm ɔyɛ nka mɛkyerɛ no meyɛ bɛrima sene no. Ɛnti ɔno mede m'asɛm kɔ no so nti bae da no mmom. Ɛna mehwɛ sɛ mɔfrɛ bae da no amene ba no ɔbɛtua me sika. 30 million ama me. Na afei akwadaa no papa no deɛ, ɔse ɔnkyerɛ a, me, mede no bɛkɔ kɔɔto no agye me sika. Na Vida ne deɛ ɔkɔfa saa sika no wɔ he na ɔde ma? Ah, sɛ me, me deɛ megye afiri papa no, nti sɛ ɔno ɔsɛ ɔnkyerɛ papa no a, ɔne ɔbɛtua ma no. Sɛ akwadaa no kyerɛ ne papa a, papa no na ɛtua sika no. Wo Vida no deɛ ɔtoo baabi. Wo nso so wonkyerɛ, na wonkyerɛ no sɛ sɛ sika no mekɔgye mfiri hɔ hɔ. Agya kɔ wofrɛ no ɔba ha, ɔsɛ akwadaa no nyɛ ne ba. Wo ba da fa akwadaa no bra na yɛnyɛ DNA na mmɔ agya koo sɛ wɔbɔ no sɛ mmɔ no wo se da wo nua bɛrima so ɔmpene na me deɛ menim tumi a ne nua bɛrima no nya a sɛ hwan so na ɔnya saa tumi no ɔno ɔgyina ne mmarima so sɛ ɔmpene no na nyɛ m'ani so a me megyina aka kyerɛ ne sɛ nyɛ m'ani so a sɛ ɔbɛrima me mɛ bɛrima sene no mm. baa deɛ ɛtɔ so mmienu no mesɛ ama no ate ne ho ase sɛ mm. sɛ ɔne ne nua no metua me sika ama me a meɛ mɛtaa ne nua no ka Mɛhwehwɛ no magye me sika. Wobɛdan ne nua no ka? Mɛdan ne ka agye me sika. Wobɛkɔ no so anaa? Yes, mɛkɔ no so akɔgye me sika. Sɛ ɔyɛ aware sɛ abɔ no, ɛsɛ otua me ka. Ɔyɛ aware. Nti ɔno ɔdi m'agyina m'anim ka nkyɛn sɛ ɔma ne nua ntua sika no. Maa menkɔhwɛ nkwadaa no asɛ sɛ ɔmu gu ɔdɔ ɔma yɛ. Nyɛ sika nkwadaa wo nhwɛ wɔn. Maa na mehwɛ wɔn nyɛ sika na ɛhwɛ nkwadaa. Nkwadaa na ɛwɔ sɛ wohwɛ wɔn. Na ɛnyɛ adwuma. Kɔdwo adwuma. Sika na ɛhwɛ nkwadaa. Nkwadaa ne deɛ. Sika ma me. Na me nso memfa nkɔhwɛ nkwadaa no. Nkwadaa mmiɛnsa no aka no, wɔn yɛ wo mma. Ɛnyɛ ha, ɛnyɛ adwuma. Ɔnyɛ adwuma. Wɔse nyɛ me yere no no, nti menni yere a menni mma. Na mmom sɛ me. Wonni yere a wonni mma sɛn? Na menya yere a menyɛ de menya ama no. Ah. Manya yere menya ama no wei. Nkwadaa yɛntɔn o, ɛne yɛnkɔ wia wɔn. Me ne wo na ɛtena ase sɛ yɛbɔ bra, ɛna menya nkwadaa no. Nti sɛ wo nkwadaa no abɛyɛ me ne wo deɛ, na sɛ na wo gyina hɔ ka kyerɛ me sɛ menya wo yere ne me a, na menya nkwadaa no wei. Yɛwia, yɛtɔn. Hwan na kaa sɛ nyɛ wo yere? Baada ne n'abusua, ɔno, ne bra, ne maame, ne papa, wɔn se Baada nyɛ me yere, menyɛɛ ne ho adeɛ. Nti wɔn ka kyerɛ me sɛ ne nti no, wɔn nni sika biara a wɔn bɛtua, na mete nka wɔn di agorɔ. Baada me ne ne too no, sɛ biribi too no anka me na abusua no bɛbisa me, nyɛ nnɛ na wɔn bɛka sɛ yɛbɛka me n'ani mmra. Ne nua bɛrima ama me so de me akɔ nkwadaa yi ho asɛm de me akɔ wadwu wɔ Trɛdɛ. Wɔkyee me toom. Me me nti ɔka kyerɛ me sɛ me ɔbɛsɛe ne sika nyinaa, me ka kyerɛ no sɛ me ɔntumi ne me nyi ntwe. Ma wokɔduru hɔ a, wɔn a yɛka nkwadaa ho asɛm atena ase, wadwufoɔ no atena ase sɛ yɛka nkwadaa yi ho asɛm. Wɔn abusa Biden no sɛ no. Nkwadaa no deɛ, ɛnyɛ bɛrima no deɛ sɛ hwɛ fa nkwadaa no. Asɛm no si odwane o. Nkwadaa no tena me nkyɛn afe. Wɔn mena no yɛ kɔ yɛde nkwadaa no bɛfa so asomdwe bɛba nkwadaa no so. Wɔn wɔn se da. Nkwadaa no yɛ mɛmɛ deɛ mɛmɛ nfa. Na wɔn wɔn nkɔ no nkɔbɔ ne pere man. Na nkyerɛ me sɛ me me na mawo me ma na ɛnyɛ adwuma. Ɛnti ɔne ne nua bɛrima ɛbɛkyee me ka kyerɛ me sɛ me me de sika bɛku no ɛkɔe anyɛ nokorɛ. Yɛreka nkwadaa no ho asɛm. Ne nua bɛrima tim bi. Yɛkyerɛɛ sɛ brada nkwadaa no na ɛsɛ sɛ ɔhwɛ wɔn. Wagye tom sɛ ampa mɛhwɛ nkwadaa no. Na yɛbisa me sɛ Kwadwo nkwadaa no ho adidiem wobɛyɛ no dɛn sɛ nkwadaa no da bi ɔbɛma wɔn saa na awɔtwe no. Ne nua bɛrima sɔre yɛ wɔ sɛ wɔnte aseɛ ne nte aseɛ kyerɛ. Ade a, gye sɛ me mefa me ma na me mehwɛ me ma, anyɛ saa a wɔmpene, nyɛ sɛ ɔde asɛm no kɔ court, ɔkɔfa lawyer. Ɛna maame de hwɛ, yɛn na yɛka nkwadaa ho asɛm, na wo yɛka nkwadaa no ho asɛm a, wo nua no na ɛsɛ ɛhwɛ nkwadaa no. Papa no yɛbusa no na ɔno aka deɛ nkwadaa no ɔde bɛma wɔn no, wo nso de asɛm no wokɔ court, ɔse hann, ɔkɔfa lawyer, ɔsɔre gya wɔn sɛ ɔkɔfa lawyer, wɔn nso waka yɛate, kɔfa lawyer no bra na yɛne wo mfa nkɔ court. Sɛ yɛn na yɛka nkwadaa no ho asɛm, na sɛ wompene deɛ a, na wokɔfa lawyer akɔfa no yɛnkɔ court. Ma ɛbɛpem nnɛ mene gyina ha yi. Yɛfrɛ no wɔse ne nua baa yare ne nua baa ho baa no ano ɔde no bɛba ne nɛ ansa koraa na case yi ba ha yi o mm. Nti no wɔso wɔ bɛrima sene me a na wɔso wɔbɛtwe manso mɛkyɛ nsɛ manso twe yɛtwe no mmerɛ mu yɛntwe no gyimi. Ɛyɛ ne nua bɛrima akwasi. Yes wɔso wɔyɛ bɛrima sene me a mekyɛ nsɛ manso yɛtwe no mmerɛ mu yɛntwe no gyimi nti sɛ wɔgyimi a memɛkyerɛ no sɛ yes mmara mene de bɛdi no akɔpem sɛ ɔno ne ne nua baa bɛbrɛ ne ho ase ɛwɔ m'anim. Wo agya kɔɔ no a ɔno ne ɔne wo nuabaa daa no, wonnim no baabiara nso, so wo so wopene, wotaa n'akyi. Deɛ ɔyɛɛ no, wopene so ma no. Agya kɔɔ no adwene mfomsoɔ atum sɛ, Awura, ampa, bɔne deɛ mayɛ barima no bi. Mekɔpɛ nipa akɔpɛ barima no akyɛ. Ne nua barima se da. Ɔfrɛ agya kɔɔ no, ɔka kyerɛ agya kɔɔ sɛ wonim no asi papa no anim, deɛ mede bɛyɛ wo no. Ɛna agya kɔɔ no nso sɛ, agya ɔno nso sɛ n'akonta osuro, nti ɔno nso so se ɔmma. Na sɛ wo na ɛwɔ akwasi no yɛ na na wobisa no asɛm na akwasi no kɛ wɔka kyerɛ wo sɛ sɛ ɔno anka bɛyɛ mogyasɛm na me mmom deɛ magyi me me deɛ deɛ memenyɛ no ayisuo. Papa, yɛ yɛ yɛnkɔ ahoma no so na yɛne akwasi wɔ sɛ ɛbɔ nsu. Ah, wura frɛ no. Yɛne no So so wɔ nkasa. bɛrima. Mekyerɛ sɛ. Hello, Baga. Bom. Madam. Na fam te sɛ papa. Ɔde adom kɔkɔɔ. Oh, na wo ba mi edi nkɔmɔ efiri hɔ yɛn hu biem yɛn te wo. No, the issue, the, no, no, the issue is said deɛ ɛyɛ ne ba no you should look them deɛ ɛnyɛ ne ba no you should stay away for them I don't even I don't have time to talk all these things anymore I don't have time me need saa time wei sɛ me waste time wɔ saa deɛ wei ho because I have spent time to come there I never hear anything Me spend the time wɔ saa deɛ ho because me wɔ ma I need to look something to look for them wate aseɛ nti deɛ ɛyɛ ne ma no no ɔsɛ deɛ ɛyɛ ne ba no ɔnhwɛ ne ba deɛ ɛnyɛ ne ba no ɔntwa baabi simple. Wɔse wɔse mo se wɔnyɛ vida ho adeɛ eti nyɛ ne yere no no. Madam. Kyerɛ sɛ sɛ nyɛ ne yere no no deɛ neɛ ɔni ma. Madam. Ba. What's in it? What's in it? Me pa cho me te wo nka paa. There was a time a me ba hɔ nom no. Me no na me mpɛ sɛ mɛyɛ adeɛ bi a ɛbɛ ɛbɛyɛ ha adwene. Wote aseɛ? Sɛbi ewiase no obi abu ne ho. Obu ne ho, me so me bu me ho. Sɛbi wɔwɔ ma ɛna me nso mewɔ mma. Me mewɔ mma no, me na meyɛ adwuma na mehwɛ me mma. Ɛna ɔno nso adi kɔ, ɔno nso sɛbi ɔno nso ne ɔbaa da na ɔno nso awo ba. Ɔno nso nhwɛ ne ba. Problem bɛyɛ biam na ɛwɔ mu. Sɛ wo nso wotaa wo sista no akyi na wopɛ sɛ woboa no paa deɛ a, megye di sɛ anammɔn a ɛwɔ sɛ wotuo deɛ ɛdi kan ne sɛ wo ne wo sista no bɛkasa na barima koro a ne ba ne akwadaa ketewa no, wɔde ne ba no yɛ DNA no, Madam, madam. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Metie wo. Wɔyɛ DNA second one, wɔayɛ DNA second one a, akwadaa wɔntwa da bi nhwɛ wɔn, ɛbɔ a, wɔntwa da bi nhwɛ wɔn. Deɛ wɔsi ɛyɛ ne ba no, wɔnhwɛ no, DNA deɛ wɔsi ɛyɛ ne ba no no, wɔnhwɛ nipa, wɔnhwɛ akɔ, wɔnhwɛ no baabi ɛ, ne problem ne sɛ, deɛ wɔsi ɛyɛ ne ba no no, wɔnhwɛ no, deɛ ɛyɛ ne ba no mpo a wɔsi wɔagye atum sɛ ɛyɛ no kɔtea no ba no, wɔtumi hwɛ no. Ne sɛ akwasi wotie me brother wotie me nea ɛte ne sɛ da a ɔdi kan wo baa ha no woamma bi na ɔne Vida na ɛte ha yɛbisae sɛ ɛyɛ DNA na ebu bɔ no a deɛ na ɔbɛyɛ ɛna ebisaa Vida no nso so wahunu ɛna DNA no aboa bɔ Vida sɛ akwadaa ketewa no nyɛ ne ba nti mmara mu no ɛwɔ sɛ Vida etua DNA no ka because ɔntumi nyɛ akwadaa DNA ntua ka wɔ abere akwadaa no wɔnyɛ ne dea. Ɛna akyire wo wo ba asɛm no mu. So wahu no? Nti papa yi, wɔhwehwɛ akwadaa no papa no wagye ne sika. Nyame ka wo nte aseɛ? Wayɛ dɛn? Wɔhwehwɛ akwadaa no papa sese na wagye ne Wɔhwɛ deɛ akwadaa no sika. papa. Wɔhwɛ wɔhwehwɛ wan? Wɔhwehwɛ wan? Wɔhwehwɛ wan? Daa no akwadaa ketewa no because wɔn na kyi afɔ DNA no ɛyɛ saa koraa nkɔgu so hwɛ akwadaa no sɛ ne ba meanwhile akwadaa no nyɛ ne ba. Wahwɛ ne yafunu no wɔnyem vida nyem nyinaa ɔno wɔhwɛɛyɛ wɔhwɛɛ yafunu no ara hospital ka ɛne adeɛ kɔpem so ɔwoyɛ ahyɛ akwadaa no ama akwadaa no kɔ mfie nsia anaa papa meboa ɔkɔ mfie nson so wate aseɛ wɔsan bɛtua sika yɛ DNA wabena akwadaa no nyɛ ne dea mmerɛ mu koraa na wɔsɛ wɔgye ne hwɛ mu nyinaa sika ɛwɔ sɛbi akwadaa ne papa sɛ yɛhu ne seesei a Akwasi. Akwadaa no papa. Wɔn na sɛ ɔhwɛ akwadaa no papa a, you should go and look for him. Me, I don't know where the man stay. Me nim no. Pa, wonim no na adɛn nti na wosi wo nua no kwan a wopɛ sɛ ɔbɛba na yɛabɛyɛ di akwadaa no papa DNA no? Madam, madam, tie deɛ me ne wo ka no. Pakyɛ metie o. Sɛ wotie me a ɛbɛboa, wontie me a, deɛ me meka no na meka. Deɛ ɔse ɛyɛ ne ba no no no, wɔnhwɛ no. Deɛ ɛnyɛ ne ba no no a wɔnhwɛ no no, wɔntena ne baabi. Secondly, ɛfiri sɛ yɛbaa hɔ no bɛduru saa mmerɛ yi, deɛ ne ba no no a wɔhwɛ no no, wɔnhwɛ no. Nkwadaa no koraa, menyɛ sure sɛ wɔhwɛ wɔn. Nti sɛ wɔdeɛ ɛyɛ ne ba no no a wɔhwɛ no no, wɔnhwɛ no. Deɛ ɛnyɛ ne ba no na wɔse ɛnyɛ ne ba no no, wɔnhwɛ no no, wɔmma akwadaa no ntena ne baabi. Tiatia, menni time. Mennya time wɔ saa nsɛnhunu wei ho. You get my point? Khalas. Madam mepakyɛ wɔn nyɛ me ne nnɛteɛ. Wɔn nyɛ me ne nnɛteɛ. Ɛnyɛ possible. Ɛnyɛ possible. Ɛnyɛ I am telling you. It's not possible for you to be because how can I get time this fucking time? Looking for the money to look for my children. I'm a spend time with you. What for what reason? And it will never happen for me to come there. I am telling fucking time and I will spend you. Vida ma wɔn yɛ wɔfa asenom sɛbi wonni wɔ sɛsie ya vida ma betumi adi wadeɛ. Mo yɛ santefoɔ mo yɛ kanfoɔ ɛnkasa sɛ sɛbi obi a wɔnim amammerɛ vida ma wɔn yɛ wɔfa asenom. Yɛ mmerɛ mu no di hene a vida ma bɛtumi adi wadeɛ nti nyɛ wo fucking time ɛna wo spend wɔ ne ho so wate aseɛ na ano wobɛtena ha woka woawoa wo ho wakyiri bɛ mmienu no no ɛne adeɛ maame kɔ papa korɔ na akasa sɛ wɔ n'akyi papa bra fam wate ah akwasi. Sɛ nyɛ m'akyiri ba no no a, ka me nka wo sene me wɔnom no, ka me me ma wo. Asomdwoeɛ na yɛpɛ nyɛ kasa bebree bra fam asɛm na aba sɛbi kwadwo dwuma no a ɔwɔ ha no sɛ ɛyɛ wo a nka wo nso wobɛyɛ deɛ woyɛ yi ɛsai na kyerɛ kwan wɔwɔ hene seesei. Ame sɛ deɛ meka sɛ wote deɛ meka no ase a mese sɛ nyɛ me nua no no a nka wofrɛ me no nka mema hɔ because mebaa hɔ no manhu mfasodeɛ bi a mebaa hɔ mebɛnyaeɛ sɛ manya abotan mpo no anka menya asɛm so I don't want to come there and meet this man again. That is my point. Enti no Vida no na ɛsɛ yɛhia no, yɛhia no seesei. Na akwadaa ketewa no nso no, wɔn koraa yɛhunu akwadaa no papa ama no anka ɛbɛboa Vida no a. Ɛbɛboa wo nso na wo nso woanya w'asomdwoeɛ. So wate aseɛ? Na kyowka kyowka ne wei wɔkyena wei. Ɛne adeɛ na akwadaa no papa yɛhunu no ɔno nso naso adwo no wo nso koraa ɛbɛboa wo nti boa yɛn esei no wo na ayɛ bɛɛma so wate aseɛ Vida koraa yɛwɔ ne number wo ne yɛbɛfrɛ wo wo na adi nakyi bae wo nua no no sɛbi biribi to no sɛsi a yɛbɛfrɛ wo nti bra fam na yɛnhwɛ na Vida no ma yɛn nsa nka no na yɛmmoa no ne akwadaa no papa no ɔnkɔfa no ma ne ɛnyɛ DNA. Na yɛwura akwadaa no papa ma no na asomdwoeɛ Kwadwo dwuma nso ɔda a wɔntumi nna na ɔntumi nhwɛ ne mma aka no deɛ meka wo nte aseɛ haa eh, papa ah. Akwasi si nka hwɛ wo ma woanya ahunu sɛ wo mma ni ada na wohwɛ wɔn. Katra akwasi sɛ bɛsi n'adwene wanyina agya n'adwene wɔ fie Wanyin agya n'adwene wɔ fie. Dabi miensa yɛ wo ma. Ma. Kwadwo. Sister. Ah. Me se ɔno ɔse ne nyɛ ne ne nua baa nyɛ me yere no no. Me kyerɛ no sɛ sɛ ɔka mmara a meka mmara. Me ne yere me ni ma. And so ɔgye tum sɛ sɛ me ne ne nua baa nto sɛ biribi si yɛ a ka me ɛna ɔbɛbusa me a me na nka wɔn de bɛyɛ me. Nka wɔn fa me ho nkyɛ me o. Wonya biribi tɔ akwadaa no anka abusuafoɔ bɛka sɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ kɔ baabi. Nka ɔmo meme nka ɔmo ne me obi ka. Ɛnti sɛ ɔnim sɛ saa na amammerɛ ɛyɛ ɛda hɔ, menyɛɛ ne ho adeɛ koraa na so far sɛ me, ɔnim sɛ me ne ne nua baa na ɛwɔ hɔ no deɛ, ɔnim sɛ biribi si a me na ɔbisa no. Asɛm no siiɛ no ɛnyɛ nnɛ o. Biden ankasa ɔto sɛ ɔmmu ne nua, mmu ne papa, mmu obiara. Na ɛyɛ me sɛ asɛm no baa mu taa n'akyi. Wanyɛ na ne maame ne papa yi no ama. Wɔn na wɔayi no ama. Cause hmm. wowɔ akwadaa woyɛ adeɛ, wo kunu aka aka wo sɛ me menyɛ hwee. Menni me ho hwee deɛ me kunu ka no kɔ ɔde tom so. Mprampa nso ɛna adeɛ no woyɛ ama nɛ wo papa ne wo maame nsa asi fam. Sɛ woyɛ adeɛ no womu wɔn wɔn bɛka sɛ yɛatra asɛm no boro bɛyɛ six times wɔ me fie o. Wokae koraa nso wɔnyɛ hwee obi anim. Akora weka ho four times. Wokeka koraa nso obi anim sɛ na wosɔ adeɛ no woyɛ afei ne yɛkye wo wie afei ɛnyɛ wo yere ne me na ɛnyɛ wo yere ne me nya nkwadaa no wɔ yi. Mewiae. Ɛsɛ agya koo no wɔwɔ he? Agya koo wɔ hɔ na ano ɔno ɔhu m'anim pɛ wɔpɛ baabi de ne tiri afa. So ɔhu sɛ deɛ aduro no me ma me ma ka kyerɛ abusua no sɛ Baada no ɔno n'aso adi maka kyerɛ sɛ ɔno Baada nyɛ ɔna mepɛ no. Sɛ wamfa agya koo no amma m'anim sɛ wo papa panyin wo me me ne me ne me yere te menyɛ ne ho adeɛ koraa abusua nim sɛ me nsɛm na ɔwɔ. Na wo me ni hɔ tumi bɛdi me yere wɔ me dɛm. Ɛne aduane ma ne di ama ne onipa mmienu di adanseɛ. Wokaka yɛ sɛ wonya wo yere ne akwadaa nti ama agya kɔ. Owia wɔ liquid soap a watɔ asi hɔ. Na wasa na amena wokaka yɛ sɛ ɛnyɛ wo yere no no na gye sɛ wonya ne ho adeɛ nti agya kɔ wɔ ho kwan sɛ ɔyɛ saa adeɛ no. Tumi bɛ no wo agya kɔ wɔ wowia no wasa afrɛ mfo so aka akyerɛ no akwadaa no madi na madi no wontumi nya me hwee. Agya kɔ na ɛka saa. Maa meka me biribiara agya kɔ sɛ ɔboa mpa mɛfrɛ no. Agya kɔ. Wɔdi na wɔdi no mentumi nya ne hwee sɛ na ɔnim sɛ akwadaa no maame anim mu Nti ɔ ne n'ase back no nti ɔno ɔwɔ sɛ ɔvem na mese agya koo no sɛ mese maka akyerɛ bada sɛ ɔmfa agya koo no amma m'anim a menhwɛ nkwadaa no nnɛ ɛnhwɛ ɔmo te sɛ ɔde agya koo no ba m'anim a sika onyina mede bɛkyɛ no na sɛ agya koo no amma m'anim a mɛma bada ahu sɛ sɛ me meyɛ bold sene ɔno deɛ ɔne ne nua bɛma gyimi sɛm no a ɔno gyina kɛka sɛ ɛhwɛ ɔmo ahwɛ ɔmo kwasia wo wo yere de bi di wɔn ka bɛpere sɛ mese sɛ bada mfa agya koo no amma mɛgye me sika fi bada hɔ na me bada no kɔn no sika a wɔmmerɛ m'anim bɛkyerɛ sɛ meyɛ bɛrima sene no Mɛkyerɛ Kwasi sɛ ɔno ɔni kaprɛ o. Yɛnkɔ yɛnkɔ papa so no deɛ ne yɛne agya ko nkasa. Agya ko aba ahoma no so yɛnkɔ ne yɛne ne nkasa. Hello agya ko. Ɛyɛ maame. Na ɛte sɛ papa. Ɛyɛ o. Na wo baa fie ha me ara na me ne wo tena aseɛ yɛ a me ne wo di nkɔmmɔ sɛ nkɔmmɔ bi aba a nkɔmmɔ no wo din wom nti nka bra ne yɛnyɛ DNA na wo ho nsan wo bi koraa na akwadaa no wanyɛ wo ba. Ɛno nso yɛabɔ wo abɔ wo abɔ wo ara bɛsi nnɛ wontumi mfaa wo ho mmaa yɛ sɛ ampa maba nti monyɛ DNA no ma me. Ɛdeɛn na ɛkɔ Agya Koo? Ɛyɛ medase medase ɔbaa adwuma mede wano ase paa buta bla yi ada ɔyi bla bla me wɔfrɛ sɛ me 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 ba hɔ Sɛ meboa bra no a wɔn problem no me ba wɔsi ɔbaa no fa ɔyere no mmra a wɔmfa akwadaa ma akwadaa wɔfa no ma eti eti na nso nso wɔn so obi afɛlɛ ana yi obi afɛlɛ ana yi ɔfɛlɛ ana bɛba. Sɛ wo bɛba mɛboa. Ah, bisa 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 bra baako wɔ bɛba hɔ ɔfa akwadaa ma ɔfa akwadaa ana yi ama ɔfa akwadaa ama. Kyerɛ sɛ Vida seesei wɔwɔ he? Ose. Vida wɔwɔ he seesei? Me me maa me meda ase pii. Me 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 kɔ bɔ no me me nim sɛ ɔsɛ yɛ asɛm asɛm no sie kɔ me ɔba kɔ bɔ na me hu no ɛti ɛti na sɛ ɔbɔ dɛ ɛna ɛsɛ wɔ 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 kunu okunu no. Sɛ Vida sɛ ma ne mfrɛ wo biom. Na asɛm no si ya no meka sɛ bɛda yi ma wɔfrɛ me biom ma wɔfrɛ biom mene ne ɛda yi menya asɛm bi akɔ mene ne asɛm bi aka ɛka. Na sɛ obi a wo ne no atwe mpena da deɛ ɛsi dɛn na ɛsɛ wo blɔko no ne adeadeɛ asɛm yi nso yɛnka nwie nti ɛyɛ dɛn a wobɛhia no. Ayi maa me tie ɔbaa doa me dɛ ɔbaa no menim baabi a ɔwɔ medeɛ menim baabi a ɔwɔ koraa mpo menim baabi a ɔwɔ a ɔteɛ ɔwɔ mu sɛ ɔkunu no ɔwɔ mu sɛ ɔkunu no na ɔwɔ mu sɛ baabi a wɔte wɔte hɔ a ɔyɛ bi no ɔwɔ mu sɛ ɔkunu no. Agya Koe, asɛm yi sii yɛ, yɛgu so ara yɛ a yɛka asɛm no, ɛnsi nwiee, wohunu Kwadwo adwuma a, na wosere no sɛ sɛdeɛ wo ne ne yere ada a, wo ne no ada. Ɛnneɛ de me koraa nka mehwehwɛ sɛ nka dwaatoa bi, wɔpɛ mpanyimfoɔ bi na nka wɔaba Agya Koe no ase, sane sɛ ne yere ɛna wo wo ne no ayɛ saa adeɛ no. Sɛbi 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 sɛbi, wo yere, obi ntumi mfa saa mma mmɛyɛ no. Wontumi ntu anammɔn bi a ɛte saa. Ɛno nso ho asɛm, sɛn na ɛteɛ? Ɔbaayewa, Tie me, papa yɛ tie me, tie me. Papa papa sɛ sɛ mi hu wɔn dɛ, mi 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 tɔ lɔnfo a, Meka ne sɔɔ dɛ meda atoa dɛ ɛbɔ ne ne dua sɛ mehu no asɛ wɔtɛtɛ mu soɔ no meda atoa dɛ ɛbɔ ne dua awa so. Yɛmmɔ dua wɔ program yi so ɛfakyɛw paa ɛnyɛ yɛyɛ program yi so na abɛgyina so de antoa bɔ obi dua yɛnyɛ ne saa sɛ woyɛ abobɔnua a ɛnyɛ program yi so. Kwadwo, sɛ wote duabɔ no. Ɔmo asɛ wakasa de deɛ ɔde ɔnka sɛ Asantehene fie hɔ, sɛ Nana Ahema fie hɔ. Na bere bɛn na wose ohu wo a wose wɔne wo yere ada a wɔne no ada? Asɛm no siiɛ no, asɛm no siiɛ no, ɛhɔ ɛna Vida papa ka asɛm no, ɛkɔ asɛm no wɔ kurom hɔ sɛ me me ne akwadaa no san mɛtena ase ne mɛhwɛ ma. Na biribiara ni a memfa nhwɛ ne nsam, na agya koo no, wɔn n'anim asɛm na waka akyerɛ me. Nti yɛbɛduru Kumasi yɛ pɛ, ɛna daadaa no sɛ ɔno na ɛfrɛ agya koo no o, sɛ agya koo no na ɛfrɛ no, ɛno deɛ menim. Ɛna mesan kɔhunu agya koo no ama ɔbaada fon so. Na mbusa ɔbaada sɛ wo, ɛsi deɛ na agya koo no ama asa abaa fon so. Ɔka kyerɛ me sɛ memfa no fon ma no, nyɛ na metɔ maa no, nti mentumi nhyɛ mmara ma no. Na mese saa. Nti saa da no a na asɛm no si, me na me maame awu, na mekɔyɛ me maame ayi. Da no a mekɔ me ne ba no na agya koo no frɛ me fon so. Ɛbɛka akyerɛ me sɛ. Ɔfrɛ wo fon so. Ɔfrɛ me me fon so. Ti agya kɔ asɛm a meka saa sɛ meboa tie. Agya kɔ wogyina so. Ɔba na megyina so. Ɔba na megyina so. Ɔba na megyina so. Ɛna wofrɛ me fon so bɛka akyerɛ me sɛ. Me mɛkɔ akɔgye wo din afiri bɔɔ bi efrɛ no Kofi. Kofi no nso ne agya koo no yɛ n'adamfo paa. Nti asɛm a ɛkɔ ba nyinaa no ɔne akwadaa no twe mpɛ nyinaa Kofi n'anim. Nti Kofi no ɔto ne ho so baabi asɛm no kɔ biara meyi n'adanse obedi. Ɔne ba ɔne akwadaa no twe mpɛ aburu mfie du. Ei! Ɛnti sɛ me. Hwan na ɛkaa saa asɛm no? Kofi no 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 a, ɔnkyerɛ sɛ wɔne wɔn wɔka wɔse baabi a asɛm bɛsi bi ɔbɛdi adanseɛ. Ɔnyɛ sɛ wɔsuro no wɔde sie. Ɛde hɔ ɛna agya kɔɔ sɛ me makɔ Kofi no hɔ akɔgye ne din sɛ me mede ne kɔ aduro so akɔ akɔku no. Ɛna mbabu saa sɛ wɔagya kɔ wɔde wɔgye me. Mede wo kɔ aduro so akɔku no deɛ na wɔayɛ me a mekɔku wo. Ah na akɔku me no wafa me ba. Ɛna me sɛ ɔba bɛn? Tie o, ɔba bɛn na mekɔku afa na wo me ne wɔ ba? Me ne wo ni tumutumu. Me yere na ane na atena na wadi no. Nti sɛ woka saa kyerɛ me sɛ me mekɔku no wafa ɔba deɛ a, ɛne na ɔba wɔ me ba no hɔ. Ɔyi ma baada hɔ. Nti saa na ɛteɛ na mɛbusa mebisa baada baada ase da. Ana mekɔ na kofi bɛka m sɛ ɔboa. Ɔbaa no yɛ agya koba. Deɛ ma aduane yi bɛ so no. Ɛbaa soɔ no no, na sɛ agya koo no ara na ɛde ne ho baeɛ. Yes! Afei na meka kyerɛ w'agya koo sɛ sɛ saa no deɛ ɛne kɔ bia so bɛyɛ DNA. Maame. Ɛsɛ meme ne kyerɛ me no. Meme ne kyerɛ me. Ɔde 19 afi ɛbɛtumi ɔpa ɔme nkɔ MTN ɛbɛkɔ akɔyi nɔmba no da na ɛnɛ mekɔyɛ me maame ayi no ɔfrɛ me fon so ɛbɛkɔ na yɛkora sɛ meboa a mɛfa ho ka. Phone recording ni so a. Dabi na mene recording. Yɛkɔ na sɛ saa asɛm no anka a ɔnka nkyerɛ me sɛ meboa. Maame misa no. Na agya koo wɔntwa ntorɔ. Wɔka wɔtwa ntorɔ na na wobisa nkɔ ankasa akɔ nkɔ na. Agya koo ɔntumi twa ntorɔ nkyerɛ me wɔ baadwoa. Waka ɔbɛka so waka. Agya koo sɛ waka meboa. Ɔba yɛ mi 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 gyina mi ɛka ne ma mi wu da sɛ asɛ ɛ papa wɔ wɔn ka kura mi gyina mi mi ka sɛ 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 mo mi gya ɛna mi ma mi wu yɛ asɛ mi ka da wo papa wɔ mi gya sɛ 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 papa no wɔhwɛ yɛ hɔ. Woka kyerɛ Kwadwo sɛ Mi picture ɛna wosɛ wopɛ mi mi picture yɛ dɛn bisa ɛma mi ɔbɛ sɛ ɔpɛ mi mi picture ɔbɛ na mi de kofi sɛ picture yɛ dɛn kofi no mi ɛna ada kɔ no mi na mi fa blame ma no wɔn na pɛ na de ne ho bɛhyɛ asɛm no mu. Wokɔ bisa ne picture wɔ kofi hɔ. Ne picture bi wɔ kofi hɔ wopa ɔpa wɔ kofi ne nɔmba ɔnfa ma mo na mo frɛ kofi no. Ɛsɛ wo no ne picture de ma bisa dɛ. Because kɔ ɛ ɛ ɛsɛ kɔ nso bɛtumi atwa ntorɔ. Sister kofi dɛ kɔ picture mi fa nyɛ hwee. Cause me asɛm no siiɛ no, me meka kyerɛ no sɛ me me bae da no sɛ ɔni suban. Ɔno ara na ɛpɛ na wama no adi no nti me ɛnyɛ adeɛ akwadaa no nti na me meka kyerɛ no sɛ bae da menyɛ ne ho adeɛ. Na agya koro no ara na ɛyɛ n'adwene sɛ sɛ ɔno no ɔne ɔbaa no aka ntam adi aduro sɛ ɛwuo mu nkɔmmɔ yɛ nyae. Ɔne hwan? Ah bae da no. Na ɛno na wogyina hɔ. Mese agya koro no de ato. Kwadwo. Sister mese wɔde ato baabi yɛfrɛ no ayi ata papa. Wɔwɔ kɔkɔdon hɔ sisi ayi. Agya koro no ara n'anum asɛm ne sɛ Sɛ me, ɛkwan a ɔde me ma fa so no, sɛ me na mede no faa so koraa anka ɛnyɛ ne dɛ. Ɔpa ata papa no wɔ hɔ. Wɔn yɛ, me metumi akɔfa no aba ɔba abɛdi adanse. So wɔse me kwan a ɔde me ma fa so no, sɛ me me na mede no faa so a, anka ɛnyɛ ne dɛ. Wɔn deɛ mekyerɛ wo, ɔno ankasa ɔde ɔyɛ awɔ sɛ ɔne baa no deɛ kwan a wɔde ma fa so no. Wɔn pra ne sɛ, na deɛ nti, bisa sɛ na me ne baa no kono ano wɔ so dɛ na ɔba hɔ no, ɔbaa no frɛ no na ɔba na ɔbɛyɛ dɛn? Anadwo, awia, na ɔba hɔ bɛpɛ deɛ. Na ɔba fie hɔ. Ɔba, ɔba fie hɔ, na ɔhwɛ da, sɛ ɔbaa no ne, sɛ ɔno no ɔne baa no aka. Sɛ me no me wɔma me ne me na nti sɛ me me no me di me a na sɛ mebo no ɔbɔbo me. Nti baa no so wɔ vim. Nti wo ne baa no yɛ kama mkɛpɛ no afrɛ agya koo no. Yoo. Adansefo wɔ hɔ. Ɛnna yɛde w'ani akyɛ. Ah, sisa na sɛ yɛn asɛm agya koo ah. me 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 nyɛ. Awurade. Ɔno ne ma ka sɛ sɛ wɔn pa asɛm papa nka no de ɔde. Wɔn de wɔ yere. Me me ka me me nfa ne ho o. Ɔno a ne bɛma me te aseɛ sɛ. Kyerɛ sɛ wɔsi ne bo sɛ akwadaa no de wagye na awareɛ. Nti wo no deɛ ɔyɛ no bia nkɔ baabiara. Na afei de wɔ maame no mu. Baa maame no ne mu nti na agya kɔɔ nim sɛ ɔwɔ vim. Mm. Ɛne na agya kɔɔ no wɔ ne yere. Ah, ɛne sɛ ne ɔno yere nanso sɛ ɔno wɔnya obi deɛ nti wɔmfa ɔne deɛ nso ɔda so no nti ɔne n'agya yi o. Na ɔnya adu ah. adufuo deɛ na ɔdie. Ntoma nim, mpaboa nim, duku nim, efie nim, kaa nim. Mm. Ɔde akwadaa no de hunu awie o. Meme na sɛ sɛ abusua bɛsɔre me so sɛ ade ba akwadaa no aka akyerɛ wɔn sɛ meme mmerɛ. Ɛnti wɔn nim sɛ wɔn yɛ hehe gu so a wɔbɛgya akyire die. Na me me ne mo ba no te hɔ no, sɛ biribi si yɛ a, ka nyɛ me na mobɛbisa me. Na ɛnyɛ na mobɛka akyerɛ me sɛ menyɛ akwadaa no ho adeɛ. Na wo ba ma wɔde akwadaa no, me koraa mefrɛ wo ka kyerɛ me, memfa blame ma wo. Memfa blame ma na me yere no so bɛyɛ te ɔyɛ wo maa no no. Na asa abɛgyae sa bɛfrɛ me fon so bɛka kyerɛ me sɛ wo kɔkum afa me ba na mete wo ba bɛn. Ae, meka kyerɛ wo, wokɔɔ Kofi hɔ sɛ wokɔbisa me din. Na mete mekɔbisa Kofi wo din sɛ, o na menim sɛ yɛfrɛ wo Agya Ko. Menim sɛ yɛfrɛ wo Agya Ko. Ah, nea meka kyerɛ akwadaa no, madi na madi no, ntumi nyɛ me hwee. Oh, sista, meka m'adwuma, ka me mpaboa, ka m'aso, sɛ Agya Ko sɛ sɛ ɔboa a, wɔ sɛ ɔboa a, wobɛdua nka Ɔde antoa bɔ odua yi o. Ɔde, ɔno ka deɛ, ɔbɛsi ɔno ɔna bɛwuo. Sɛ sɛ ɔtumi, ɔpa ɔnka si pi sɛ, ɔmfrɛ me fon so nka nkyerɛ me me sɛ, me ɔnka nkyerɛ me sɛ wadi me, wadi Vida, wadi no, mentumi nyɛ no hwee a, ɔmmɔ saa dua no hwɛ adeɛ. Ɛda wo bɛrima ɔmɔ. Wo deɛ wonhwɛ Asɛm no ɛyɛ ayɛ akwa ho ɛna no asɛm no yɛ akwa ho kakra ɛnka no dwan dwan saa wadaworo ma. Ɔyɛ adeɛ nipa no koraa yi sɛ wo deɛ nka wo deɛ ɔmfa w'asɛm. Ɛna Ghana man da yɛ die na asɛm ade hyiahyia mi ɛna ɛba ahema ti adwam na ɔhema ni point sɛ me papa na amfɛɛ me koraa yɛ akeka nsɛm wokeka nsɛm dagya dagya. Na ahema wo deɛ mesrɛ wo deɛ fa kyɛ me. Kwadwo. Mɛ mɛto kɔma wo ho kakra. Agya ko. Ah, na ɔbadwoa, ɔbadwoa. Pa. Ɔbadwoa. Mi tie o paa. Ayi, papa papa no ɔn. Me me na me na me na hyehyɛ wa me bɔ sɛ ɛnu ɛyɛ adwuma no. Ɔkɔdo ɔwɔ nyɛ picture. Ɔkɔdo ɔwɔ. Ɔkɔm sɛ ɔwɔ ɔsɛ picture. Ɔkɔdo ɔsɛ onyɛ agya ko picture. Ɔkɔ Gabriel ɔsɛ onyɛ picture. Picture no deɛ wokɔ bisa. Ɔkɔ bi bisa wo. Wɔse. Ɔagya kɔ picture na nka ade kɔyɛ dɛ. Bisa Kofi no, Kofi no, mesɛ ɔpa mfrɛ Kofi no. Deɛ de wɔkasa ɔkyerɛ me menim no. Onya kɔ pa ɔna ne ho adi sɛ ɔba me me ba no hɔ sɛ mɛhwɛ agya kɔ picture. Kwan ya onya kɔ na ne ho adi. Deɛ wɔkasa ɔkyerɛ. Agya kɔ e. Ɔna ne ho adi. Kofi no wɔ ɔpa me kɔ Kofi no hɔ. Agya kɔ. Sɛ Kofi ka sɛ mema ba no abɛbisa no picture a, wɔse mebisa ne din. Wanka picture. Ka kyerɛ Kofi sɛ mema bɛpɛ ne din. Na nyɛ picture asɛm. Hello agya kɔ. Picture deɛ mebisa wo picture. Ɔba Sɛ no, wɔse wɔ mebisa wo picture, tie deɛ meka no. Sɛbi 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 sɛbi. Sɛ metena se sɛ ba panyin na sɛbi wɔ ma dua. Mempɛ sɛ mebua wo sɛ wodi fɔ. Sɛbi ɛyɛ ɔba a wɔne ne te a wɔne na awo mmiɛnsa. Ɛna wo ne na woɔ no. Sɛ ba no sɛ yɛ wo ba, sɛ nyɛ wo ba. Ɔbaa no wo ne na dada. Ada wo baa ha, yɛbisa a wo se wo ne na da. Wo ba a wogye to mu sɛ ampa Vida no wo ne no ada nea edi kan koraa no ɛnnɛ no mu no ɛntwa kwan. Ɛda ko. Kwadwo, woma me misa Agya Ko asɛm. Agya Ko. Wo ne Vida nna no koraa ne no dae no ɛntwa kwan ɛsiane sɛ ɔyɛ ɔbaa a ɔne barima na ɛteɛ. Sɛ Kwadwo koraa nyɛɛ ne ho adeɛ a ɔyɛ ɔbaa a mo nyinaa monim sɛ ne yere no no. Sɛ wo ɛwɔ sɛ woba fam na wobɔ mmɔden na wonya Vida ma yɛn sɛ ɛbɛyɛ a wo nso wobɛsan awoɔ no na yɛyɛ DNA no. DNA no ba na ɛyɛ wo ba a, woafa wo ba na agya kwan mu dɔ no. Ɛnyɛ wo ba nso a, na Vida no deɛ ɔkwan ɔbɛfa so a ɔne bɛrima foforɔ bɛba a yɛbɛhu ne ba no papa no na ɔde bɛrima no nso ayɛ dɛn aba. Nti wo deɛ nka na nka wo sɛ wohia wo koraa yɛ saa adeɛ no. Nso woantu ho anamɔn. Ese wo se Vida number wonni. Sesei no mede Vida nhyehyɛ no rehyɛ wo nsa. Ɛnɛ ne kyena bɔ mmɔden sɛ wobɛnya Vida ama yɛn. Ah, wo sɛ mokɔ mokɔ wɔhwɛ no ɔmo fɔ mɛba. Ah, me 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 ni bɛ ba wɔ ɔba mi ni nɔmba mi ni bɛ ba wɔ wɔ esi a papa ne ne nim bɛ ba wɔ tiɛ ɔwɔ wɔ wɔ wɔhwɛ no. So so sɛ wɔne ba sɛ wɔne ba nɛ ɛdɔla ɛdɔla mɛsi hɔ mɛba na yɛbɛyɛ deɛ neɛ no. Ne deɛ hia paa deɛ ne ne deɛ yɛanyɛ a wokɔraa no akwadaa no menim ne mama sɛ woagye akwadaa no sɛ ampa ɛyɛ wo ba deɛ a menim bɛ meɛnyɛ deɛ no bɛ mmɔden a meɛnyɛ deɛ no kwadwo kwan bɛn na ɛbɛfa so ɛbɛnya vida Vida ne bra no na ɛsɛ sɛ yɛ wɔamfa akwadaa no ma yɛsɛ yɛkyerɛ yɛ sɛ ɔbɛdi naawɔtwe mmienu wɔ ɛnyɛ nokorɛ Vida baa ha bɛka asɛm no mu nokorɛ kyerɛ mo no Ɔbɛka asɛm no mu nokorɛ kyerɛ mo sɛ, ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔne agya kuo no twe mpena kyɛ. Sei ne sei ɔbɛka kyerɛ mo, na mo na monim asɛm a ɔbɛka kyerɛ mo. Ɛhɔ na Vida no, wɔn no tu no fo ka kyerɛ no sɛ, ɛwɔ nokorɛ mu ka kyerɛ no sɛ ne maame ne ne papa pam no no, sɛ yɛmfa ne ho, wɔn nsoma nso nkɔbɔ adwuma. Na wɔn ka kyerɛ no sɛ, wo, asɛm no ada sɛ woankɔ, woankaka nokorɛ ankyerɛ wɔn a asɛm no yɛredi no, sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɔne bɛrima no twe mpena no akyɛ, na nyɛ bɛrima no na ɛpam wo a, amma nokorɛ wɔ asɛm no anna adi a pɛ nkwadaa no, papa no ɔhwɛ nkwadaa no. Mm. Ɛno na Vida baeɛ a ɔbɛka kyerɛ mo no. Ɛna Vida baa fie. Kɔs wɔn frɛ me ka kyerɛ me sɛ mɛma no mmra fie. Na asɛm no yɛnka mfiri hɔ. Na nkwadaa no nyɛ asomdwie. Nti sɛ Vida baa fie no, ɔbaa fie na ne three days pɛpɛɛpɛ ɛna ne nua bɛrima no ɛbɛfaa no ɛfiri fie hɔ sɛ ɔmma kwan ma Vida mɛtena ha ɛmɛka asɛm no sɛ ampa ne maame nim ɔne agya kɔ mpratwe mu. Ɛyɛ animguaseɛ ma wɔn. Nti sɛ Vida pɛ wɔn pɛ o, wɔmmɛsene yɛnkɔ, wɔmma no mma. Ɛna ɔbɛfaa ne nua no de no kɔe. Nti me mewɔ hɔ na me me ba panyin no frɛ me sɛ, Da, ɔgye obi kora fon, da, yɛ ɔfa aba ha abɛfa yɛ maame de ne kɔ. Sɛ aa yɛ maame kɔdi paa na ɔbɛtua wo sika ama ɔna mehyɛ. Mm. Wɔ maame no kɔdi paa. Wɔte ne bra ne hɔ. Sɛ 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 wɔte ne bra no hɔ o. Na me mate sɛ ne ba na ɔtɔ nsuo wɔ kurom. Mm. Amanfoɔ hunu bɛka kyɛ nti me nnora no mekɔ yɛ sɛ. Wohu na ɛde sɛn? Ɔba da no ɛfiri sɛ ne ɔba a ɔbrɛ nyɛ n'akyi no a, sɛ brɛ nyɛ no twam ma na ne nua mɛfrɛ me mehu no biom. Mm. Mehu no biom. So ɔno me mete sɛ otumi ba fie ɔba fie no. Sɛ sɛ ne ehia vida no ɔne akwadaa no. Ne bra no ne bra no na ɛsɛ sɛ ɔde. Eti no ɛɛ ne bra no ɛyɛ akwasi no ɔsɛ bɔ nsu. So ɔno afa vida no ma ɔne ɛsɛ kɔkye no. Ɔne ɛde vida. Sɛ wotie yɛ yɛ a bɔ mmɔden a. Ɔno na na akwadaa no wɔ nkyɛn. Ɔsomdwe no a wopɛ no deɛ gye sɛ wonya vida ma yɛ ne yɛyɛ DNA no. Yɛyɛ DNA no. San sɛ wo ne yɛde yɛɛ hɔ anka nyɛ wo dɛ akwasi. Wɔn nso na wano ayi wo ka. Ɛna woka kyerɛ Kwadwo Dwuma sɛ ɔnyɛɛ Vida ho adeɛ nti ɔnni ba. Nti ɔnni ba deɛ a, wohwehwɛ sɛ ɔhwɛ ne mma no, ɔbɛyɛ dɛ ahwɛ ne mma? Nti Akwasi, w'adaworoma, woa na w'ano ayi wo ka, ɔno deɛ nka ɔnim sɛ ɔwɔ mma, na wo nso ɔnyɛɛ ɔbaa no ho adeɛ, ɔyɛ kanni. Ɔnso ɔnyɛɛ ɔbaa no ho adeɛ na ɔnni yere deɛ a, ɛneɛ ɔnni mma. Kyerɛ sɛ w'ano ka saa no na ama nkwadaa no rebrɛ. Nti Akwasi, menim sɛ deɛ yɛka yi, wote. Nti bɔ mmɔden ara sɛ wode wo nuabaa no bɛba. Yɛbɛyɛ DNA no na barima koro a ne ba ne akwadaa ketewa no, yɛhunu barima no na Kwadwo atumi agye ne DNA sika na wahwɛ ne mma na asomdwoeɛ aba. Asɛm wei yɛ tiatiatiatiatia. Ah, sister wei asɛm. Asɛm wei, Na asɛm Akwasi, mpene. ɛyɛ Wo ne obi antua sika bi tiatiatiatiatia. ama wo. Wo waka ebi da. Woyɛ bɛrima. Ɛyɛ. Nka wobɛhu kyerɛ sɛ Kumasi so. Kwadwo, abusua no, Vida ne n'abusua nso, wɔn nso atena ase yɛ a wɔn ayɛ meeting. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, nkwadaa a wofeel sɛ yɛ wo mma no, ah, hyɛ nkwadaa no. Maka akyerɛ wɔn sɛ wɔn sɛ menni yere menni mma. Maka akyerɛ wɔn, wɔn ne ma. Saa asɛm no deɛ yɛ asɛm ka. Ah, mese na sɛ wɔn de ma kɔ, wɔn de ma kɔ wadwu. Baabi a ɛyɛ asɛm ka. Wɔn nso nim sɛ nkwadaa woyɛ dɛ yɛ a wo mma ne wɔn mo. Wɔn de ma kɔ wadwu. Yɛ kaka nkwadaa no ho asɛm ne nua bɛrima sɛ wɔn wɔde kɔ court de mi twɛn no court hɔ wɔn yɛn kɔ wɔn wɔn so wɔde kɔ court wɔkɔfa lɔya. Kwadwo dwuma nti wobɛhyɛ ama wo mɛya brɛ. Mi na nyɛ na mi wɔn mo brɛ o mi na mi ma nkwadaa no abrɛ sɛsɛ bahwɛ akwadaa ma bi adu 50 years 12 years 10 years ɛmu de wɔkɔ 7 years na ɛnyɛ mi dea. Deɛ na afei na meyɛ nka mɛka sɛ nkwadaa no mebɛto wɔn aguo na wɔn anum asɛm no yɛ kyerɛ sɛ yɛayɛ yi sɛm na yɛyɛ no ɛne na kyɛ ma abufuo na nka wo koraa deɛ nka wobɛyɛ akonta nka wo koraa na bɛka sɛ mesrɛ akonta deɛ me nua baeɛ no wowɔ wowɔ akwantuo mu na asɛm no starteɛ ɛna ɛhapeɛ na wowɔ agyinam akɔyɛ DNA sɛ sɛ akora no nya ba akɔyɛ DNA ɛyɛ kwadwo mbɛyɛ wia bɛka sɛ nyɛ me dea hwɛ ɛnɛ ka ho about four times the next time asɛm wɔ bɛtwa ne ti Yɛbɛtwa ne ti. The next time yɛbɛtwa ne ti wɔ ha. Yɛanka asɛm no anwie a, wontumi nsi abie mu. Pakyɛw. Mesrɛ wo paa. Eh, abusuafoɔ, nkɔmmɔ wei a yɛredie yi, monim sɛ yɛ nkɔmmɔ a moatie dada. Moatie ara mprɛ bebree. Vida bɛtenaa ha, ɛne nnuaborɔ ne adeade wɔ ne kwadwo dwuma yi. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Wei di wei atɛm na wei di wei atɛm. Ɛnɛ kwadwo dwuma asa atoa yɛ ha. Sɛ still naa ne deɛ ne sika yi akwadaa no a ɔnyɛ ne dea no ɔgye ne sika wɔ bɛrima koro a ɛɛ akwadaa no ɛyɛ ne papa no. Ɛno ho na ama yɛasan atena asɛm no so a ɛɛ ne ne deɛ deɛ ɛtɔ so ɛnan ɛwɔ saa asɛm wei ho. Mɛkɔ me nkɔmmɔ a ɛɛ ɛtɔ soɔ. Mɛkɔ me nkɔmmɔ a na mehyɛ mo bɔ sɛ asɛm wei no yɛbɛka sɛdeɛ meka yi a saa na ɛwɔ sɛ ɛyɛ. Yɛbɛhia akwadaa no ne ɔmaame ne agya kɔni ayɛ DNA na ɛyɛ Kwadwo dwuma watumi anya ne ho nteaseɛ. Tiatiatiatiatiati. Leila, na ɛte sɛ ah nan mo aka nan mama ah yɛ mɛba wo so wate mɛba wo so paa ma menkɔ ɛyɛ Akwasi Kini wodin no no Akwasi dɛ Kidi Kidi. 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 Yo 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 papa na pom. Bɔkɔ. Awie watɔ ɛ ha deɛ na ade bae. Ah, mi hɔ deɛ bɔkɔ. Mi ba wɛru kidi aku. Mi nya ne kyi pie baako but na adwuma haw kakra bi wɔ ne ho. Adwene mu haw. Kakra bi wɔ ne ho. Okay. Eh, ɔtumi gɛse kama kama sɛ ɛsi ano. Ɔyɛ ɔbaa na bɛrima. Ɔyɛ ɔba. Ɔbaa okay. Ɔtumi tɔ aduane koraa but Ɔse ɔbɛkye beaeɛ no akɔ akonta na akonta no nso oh. na ɔkye bom ɔkye bom ɔma sisa so so ade nsana aboro so mm. ah, but ɔba no ɔdeɛ kora wei kora ayɛ sɛ ɔbi deɛ yɛpa no saa ma ɛnemu ara na bɛyɛ sɛ tiri sinie na brɔda ɛna mewɔ baranda no mu hɔ na ɔkra me sɛ da ɔpa sɛ ɔkɔ asɔre aba Bi si ɔkɔ bra ɔsi ɔba sisi a ɛno ano ɔkɔ yɛ ano ano bɛɛ ne yɛ akɔ yɛ 24 27 bihwɛ a ɛyɛ a ɔkɔ ana waba. Ɛyɛ a ɔkɔ yɛn fa. O dabi yɛ ne baabi a ɔkɔ ɛyɛ a ɔpie saa no a. Ɔpie a ɔba. Na yɛ na mo te he fa. Mo te he. Ɛyɛ Abidjan Nkwanta. Abidjan Nkwanta. Atɔ nsu kwan no so. Ɛserɛ so. Ɛde kɔ Gyaakye. Ɛkɔ Gyaakye no. Ɛno abɛrɛ gye abosɛn no wɔ. Okay, ɛhɔ ara na mo teɛ. Ah, dɔkta no ɛhɔ na ɛkye. Ti opie a yɛ a wɔkɔ ba. Ɛyɛ opie a na ɔkɔ ba, bɛtɛ ɛ ɔnkyɛ. Ɔnkyɛ. Na ɔkuta first kɔ na ɔkuta touch no bi, ɔde kɔ saa na ɔba, ɔba nso a ɛde wo nyɛ te. Ɔba nso a na ɔde phone no aba. Ɛsɛ deɛ abɛkuta peace. Peace no nso sɛ deɛ ɔbɛkɔɛ no agye ato fie ansa na ɔkɔɛ. Okuta phone ketewa no bi. Ɛɛ ketewa no bi. Mhm. Sɛ ɔbɛkɔ no wagye ato hɔ mm. ansa na ɔkɔ. Nti ɔkɔɛ no yɛhu sɛ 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 tabo no yɛrɛ aboro so. Mm. Te sɛ ehwehwɛ ne ti kɔ. Yee ɛyɛ asɛm o ɔkɔ yɛ de sɛn. Ɔkɔ yɛ bɛkɔ bɛyɛ bɛyɛ 27 years. Ah. 27 years sɛ muhu no no. Ɔyɛ hu no no. Muhu ɔyere a yɛde sɛn. Okay. Na me gu so yɛ asɛm no na 3 staff. 3 weeks ni. Aha, na 27 deɛ. Ɛka soro kɔ awu yɛ sɛ sɛ. Ɔkɔ ɛpɛ no mu kɔ ne ba kɔ anyame akyi. Yɛ ɛo asɛm asɛm no awerɛho. Ade ba kɔ anyame akyi. Yɛ yɛ yɛnya ne mfoni nti yɛde to TV no so. Ahwɛfoɔ ne atiefoɔ yɛsrɛ mo bra Nhyira 104.5 sɛsiɛɛ yi na bɛhwɛ ababaa yi sɛ woahyia no baabi a anaasɛ woni no a. So wate aseɛ? Na yɛ papa yi, watwa ha kwan nnawɔtwe nyinaa wɔnna. 3 weeks ni, wɔnhu ababaa yi. Bra Nhyira 104.5 sesiɛ. Abaayewa no wɔde sɛn? Kidi Aku. Kidi Aku. Ɛyɛ deɛ din a? Anwona. Anwona, yo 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 yo. Kidi Aku, yoo. Bra Nhyira 104.5 sesiɛ. Ma menhwɛ wɔ me phone so na menhwɛ ebi so koraa na me so koraa m'ani atwa ne so. Yei ɛyɛ awerɛhosɛm oo. Obi abaayewa fɛfɛɛfɛ sei, te sɛ yɛnhunu akwadaa no. Ne ba koraa wo koraa bɛ ɔwɔ ne ba koraa bɛyɛ 8 years. Ah, Kidi Aku no ba awo? Ah, dabi, ɔwɔ akete sɛ afei ɔhwɛ adwuma. Ah. Aku no na ɔwu ɛ. Okay. Ɛsɛ sɛ wo ba no wadi fie sɛn? Ɔkɔ bɛyɛ 35 years. 35? 35 deɛ si deɛ wɔtumi yera saa. Yɛsrɛ mo adomfoɔ mo mmoa yɛn. Ah, ne ho ɔfɛ. Kidi Yaku ne ho ɔfɛ nice beautiful lady yɛsrɛ mo a mo mmra Nhyira 104.5 yɛn Facebook page no woba Facebook a wobɔ Nhyira FM a wobɛhu sɛ yɛayi aba streaming no ɛtwa gu wɔ so yɛde ababaa ne picture ne mfoni yɛde agu Facebook no so ti bra Nhyira 104.5 mo mmɛboa yɛn na yɛnhwɛ sɛ obi ani atwa no so a na yɛmmoa papa yi na yɛsɛ deɛ papa yi n'ani atutu aka ne nsam eti wɔmpie yi a ɔnkaa hɔ da opie bi a wɔba fie. Ɔyɛ bi a ɔbɛ opie koraa akyɛ koraa one week na waba fie. One week. Ee papa. Na na wɔtwe ne yɛ ano wɔkɔ he? Ɔbaa mo bisa no so ɔkɔ he? Ɔse ɔkɔkyerɛ ɔbi nkyɛn adwuma. Bɛde ɔma bi so tɔ beans. Na ɔno na hwɛ nneɛma no. Sɛ ana ɔsɛ ana ɔnkyekye ne yie no. Na n'adwene mu ha no kakra no. Kakra bi. Ɔbɛ ɔtumi gɛte kama kama. Ɔkasa. Ɔwɔ fine. Amekyerɛ sɛ ɔte hɔ a ɔno akasakasa ne ho. Ɔno akasa ɔno dabi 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 ɔkasakasa ne ho. Na deɛ na wɔyɛ ama mu hu sɛ n'adwene mu ha no. Deɛ ɔyɛ ano sɛ ɔyɛ adeɛ nsisɔ sisɔ so. Nsisi so. Nsisi so. Ɔ akyɛ saa tɛ ɔkwa dɛ ɔwɔ aborɔga. Okay. Bɛ yɛyɛ yɛde akɔ bi bɛbu saa bɛ kyɛ nkɔ yie. Na sɛ kɔ ɔma bi ade no kɔ fie sɛ ɛbu kɔ wiɛ. But ɔnam a wɔnkasakasa. Oh dabi dabi dabi. Oh okay. Ɔnam ade obisa asɛm bi a ɔbɛyi ano. Oh awerɛhoɔ abusuafoɔ yɛsrɛ mo a mommoa yɛn adomfoɔ mommoa yɛn na yɛhu papa yi ne ba yi. Wakyi akwan no so wɔ he? Abidjan Kwanta. Abidjan Kwanta. Na he na ɔba no wɔyɛ adwuma? Ɛhe ne aha ɔkɔyɛ adwuma? Abidjan Kwanta hɔ naa. Ɛhɔ nea ɔkɔyɛ adwuma. Ɛhɔ na ɔbu tɔ baabi no a. Abidjan Nkwanta ɛɛ nti ese no ɛ Kumasi Abidjan Nkwanta ha yi ara. Abidjan Nkwanta hɔ adi kɔ. Yɛsrɛ mu o ɛnyɛ Abidjan Cote d'Ivoire sɛm yɛ kɛ yi o. Ɛyɛ Kumasi ɛyɛ Abidjan Nkwanta. Abidjan fɔ bɛ kyerɛ akɔ mu da. Wosɛ wɔ kwantempɔn bɛɛ so. Gyaakye road. Gyaakye. Gyaakye Atonsu Gyaakye kwan Tra Atonsu Fra Putuo gya na wokɔ Abigya Nkwanta na wokɔ Gyaakye yɛsrɛ mo mommoa yɛn na abayewa 35 years deɛ sɛ wiase ayɛ hu eh wiase ayɛ hu o yɛmpɛ sɛ yɛde ano bɛka bɔne wo a w'ani atwa ababaa no so no boa yɛn nhyira nhyira fam ha sei wotoa yɛ wɔ ha sei a Na w'adaworo ma woame ahunu nea ɛkɔ biara. Sɛ ɔbarima bi nso na ɔhyɛ wo nkyɛn a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛme ate wo nka. Na wo ba no, ɔnni kunu? Oh, dabi, dabi. Ɔnni mpena? Obi na na pɔmu na ɔwo akwadaa wei na ɛsɛ agye asɛm no kara akwadaa no ɔde sika ɔde ba ɔde ato adwuma mu. Yɛntumi nka bebree sane sɛ ɔyɛ ɔbaa ne ho nso ɔfɛ sɛdeɛ ɔgyina soɔ na wodeɛ bra nhyira 104 bra na bɛhyɛ abaa yɛyɛ asɛm a yɛkɛn bra Ɔn, obi na atwerɛ no, wei deɛ obi sɛ ɔmo sɛ sɛn, ah, ne n'ahoɔfɛ nti ɔmo dwen sɛ bɛrima bi nkyɛn na wɔhyɛ saa na obiara ɛɛka. Ɛɛ, ei, awerɛho o, awerɛho, awerɛho. Yɛsrɛ mo a mo mmra na mo mmɛhwɛ pictures no a ɛretwa guo no, ebi a na wonim no anaasɛ w'ani atwa ne so na woatumi aboa yɛn ama yɛanya ababaa no. Wɔde Kidi Yaku Kidi Aku Kidi Aku meboa ae Kidi Aku ae eh, wɔ nana anaa ne papa no ho. Ɔpapa no bi. Ɔpapa no ɔho yoo ɔpapa ɛna wa ɔba a ɔtɔ so mmienu no okay yoo nti na kyerɛ sɛ papa ebɛhu no ama wate. Nhyira FM enya aba ha no deɛ yɛnya de ato Facebook so Ɛne a na nka metwɛn koraa ma Adom TV aba na kyerɛ sɛ yɛasan de ato Adom so. So ahu no? Na akɔ akyire na nka yɛatumi anya no ama wo. Wate? Mate. Daase. Ah, yɛbɛ, yɛbɛnya no ama wo, wate? Kɔ akoma ɛtɔ wo yam. Na ebi koraa kyɛn sɛ nso yɛhunu wɔn. Ae, ae, ae. Nti no, eh, mfoni no a na egu so ara yɛ a, Eh, na Nana Ama but se na Abidjan nkwanta no ɛwɔ Ghana ha. Ae Nana Ama, ɛwɔ Ghana ha ha yi a yɛse aputuo gya to nso kwan so. kakra bi ano ano. Eh, ɔse by this time she dey some shegelege wee boy room advantage advantage takers that exhibit. Ɛyɛ asɛm deɛ mba kaa no no. Papa ɔba no ɔkɔ school ɛ. Ɔna ɔkɔ school da. Aw. Ɔba no ankɔ sukuu da? Adɛn ntia? Ok, mi a mo ya mi yɛ kapita ni. Mi wi adwuma no ma kɔkyerɛ ɔbi nkyɛn kɔkyerɛ ɔbi akyerɛ ne nkyɛn. Oh. Ade pa wo sɛ de adwuma akɔ yɛ pɛ. Ɔbɔbɔ mi adwe bɔne. Sɛ ma de adwe sɛ ma de adwe ɔmo sɛ de bɛ kyerɛ no. Hey. Ɔmo pa bi ɔmo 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 ɔmo. Ah. Mensu. Mensu ate. Mensu. Awerɛho yee mensu mensu. Awerɛho abusuafoɔ. Yɛsrɛ mo a mommoa yɛn. Mo mo mommoa yɛn na papa yi asɛm awerɛho. Ti carpenter adwuma no a woyɛ no nti na wantumi anhwɛ akwadaa no ama class one koraa wantumi ankɔ bi. Ah! Saa tam no. Mekɔ bie shop wɔ obi hɔ. Wo mma no yɛ sɛn mpakyɛw? Me ba no yɛ five. Wo mma no yɛ five. Wei na ɛtɔ so mmienu, deɛ wayerɛ na ɛtɔ so mmienu. Ɛna wɔn a wɔaka no nso wɔn kɔ sukuu anaa wɔn ankɔ? Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no wawie secondary school. Deɛ ɔtɔ so four no ɔnso wawie secondary school. Kɛkyɛ no ɔno nso wɔ secondary school. Okay. Sɛ abi ayɛ abukyɛ mu ka no koraa mepɛ sɛ mene ɔfa namfo. Ɛkɛkyɛ no wie secondary school a mobɔ no adwe ama me. Na ɔno ambrɛ kye sɛ ɔbɛkye sua no. Oyere te ase, oyere wɔ hɔ. Ɔwɔ me yere ɔsɛ sɛ ɔpɛ sɛ akɔ asa na meka sɛ mekɔ aba. Oh, okay. Mm. Asɛm no awerɛho, asɛm no awerɛho. Yɛbɔ mmɔden ara sɛ ababaa no megu so nti na ama mehwɛ ɛɛ ɛfrɛ ne sɛ ɛɛ. Kiri ako. Ɔse ɛɛ Nana Ama se ɔbaa Adwoa hold Agyapa yɛ nna responsible if you don't find her. I don't trust him. Oh, obi se wahu no konta no ase. Ae Balebo Kwasi ɔse wahu no kontana kontana ase wɔ kwan no so ana? Akonta so express. Okay, obi so wahu no kontana ase anɔpa yi aa. Ɛɛ kontana ase ɔso wahu no kontana ase anɔpa yi aa. Ei, awerɛho, awerɛho, awerɛho. Abusuafoɔ me wɔ eh, third story a mɛsan ayɛ no sesiaa yi. Na na nka metwɛn ama Adom TV aba na nka yɛde abaayaa no ato so. Yɛ a yɛhwehwɛ no sɛ wayera, wayera three weeks ni ɛkɔ bosome yɛnhu no. Abaayaa 35 years, Kidi Aku. Na wɔwɔ adwenemuhaw kakra. Kakraa bi. Kakraa bi. So ahunu? Nti nipa saa no, obi koraa dɛɛdɛɛ no a, ɔbɛdɛɛdɛɛ no ara de no akɔhyɛ baabi. Nti yɛsrɛ mo, nti na ama yɛrebɔ dawuro no, mommɔ mmɔden sɛ mobɛnya no na mode no ama yɛn na ɔpapa atumi ada. So ohunu koraa sɛ ha na ɔhyɛ a, kɛyɛ. Onim sɛ ha na ɔhyɛ, bi a ɔyɛ adwuma bi anaa biribi a ɛte saa a, nkɛyɛ. So ahunu? So onim baabi a abaayaa no wɔ? Yɛsrɛ mo a mommoa yɛn na eh, wo a wokaa sɛ woahu no wɔ eh, yɛ konten ase no, bɔ mmɔden a mesrɛ wo, nhyira yɛn namba no frɛ yɛn. Wo a wokaa sɛ woahu no konten ase no, konten ase nso yɛsɛ ɛwɔ kwan naa so, kwan naa so. Na wohunu no ɔyɛ adwuma na ɔyɛ dɛn yɛsrɛ wo ma yɛnhunu nea ɛrekɔ. Adom TV aba, Adom TV aba. Nti no yɛbɛbɔ mmɔden na yɛde ne mfodin no ato Adom TV so na ewiase nyinaa atumi ahunu ne pictures no. Ɛɛ ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm. Ah, adesoma ama yɛma mo akɔ aba ɛba Adom TV so. Ae, yoo, yɛma mo akɔ aba ɛba Adom TV so. Yɛda mo ase sɛdeɛ muhu ɛnɛ ɛɛ yɛafadeɛ yi Na kyerɛ sɛ ɛyɛ Ghana month ɛne da yi yɛsi mu yɛn nyinaa no yɛhyɛ Ghana month no mu kɛna yɛma wiase nyinaa hu sɛ ampa Ghana yɛwɔ adze oye wohwɛ mafadeɛ me ntoma a mafira yi ne adeade a Ghana ha yi ara na yɛyɛɛ no nti yɛhwɛ Ghana month yi bosome March bosome yi nyinaa mu a na yɛsrɛ sɛ wode Ghana adeɛ ɛbɛyɛ wo ho sɛ Ghana aduane a momie ni bi Ghana mo yi momie ni bi Ghana ntoe momie mfira bi Na wa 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 deɛ wɔsɛ som bo na ɛde ɛma woɔ. Ɛda mo ase. Me din de ɔbaa dwa nti ɛnɛ mahu sɛ sɛdeɛ mete so yi nyɛ nyɛ agorɔ no n'ahemaa baako pɛ pea o na kyerɛ sɛ no no papa yɛbɛhu wo ba no ama wate wate kɔ akoma to yam ɛnyɛ aba fie ha yɛde no atotototo yɛ tv so yɛ mfoni so ne adeade no deɛ yɛnhwɛ ɛfiri nnɛ kɔsi dwoada wate yɛda wase Eh, Leila, n'aba no bɔkɔɔ deɛ. Woyɛ sure sɛ ɛyɛ bɔkɔɔ? Ɛyɛ bɔkɔɔ anaa ɛnyɛ bɔkɔɔ? Ɛyɛ bɔkɔɔ ɔn. Aha, ɛyɛ bɔkɔɔ anaa abɛduru ha no nti na wokasa. Deɛ wode fire no ɛyɛ bɔkɔɔ. Aha, ɛdɛn na ade nam? Mefrɛ Tɛpankaase na ɛbaeɛ. Na Bɛɛ 2016 ɛna papa sɔfo bi baa yɛ hɔ nom yɛ kurom hɔ. Saa time no na ma ma wo ama me ba no anya one year four months na akwadaa no ntumi ntena ase no wɔn ntumi nyɛ nti papa sɔfo no baa mete information center sɛ wɔba abɛyɛ mpaebɔ ne ade no wɔyɛ ade no ti anadwo no na mede me ba no kɔɔyɛ sɛ mekɔ akɔhwehwɛ mmoa. Nti me Ada ɔba no no wayɛ dɛ. Mepakyɛw me woo no na ɔntumi ntena. Mm. Ɔntumi soso ɛnante. Kasa den. Mepatwo nti mede no kɔɔeɛ no na mpaebɔ yɛbɔ mpaeɛ da no ade kyeɛ ɛkɔ ne naawɔtwe so no papa no ka kyerɛ me sɛ ɔntumi n'ahoɔden ntumi akoraa no ayi na mmom ɔwɔ papa panin bi wɔ hɔ a ne papa panin bi wɔ hɔ a sɛ ɔde no kɔ a sɛ akoraa no ba ntenaseɛ a wɔbɛtena ase sɛ wama ntenaseɛ nso so ɔde aduro ka na akoraa no bɛkɔ ɛna megye pene akoraa no deɛ na wayɛ dɛn mepakyɛw mewo no na ne ho ɔden kama na ɔtwe pɛ na ɛsoro kaa no mhm. nti ɔda hɔ a na wɔwɔ ne nsa ne ne nan ne wɔwe n'ano saa nti yɛde ne kɔto hospital na ade bɛti nti wode no kɔɔ de aduro kaa no mepakyɛw yɛde no kɔɔyɛ no ɛna ɔpapa no kaa sɛ ansa na wɔde aduro bɛka akora no agye sɛ akora no abusuafo ayɛ awɛ nti yɛsa kɔɔ Yɛkɔɔeɛ na yɛkɔka kyerɛ abusuafoɔ no, wɔn ampene. Wɔn amma yɛ ɛyi biara, mmuaeɛ biara na papa sɔfo no kaa sɛ, sɛ ɛte saa deɛ a, ɔno nso ɔntumi nyɛ ho hwee bio. Because wɔn gyee pene a na ɔsaa de mekɔ. Ɛna mekaa sɛ yo. Enti no na mpaebɔ no deɛ na metaa kɔ. Ɛna ɛwɔ mu a na papa no de too m'anim sɛ ɔbaeɛ a ɔhuu me no, ɔhu sɛ mewɔ problem deɛ, but n'ani gye me ho, ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Ɛtena me so mehwɛ problem a menam mu a na megye pene sɛ yɛ mate. Saa times na me papa ne maame nyinaa di kan afiri. Mm. Nti na ayɛ sɛ mebrɛ nti obi sɛ ɔbɛboa me a ɛwɔ sɛ mete aseɛ ma no. Nti me ne no tena yɛankyɛ ɛna mekɔ nyinsɛn. Mekɔ nyinsɛn ɛna menyinsɛn ya na papa yi ɛde trɔm. Ogyaa mpaebɔ no ne adeɛ nyinaa na ɔde dwanee. Wo ne hwan na nyinsɛn? Me ne papa sɔfo no. Wokɔtena ne nkyɛn? Ah. Mepakyɛ wɔ kurom hɔ a. Ana obi akɔgye mpaebɔ? Ae, sɛ mpaebɔ no akyire no na ɔde too m'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Sɔfo no? Mepakyɛ ae. Ei! Abusuafoɔ asɛm wei deɛ ano ɔden o, nɛ Ghana man tena wei deɛ ano ɔden. Sɔfo no a wode wo ba no kɔgye ayarehwɛ no. Mepakyɛ ae. Abɛpɛ wo ama wo ne no akɔ nyem. Ɔhwɛɛ wo ba no anaa wanhwɛ wo ba no? Mepakyɛw, yɛde no kɔɔ papa no hɔ na ɔkaa sɛ ɛɛ akwadaa no abusuafoɔ te aseɛ deɛ ɔde aduro Wante aseɛ nti wamfa aduro anka. Ah, yɛamfa akwadaa no ankɔ bio. But na yɛwɔ kurom baabi a ɔyɛ mpaebɔ no, Tɛpɛ-Ankaase hɔ nom. Enti ɔde too m'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena no. In fact, me ne no twee kakra sɛ sɛ ɔpɛ me deɛ a ɔnkɔhu abusuafoɔ. Mm. Na deɛ mahu no, ɛnsa ntɔ so mmienu na ɔkaa sɛ, oh, ɔnyɛ nipa bɔne ni, ɔnyɛ me bɔne. Ɛna mese yiw. Enti ɔne me tenaa ankyɛ ɛna nyinsɛn kɔbaa ɛyɛ me ba panin no. Nti wɔtee sɛ eh, meka kyerɛ no sɛ manyinsɛn a na eh, wɔdwaneyɛ wɔdwane ah. firi yɛ kurom hɔ wɔanyɛ mpaebɔ no biom na wɔde firi hɔ no. Enti wɔde firi hɔ a wɔde baa Kumase no ɛwɔ mu ara bɛyɛ seven months na menyinsɛn no koraa nyini kakra ah. ɛna wɔfrɛ na ah, wo se woka kyerɛ sɔfo no sɛ Wompɛ sɛ ɛbɛtɔ so mmienu nti nka ɔnyɛ wo ho adeɛ. Na woanyɛ no, ɛsi dɛn womaa ho kwan ma ɔne wo daeɛ? Mepakyɛw, woanyɛ no na ɔka sɛ nyinsɛn biara mma, but na ayɛ sɛ yɛkɔ asɔre. Hwan na ɛse nyinsɛn mma? Papa sɔfo no. Wabrɛ ɔne wo da? Mepakyɛw, ahe, me ankasa me fie. Ah. Anadwo woda hɔ a, wo ne wɔba abɛpia wo pono no, ɛmɛ saa time na me pono no ɛnyɛ Padlock no bi, dadoa na ɛda akyire ne ɔbaa bi. Leila mpakyɛw ba obua wo die. Oh. Wohyɛ daa na wonto pono no. N'ahema. Mepakyɛw na ne nyinaa ɛwɔ hɔ me pono no wɔ hɔ. Wonto pono no mu. Wate aseɛ? Na wase wato mu so wonto mu. Opia ya na bie. N'ahema ɛyɛ dadoa. Ɛpono no dadoa na mode to mu. Mepakyɛw ahe. Ɛnyɛ pompaa yi bi. Ei. Mepakyɛw mentwa wo ntoro. Mepakyɛw, nti ɛbaa saa no, ɛna odwaneeɛ. Nti nipa no a ɛnam no so a ɔde baa yɛ kurom hɔ no, ɛna mede kɔtoo n'anim. Ɔno koraa hui na ɔfrɛɛ me sɛ deɛ na ɛkɔ so. Ɛna mese sei na ɛteɛ, na me ne sɔfo no ni. Meka kyerɛɛ no no, wamfa ne ti anyɛ. Ɔse animguaseɛ wei paa deɛ, ɔntumi nnyina ano. Ɛna ɔde kɔeɛ. Nti in fact, na mebrɛ, mekɔ gala na mede adidi na saa time nyinaa na akwadaa no nso so kura me. Mm. Ɛna me saa nyam. Me brɛ ya nti me nyaa six months eh, one week no ɛna ɔfrɛ esii maame no so sɛ me mmerɛ mm. Kumase. Na ɛda no a na yɛde akwadaa no kɔ ne papa no hɔ no yɛfaa ne fie mhm. tama na ɔwɔ Kumase baabi a mm. na ɔte na ɔfrɛ me sɛ me mmerɛ. Nti no mefaa kaa kɔe. Mekɔdii hɔ bɛɛ one month. Ɛdeɛ na asie? Mepakyɛw, deɛ asi nyinaa ne sɛ, ɛsi a nkwadaa no abɛyɛ mmiɛnsa. Mhm. Ɛyɛ dɛn na mobɛyɛ mmiɛnsa? Mepakyɛw, ɔma me baa Kumase no, na akɔyɛ sɛ ɔne ma ɛɛ yɛatena. Wo ne sɔfo no? Mepakyɛw ae, ɛnso no wɔnyɛ me. Kumase fa he? Mepakyɛw, yɛatena Gyaakye da. Ɛna ɛɛ. Gyaakye hɔ nso deɛ ee oh dɛ. Gyaakye new site. Mm. Ɛna yɛatena Adagya da. Fɛ yi ase nso yɛatena hɔ da. Ɛna Behin ase. Oh. Bɛhina ase nso. Kwan no ara so. Ɛɛ, kwan no ara so. Enti Bɛhina ase hɔ na yɛde firii hɔ a wɔkɔhan dan maa me wɔ Sawia. Sawia hɔ na ɔno nso afei wɔkɔ a bɛyɛ 2 weeks na ɔmmaa fie. Enti da ɔbaa na mebisaa no sɛ ah obi a wɔbɛhan dan so wonte dan no mu bi ne nkwadaa no nko ara. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ wakɔtena n'adamfo bi nkyɛn. Ɛna me sɛ mente aseɛ. Adɛn nti na wɔbɛhan wo dan a wontumi ntena mu? Ɛna ɔse oh ɛnyɛ hwee. Na akyire wɔbɛka deɛ ɛwɔ hɔ akyerɛ me. Nso saa na wɔkɔhan ɛdan foforɔ wɔ ɛserɛ so a wɔte mu. Ɛkwan no ara so. Mepa kyan. Mo. Enti no, metenaa hɔ ara. Afei saa ta na me fon soso akɔdi wɔn no hɔ. Sɛ wɔbɛfrɛ me anaasɛ me mehia no a, gye sɛ nipa a me ne no te fie hɔ ɛna wafrɛ no ama me. Ama me ne no adi nkɔmmɔ. Bɛyɛ 2 weeks koraa no wɔmaae. Wɔba nso so a sika mma no ɛnkɔ yie. Enti ɛhɔnom na me ho kyere me. Wɔkɔhan dan nso so deɛ mede yɛ Maame, adwuma. deɛn na asie? Mepaakyɛw, deɛ asi nyinaa ne sɛ, bɛyɛ one month ni, mewɔ hɔ na obi de fon bɛkyerɛ me sɛ me kunu sɛ ɔkɔ akɔware. Ɔnyɛɛ me ho adeɛ deɛ, nanso me ne no awo nko ara deɛ. Me kunu. Wofa no sɛ wo kunu? Mepaakyɛw ae. Yoo. Ɛna onipa no de bɛkyɛ, wɔbɛyi me chip afiri me fon mu nti na mentumi nyɛ hwee. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛne wo kunu sɔfo no, yɛfrɛ no sɛn? Pastor Amos. Hello, sɔfo. Well, maame. Apam te sɛ papa. Mepakyɛw me wɔ air anaa? Wadaroma, ae wɔ air. Maame, na before mɛba air, sɛ sɛ modi nka inform me ansa na aba air ne deɛ mu. Oh, wei de wadaroma yɛbɔ wo amane ansa o. Eh, me ma ma moni sɔrita baako yɛ madam Asare. Me deɛ menim sɛ before that a obi di n'asɛm bɛdan mo a moto nsa frɛ the third second person no na moatie ɔno nso ano di sɛm. Sɛ yɛka na amma ka a ɛno na mo na mode kɔ ɛ anaa nyɛ sɛ moasesa mo biribi ɛne deɛ. Paapa yɛnsesa biribi sɛ yɛ wadaworo ma yɛne wakasa sɛ Mo yɛne ne me wobɛkasa nkasa wɔ ɛ. mframa mu yɛne wobɛka ɛbɔ wana. Mo ne me nkasa ɛ, because monka nkyerɛ me sɛ ebia memmra na obi de asɛm aba da, ɛsɛ sɛ moto nsa Saa, frɛ me mepa kyɛw, na obi de maba na asɛm moatie aba, me side of. enti yɛfrɛɛ wo no deɛ, yɛabɔ wo amaneɛ. So woate aseɛ? Enti sɛdeɛ woka yi deɛ, asɛ wonnim hwee na yɛafrɛ wo na prɛko pɛ yɛde wo ato mframa mu. Oh, dabi, moanka hwee ankyerɛ me sɛ ebia sei ne sei ne sei ne sei, yɛretie wo nso wo side. Mo, deɛ moka kyerɛ me sɛ ɛbɔ one a, mobɛfrɛ me na moatie me nso me side of the story. Ɛɛ, Nti ɛno I na was wait. yɛretie no. Ɛyɛ ɛno na yɛretie, nti yɛne wo akasa. Maame, mo ne me Ɛɛ, na nkasaeɛ. yɛne wo kasa no, wo mfoni nna hɔ a obi nhunu nipa koro a wɔrekasa. Ɛna asɛm nso na aba. Enti yɛhia asɛm no mu nkyerɛmu. Leila no na yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ wonim no anaa wonnim no. Mepakyɛ Leila menim no. Ha! Na wei deɛ ɛnyɛ asɛm bia, paapa. Wo ne na na mo nanamontuo mu. Ɛsɛ wɔ se wo ne ɔne wo wɔ mma mmienu. Mmiɛnsa. Dadaa no ka ho anan meboa. Ɔno koraa de wafiri mu. Wafiri mu ti mmiɛnsa. Aha, paapa. Na sɛdeɛ wɔkyerɛ ne nsɛm mu no, woadɛɛdɛɛ no ara ma ne mma mmiɛnsa. Wowie yɛ a, woakɔware foforo. Medase. Maame. Paapa. Sɛbi mprɛ aduasa, yɛse obiara nni hɔ a oku n'akokɔ bedeɛ kwa. Asɛm. Ɛna Leila, mentan ne nnɛ, ɛntan ne kyena. Na da biara me deɛ mehu sɛ abrabɔ no, ɛnyɛ straight forward. Ɛtɔ da bi a, ɛkyea, ɛtɔ da bi a na atene. Meyɛ mason ni a meyɛ adwuma. Ah, ɛtɔ da bi a m'adwuma sɛe, yɛ ma me bɛgye moto de yɛ delivery. Me ne wo a na ɛte wɔ Kumasi. Senior anaa woyɛ Me. sɔfo anaa woyɛ ne mmienu? Seesei deɛ sɔfo dwuma no mede ato hɔ kakra. Manka nokorɛ a na meboa, mede ato hɔ kakra. She has already know. Ɛyɛ sɛ waka nokorɛ, but sɔfo dwuma no woayɛ no for how many years? Oh, mommy, from 2014, memfa sɛ mehyɛ aseɛ from 27. 207, 207. 207. 207, ɛna meto me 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 de ato hɔ 20 years. 2018. Hello, mommy. Ɔno sɛ deɛ wafa Nyame adwuma no, wafa adwuma pa. Meda ase ma. Deɛ nka nhyira nko a, ɛdɛn na atumi gya ato hɔ saa? Maame meda ase. Ɛɛ, wo deɛ yɛnhwɛ wei no nka yɛbɛka no ho asɛm akyire. Mame, Lila me ne ne nɛteɛ. Menim sɛ abrabɔ mu no, awareɛ mu no, me sɛ misunderstanding ba. Misunderstanding na ɛba no nkyerɛ sɛ moyɛ atamfo. Mempɛ sɛ mɛhyɛ aseɛ firi baabi a ɛbɛyɛ tententen. Pɛ sɛ asɛm no yɛ tia. Me ne wo na ɛte last last 2 years, 2 years mu ne yɛrekɔ yi. Last 2 years, somewhere November or December, actual date no deɛ menkae. Menya motor accident na meda dɛm. Ɛna menka ne sɛ Nyame so nokorɛ no, baabi a ne yɛte first ansa ne yɛrebɛtu no, Akasakasa ne ntɔkwa ntɔkwa nti no, mekɔhan dan maa mo wɔ Sawia, ɛna me ara nso mebɛhan bi wɔ serɛ so. Ɛna na mete hɔ. Ba me ba. Ba me ba na sɛ asɛm ketewa bi a ɛnni kwa sɛ ɛyɛ ntɔkwa koraa na ɛyɛ ntɔkwa, na matu me moto na mekɔ. Nti ɔno ɔba me nkyɛn, wamfrɛ me. But then na me nua no, me nua mmienu, wɔyɛ mmarima mmienu. Ɛna baako nso ba, ɔne ne girl na ɛbaeɛ. Ɛna wɔn ka ho nti wɔn ba ne yɛ abɛyɛ nipa nan na ɛwɔ dɛm hɔ ɛna me spiritual father na ɔka me ho nti na yɛyɛ nneɛma deɛ yɛyɛ wɔ hɔ deɛ mentumi mfa nto dwa nti mewɔ hɔ nom ara na mete sɛ obi bɔ pono mu nti nipa no bɔ mbɛbie na ɛyɛ ɔno a Israel Nyankopɔn ne me danseni mamfa no anwura dɛm because of na deɛ yɛyɛ no nti sɛ ɛnyɛ biribiara na nipa de n'ani yɛ dɛn ehu. Nti mamfa no anwura dɛm, ɛna me ne no tenaa abɔnten ɛne yɛdi nkɔmmɔ. Na ɔnim sɛ mede ɔbaa ɛna na ɛhyɛ dɛm hɔ, nti na deɛ meka biara nni hɔ a na ɔfa. Nti mekɔfrɛɛ me nua bɛrima no ma no pie baeɛ sɛ, Kwadwo, eh, Elisha maame aba me nkyɛn, but nkɔmmɔ sei na me ne no di no, ɔse ɔnte aseɛ sɛ me ne no abɛbɛtena abɔnten. Ɛna no me nua nso ne no bɛkasaeɛ ara, ɛna no ɔse wate aseɛ sɛ ɔrekɔ. Loto nso wankɔ. Nti na anwummere no nso yɛbɛsa akɔ nkɔkɔɔ anadwo no. Nti yɛtuu moto sɛ yɛkɔ akɔtɔ adeɛ. Yɛbaa na wagya nkwadaa no mmienu, Elisha and then Harrison, ɛwɔ hɔ. Ɛna mefaa nkwadaa no tenaa moto so na mede wɔn kɔɔ Sawia kɔgye afiewura no sɛ, sɛ ɔba a, menim sɛ ɛdeɛ ɔbɛba fie nti ɔba a, ɔmfa nkwadaa no mma wɔn. Na ɔsi na ɛdeɛ yɛbɛsi kɔtuu yɛn kwan. Nti yɛfiri akwantuo no baeɛ na mesɛ o ma menkɔ hɔ. Because afe yi aso na ama asɛdeɛ bi a ɛsɛ agya mekɔyɛ bi a menkɔ nkɔyɛ. Mekɔ hɔ a ɛdan si hɔ nipa nim. Ah! Mebisa afiewura no so adɛ wankra me anaa? Ɔse daabi, ɔkɔ ne kuro nti mefrɛ ne bra a yɛfrɛ no Musa ɛne Dauda. Dauda na menya no nti Musa na kaa sɛ oh ɔne Dauda sɛ ɔmo kɔdi buronya wɔ Ankaase o. Ɛna mese wo nua ankra me. Ntɔkwa biara nni yɛn me ne ne ntam. But wankra me, menim nea nti a wanyɛ dɛn, wankra me. Ɛna na ɛnyɛ ɛno nso ne na ɛyɛ first time, ɛno na ɛtɔ so mmiɛnsa a wakɔ ne kurom a wankra me. Oda baako ɔkɔ baa sɛ na ɔbɛbu nkotodwe na ɔpaa me kyɛw, me sɛ ɛnyɛ hwee. Ɛna yɛtenaeɛ. Ɛna no wode kɔɔeɛ. Nyame se yɛnka no kɔ, na I knew sɛ ebia yɛdi Buronya no wie a she will come back. Nti manyɛ follow up. Menyaa confirmation firi ne nua no hɔ ɛne sɛ metumi san frɛ no a me ne no kasa a mete nka sɛ ɔwɔ hɔ no nko ara no deɛ, I know sɛ ɔwɔ hɔ. Nti mefrɛ na me ne no redi nkɔmmɔ biara a, ne ho yɛ, da bɛn na ɔbɛba? N'asɛm a ɔka nyinaa sɛ, aha paa deɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛba, ɔntumi awareɛ no bio, me deɛ menhwɛ me mma. Nna mese saa, wontumi mentena bio? Na ɔse aane. Menhwɛ me mma? Na ɔse aane. Nokwasɛm nie, Israel Nyankopɔn nie, na sika nkɔ. Mengyina membɛgyina fidie so ntwa ntorɔ sɛ sika kɔ ne sika nkɔ. Nti na memfa sika nkɔ. Nti ɛwɔ mu ara na ɔde panyini na ɛfɛ no Elisha brɛɛ me sɛ me deɛ menhwɛ Elisha. Mpanimfoɔ eh, mmienu no aka no deɛ ɔmmu sɛ one cedi koraa mfiri me hɔ. Wose ɔbaa yi Leilai na ɛka kyerɛ wo sɛ tena wo baabi na ɔno nso ntena ne baabi. Mama, mentwa ntorɔ. M'asɛm a meka bia mese deɛ ɛyɛ nokorɛ meka nokorɛ, deɛ ɛnyɛ nokorɛ mɛka sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Memfɔɔso ntwa ntorɔ. Ama no na wagya wo na wakɔware obi foforo. Naima, deɛ woka no, ntorɔ wɔ mu. Hwɛ, Ntorɔ no ne deɛ Awurade waka kyerɛ Nyankopɔn, no hɛ, na Yehowa. wanka. Naima, obi a ɔbɛhan dan ama me na wo nso wakɔtena baabi, mebisa a, wo so wote w'adamfo nkyɛn so na wakɔhan dan, asiesie dan no mu kama. Na yɛ yɛyɛ dan a yɛda mu, even ɛhɔnom sakoo, hwee nni hɔnom. Naima, na afei woatumi akɔhan dan, deɛ mede yɛ adwuma deɛ ebi mma. Woamma me one cedi koraa sɛ ebi a mede Nti bɛtɔ na aka kyerɛ no sɛ ɔntena ne baabi na tena Naima, baabi. manka saa. Wokae anaa Jesus woanka? Manka Christ, saa. Lila, Me mekɔ metenaa hɔ a, da mɛbɔ dua. ɛtɔ da a, Ɔse 2 weeks, wanka o. 2 weeks Kasa koraa sɛ na wɔ wɔmaa mengyina hɔ. Nyame asɛm so fa ndo fa mbɔ dua a, mɛgyina Nyame asɛm so abɔ ɛkɔ. Bible sɛ nhyɛ w'ankoa aniberɛ na wammɔ wo dua. Bɔ dua ankasa. Meka nokorɛ akyerɛ wo, Bɔ me me wiase dua a mewɔ no mentwa ntorɔ. Fa wayɛ adwuma Bible wayɛ sɛ nyame nhyɛ dwuma w'akoa for aniberɛ na wammɔ 17 dua. years. Nsuo bɛn na nka wobɛfra abɔ dua no? Woka kyerɛ me, mese, Bible sɛ nhyɛ w'akoa aniberɛ na wammɔ wo dua, duabɔ wɔ Bible mu. Nsuo bɛn na nka Yɛgyina wobɛfra Nyame abɔ dua asɛm no? so dome ma no yɛ adwuma. Fa nsuo bɛn na nka wobɛfra abɔ dua no? Mama, mese yɛgyina Nyankopɔn anom asɛm so dome ma no yɛ adwuma. Woka Deuteronomy chapter 20 verse number 15 a, Bible sɛ osutie ho nhyira wɔ hɔ, asoɔden ho nso nnome wɔ hɔ. Asoɔden no ebi ne sɛ, sɛ woyɛ asoɔden tia nnipa anaasɛ woka asɛm tia to obi so na ɛnyɛ nokorɛ a, ɔyɛ ho koraa yɛ nnome de ma wo. Ɔse wabɔ no dua da. Ose. Ɔbaa yi wɔse wabɔ no dua da. Maame ei. Ɔse mede dɛn na ɛbɔɔ ne dua? Wɔde dɛn na ɛbɔɔ Wɔde dua no? antoa ɛna ɛbɔɔ Sɔfo no. Mepa kyɛw ahe? Ɛna dɛn? Sɛ ɛno no akyire. Antoa na ɛbɔɔ ne dua Ɛberɛ o. no no. Ɛna dɛn? Abɔ me Antoa antoa no deɛ ya. Mepakyɛ ɔde toaa so. Ɛdeɛ nsuo bɛɛ biom na ɔbɔ faa. Nsuo bɛɛ bio. Mepakyɛ me me deɛ wɔde antoa na ɛbɔɔ me anwummerɛ Sunday no anwummerɛ no ɛna mefrɛ no ka kyerɛ ne sɛ ɔsɛ ɔba abɛyɛ ayeforɔ ɔnka nkyerɛ me sɛ wagyaa me me nneɛma gu ne dan mu nkora no nso so wɔ me nkyɛn nti ɔnni right sɛ ɔkɔ Nso ɔde antoa na ɛbɔ wo dua. Mepakyɛ ae. Wo kunu ɔyɛ sɔfo. Mepakyɛ me deɛ sɔfo dwuma na ɔde baeɛ nti na menim sɛ ɔyɛ sɔfo nka me koraa nka mempene ne ne ntena. Ɛna sɛ wo ɔɔka sɛ waka sɛ wayɛ sɔfo dwuma. Mepakyɛ ae. Since 2007 ɛnyɛ nnɛ. Ɛnyɛ nnɛ asɛm. Wɔsan bɔ bi koraa kyerɛ me maame Martha sɛ ɔmfa nkra no mmrɛ me sɛ, sɛ me mennim na ɛkyena da no mede nkora no ba hɔ a, wɔatɔ Schnapp ne nkosua de agu Sɔfo no. Mepakyɛw, ae, dua no a wɔadi kan abɔ me no koraa sua. Wei. Na me mawu te Wei. sɛ deɛ me maame wuiɛ. N'ahema. Ba, ɛs, papa sɔfo, sɔfo Amos. Mama. Na wɔatɔ Schnapp ne nkosua nyinaa agu hɔ a, ɔbɛn, wode, wode bi aboboro ne nnua. Mama, e, kosua, kosua ne Schnapp. Ma menkyerɛ asɛm wei mu. Me me wiase a mebaa me mese deɛ ɛkɔkɔ no mɛka wotwa me ti a mepɛ sen sɛ metwa ntorɔ na m'anim agu ase. Me ara na mefrɛɛ no, ɔfrɛɛ me Sunday na makɔ ayie aba. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ me mebu ne kwasea sɛ ma mesum no a up to Sunday eh, Friday no ɔbɛ Saturday no anɔpa ɔbɛba ayeforɔ no ase. Ɛna me se, me ne ne mmienu, ɔno na agyaa me, ɛnyɛ me na magyaa no. Mempamoo no, ɔno ara na ɛsesa ne nneɛma sɛ ɔntumi ne me ntena bio. Even koraa na mekɔ ne n'abusuafoɔ kɔhyia in the presence of n'abusuafoɔ no, ɔka kyerɛ n'abusuafoɔ sɛ mensum no na nyɛ adeɛ ɔbɛtumi ne me atena bio. Ɛna me meka wɔ abusuafoɔ no anim sɛ me ne ne ngyaeeɛ because ne mahu baabi a ɔfiri ba. Kɔ sɛ paapa waware foforɔ. Maame wo tie me. Waware foforɔ pa. Maame ei. Paapa me sɛ Nokwasɛm ne waware sɛ foforɔ. wo ne bɛrima te maame na wotu kwan woankra bɛrima a whole one year wopɛ sɛ bɛrima no nyɛ dɛn? Woakɔtena baabi o almost 2 years mu ne yɛrekɔ yi na you are telling me sɛ me mɛsum wo. Ka sɛ menhwɛ nkwadaa no. I will take care of nkwadaa no. Aseɛ. Wagya me hɔ one year. Wakɔ. Wakɔ. Sɛ wankra bɛrima no. Mepaakyɛw na meni phone. Ɛyɛ twa so. Na meni phone. Mepaakyɛw twa so mɛnkasa biem. Mepaakyɛw mate. Wo ne bɛrima te. Wotu kwan wankra no. Sɛ mewɔ ase. Wowɔ ase a yɛ mɛka ne ha. Na ma mepaakyɛw ani deɛ ma menkyerɛ mu kakra. Papa sɔfo. Kɔ wankra me. Almost 2 years mu ni yɛ wei. Asɛm bɛ na wopɛ sɛ me ɛdɛ asɛm bɛ na woka kyerɛ me ma. Asɛm bɛ na wopɛ sɛ ɔka ka kyerɛ me me ma na nka nkyerɛ me sɛ me mɛsum wo. Sɔfo. Ma. Wohwɛ yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma. Wasɛm a waka no sisi atɔ makoma so. Ka mehia wɔ fie ha nyame yɛ adom adwoada. Mepa kyɛw mate ma. Aworoma paa. Ma mɛba nnɛ mɛba paa sɛ ɛnyɛ berɛ na ɛkɔ a ɔn ka wo come there. Tam a wofrɛ me na mewɔ bɛkwae ayi bɛkwae gyasehene fie. Nka ɛnyɛ saa a, nka mɛba, nka mɛba station hɔ paa. Ka bɛba ha ɔho. Mama, me, me na meka biribiara, nka mese nka mɛba. Asɛm a ɔbɛyɛ ka sɛsiaa yi no, wokae a na menim sɛ wo boa. Sɛ wɔtu, Sɛ. wɔtu kwan afe, wɔankra wo nti na nnim baabi a wɔwɔ. Nti na ɛmaa wowaree foforɔ no, meboa? Mama, watu kwan almost one half year, eh, almost 2 years mu ne yɛrekɔ yi. 2 years mu ne yɛrekɔ yi, ma. Na wagya me hɔ akɔ, woankra me. What do you want me to do? Wura. Ɛ sɔfo ei. Wo sɛ Ma. wo Ɛdan nuanom a na wo ɛwɔ sɛ hɔ. wo han maa ɔbaa yi ne nkwadaa yi. Ma me Ɛdan gyina wo kwan se ho. hyii ne dan no mu sakoo. Me pa kyɛw se. Ano koraa saa bu pono no ani. Na Na sɛ dan Mama. a wo han ama ɔne nkwadaa no. Ma me ma me nka Wo nokorɛ. kɔ siesie wo deɛ mu kama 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 ɛna wo te mu. Ɛna ɔmo deɛ no deɛ biribiara nni mu. TV nni hɔ. TV nni hɔ biribiara nni hɔ. Wo nso wagya no Mpa nni hɔ. nkwadaa Wafa ne mmiɛnsa. mpa ne ne nneɛma nyinaa kɔ. Mama. Ɛberɛ a meretu no, yɛretu no, mattress a ɛda so, mede kɔɔ dan mu hɔ. Adeɛ a mamfa ankɔ dan mu hɔ yɛ mpadua ne akonnwa single because akonnwa ne yɛ use no na ne nyinaa sɛ na aka single. Ɛno ne saa nneɛma no mmienu ɛna me ntaareɛ ɛna ma mamfa ankɔ dan mu hɔ. Ne nneɛma o, biribiara o, mattress a yɛda so, ɛno na ɔda so. Biribiara mede kɔ just adeɛ na ɔsɛ yɛ sako wɔ mu sɛ carpet nyɛ dɛn ɛnsɛm. TV a nkwadaa no bɛhwɛ no na ebi si dan mu hɔ. Ne carpet mpakyɛw sɛ yi. Na TV a nkwadaa bɛhwɛ ebi bɔ dan mu hɔ. Mama Israel Nyankopɔn ni na wɔn te hɔ nom no na wɔn atwa ne yɛtwa light mu wɔ hɔ busa no me ntwa Light ntorɔ. ana na mo ni light leila. Ne ni light. Yɛkɔɛ na light ni hɔ. Na nti na nka mbɛyɛ dɛ mo ahwɛ. Saa time no na papa yi wagyaa me dada o. Na na ɔpɛ sɛ me ankasa Awurade wɔhyɛ me Nyankopɔn. ahometeɛ na me ankasa mekɔ. Sɛ. Na wagyaa me dada because wontumi nka nkyerɛ me sɛ baabi a yɛfiri koraa a yɛbaa Sawia no, ɛhɔnom na yɛ new site. Ɛhɔ baabi a na yɛwɔ no na ɛkwan awa. Ɛfiri yɛ fie hɔ kɔ efi foforɔ mu na ɛkwan awa. Na ayɛ ma papa yi tɔɔ moto, wɔtumi pue anɔpa sɛ wɔrekɔ adwuma, wɔbɛba a anwummerɛ aba abɛdware. Wɔpue saa ayi anwummerɛ bɛyɛ sɛ 5 anaa 4 no a, na ayɛ ma wɔbɛkɔ akɔhyɛ mu saa ebia anadwo bɛyɛ sɛ 1. Ansa na wɔbɔ moto abe peepeepe. Mepakyɛ an na me ne nkwadaa no nko ada sum no. Enti maame a yɛbu nsuo wɔ ne ho frɛ me da koro bisaa me sɛ adɛn nti menni abusua anaa? Enti yɛsum sɛ ɛtɔ da koraa na na saa ta na menkura fon. Bɛpem ne nyinaa menni fon. Ɛtɔ da na light koraa a mede fa adeɛ no na menya bi. Na papa yi te moto so na ɔde nam mmaa so. Mese metumi pue saa time na na metumi pue na afei mede ayi. Ɛnyɛ hwee. Na mehwehwɛ hwehwɛ ne saa te sɛ deɛ mabɔ dam no na me ne nkora yi gu so mu. Mensu emu ɔya. Na na woanya sika sɛ wokɔ akɔyɛ ɔbaa ayeforɔ na mese sum me a woka kyerɛ me sɛ nyɛ me na megyaa wo na woangyaa me koraa na adɛn nti na me mankra wo no meyɛ mfomsoɔ a mankra wo no mekɔ wobɛhwehwɛ one year na papa nsi hɔ da. Ketewa yi tumi yare ne akɔgye no ato hospital. Wobɛfrɛ no sɛ akwadaa yi yare wɔmfi galamsey na mesoa no mapampam na mede ahwɛ nkwadaa no. Wɔmfi wɔbɛka sɛ mesan de sika ama wo. Ɛmma. Me ara na nkwadaa no yare a me ara na mehwɛ wɔn. Wɔn wɔn adidie mu wɔn nneɛma si me ara na mehwɛ wɔn. Sɔfo mpakyɛ wo wo ne me kasa woka kyerɛ me sɛ sɛ woyɛ mason ni meboa. Mepakyɛ meyɛ construction work na meyɛ dadada nyinaa before I met her adwuma na meyɛ no no. Construction work no ne mason no difference ɛwɔ. Mpakyɛ se. Construction work ne mason no difference ɛwɔ mu ɛyɛ deɛ hena. Ɛne nyinaa yɛ baako pɛ. Adansie ho nneɛma bi a construction site. Construction work na woyɛ. Mpakyɛ se. Me bi meka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ mason ni na ase daabi woyɛ construction work. Oh okay mepakyɛ ne die me ne nnɛ hɔ no mante ne sa meyɛ sorry. Mo. Ne nti adwuma a woyɛ yi nti nka wontumi mfa nsɔpɔto ɔbaa yi ne nkwadaa yi na nka wonhwɛ wɔnom. Mama meda ase. Asan de sika kakra a wanya akɔ wade ɔbaa foforɔ a wo ne ɔno nso asan awoɔ. Mummy, sɛ bɛn na madi nka ka kyerɛ wo sɛ obiara nni hɔ a ɛkyɛ etire wɔ hɔ a ɔbɛhyɛ kotodwe kyɛ. Na me mempɛ sɛ mɛka nsɛm bi ɔno deɛ ɔdeɛ ɔpɛ sɛ ɔka bi a ɔbɛtumi aka. I'm not menka sɛ mebɛ disgrace no daabi. Me mɛka dabi ɛnyɛ afei na mebɛkyerɛkyerɛ deɛ asi atwam ɛno mama deɛ atwam atwam ama me. Deɛ ɛwɔ m'anim mprempren ne yɛhwɛ aka ho asɛm. Mɛsrɛ me mma no deɛ even mekɔɔ hɔ nansa meka kyerɛ sɛ ɔnkɔpɛ dan na memmɛtua ka na ɔmo nkɔtena m'akura no ase sukuu na nkɔlaa no kɔ no mempɛ. Na nkwadaa no mɛsi nkɔ sukuu. Mɛsa apɛ sika ma na ɔsa de ayɛ adwuma. Busa no sɛ manka nkyerɛ no. Da bi a mefrɛ no bi a mese ɛdan no wanya bi. Ɔno na ɛte hɔ no. Sɛ meboa a ɔnka nkyerɛ sɛ meboa. Ɛna mese adɛn nti na ɔse Tɛpa na menkɔpɛ no. Ɛhe Tɛpa? Mepakyɛw yɛ hɔnom Tɛpa. Tɛpa ayo. Tɛpa. Tɛpa fie, ɔmo te Tɛpa Tɛpa deɛ me me ne ne tenaeɛ a me ba panin no kɔ 8 years. One cedi koraa wɔmaa me bi da sɛ memfa nyɛ adwuma. Ɔno sɔfo sɛ mo tenaeɛ akyɛ. Wɔmaa me sika na sɛ memfa nyɛ ɔse ɔbaa deɛ wonya sika a womu wo kunu. Hwan na ɛkaa saa? Mepakyɛ papa sɔfo no. Papa sɔfo wo kaa saa asɛm no? Mummy, me wiase a mewɔ aane maa me kaeɛ. Ɛwɔ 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 neɛ nti a ɛwɔ neɛ nti a mekaa saa. Ba mummy mesrɛ mo kotodwe gu fam. Sɛ mo se Monday a mɛsrɛ mo na mapa mo akyɛw Monday. Time bɛyɛ ne diem na memfa mmra. Monday no nka Ayeforo no anɔpa. Nyame adom a ɔkyena. Nka anɔpa. Anɔpa bɛyɛ nɔnwɔtwe nɔnkron na nka wɔ fie a. Na me wɔ fie a. Ae. Mama mɛduru hɔ koraa before 8 na moka no. Nana Adjei menim no from Abuakwa. Menim no. Mɛba hɔ. Wobɛba ɔho. Mama mese by sɛ mɛba hɔ 7. Woanhu me wɔ hɔnom a, kɔɔto bi a mopɛ biara momfa me nyina. W'ayeforɔ no nso ɛyɛ da bɛn a w'adaworoma? Mepakyɛw na nka ɛyɛ nnora eh, sorry ɛyɛ kyena but one or two things bi nti yɛ hold things me ne on. me mpanyinfoɔ me programs manager wɔ ha ɛkyena yɛn nyinaa mama asi ɔno koraa deɛ wɔte mo kwan no so. Oh okay. Aseɛ na nka yɛabɛgya mo kama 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 ayeforɔ yi. Mo ba deɛ mo bɛba deɛ nyɛ problem. Saa. Oh mummy sɛ deɛ ayeforɔ deɛ adeɛ a ɛɛfɛ a obi obi invite wa wobɛtumi ayɛ dɛn aba ba mummy me wiase a mewɔ me nokorɛ yɛ baako obi a wabie w'anu aka kyerɛ me sɛ ɔne me agyae deɛ mummy there is nothing in this earth better bringing me back to her but any responsibility biara etwa sɛ me take as a father na mehwɛ nkɔlaa no, I will do it and do it and do it better. Me a me friend no ka kyerɛɛ no sɛ I made a mistake previous but from now going mɛ show responsibility as a father. Bisa no. Wo brɔfo yi nso emu ayɛ du. Seesei no wo se ɔbɛ yi wɔtwe ne mu ne bɛtene yɛ paa wo nwaa no fisɛ ɔno ara se wagyaa wo meboa. Mama yes me deɛ me nokorɛ yɛ baako pɛ. Tie yɛn nkwadaa no hwɛm na ehia yɛn ɛsɛ Good nkwadaa mmiɛnsa nkwadaa na deɛ ma wagya mɛhwɛ wɔn nkwadaa no nti nyinaa man. gu ɔbaa yi so ɔnyɛ adwuma papa biara wahu nti nkwadaa no hwɛm na ehia yɛn nti sɛ wo se adwoada bɛba fie ha a adwoada ɛbɛhwɛ w'anim. Mama mɛba dwoada sɛ loan koraa mɛkɔ apply for loan na yɛde ama no ɔde sɛ ɔse ɔpɛ sika yɛ adwuma de ahwɛ nkwadaa no a mɛ apply loan I will give it to her. Na wokaa no sesiei no. Mese wabɔ dua. Sunday no anwummerɛ no ɔbɔɔ me dua. Dua no ɔbɔɔ no sɛn? Mama. Mepakyɛ ɔse Mama. me me firi eh, Sawia hɔ kɔ me kurom no mankra no. Sɛ mankra no na mekɔɔeɛ a nsuo no nya me. Sɛ nso eh, ɔno na ɛpamoo me a ɛnya wɔ no. A wɔfiri ɔbɔɔ nsuo no din. Mepakyɛ ɔbɔɔ nsuo no din. Paapa dua no wadane anaa wonane? Mama sɛ nsuo bɛn? Wo de antoa na ɛbɔɔ ne dua. Antoa. Ae. Antoa mpakyɛ nyɛ kuro. Antoa yɛ nsuo, ɛyɛ kuro yɛ nsuo. Woanwo antoa nko ara. Wo sɛ woatɔ hyinapo ne nkosua Antoa yɛ kuro. Ɛkyina menim na mesi hɔ a deɛ woabɔ no koraa sa. Yes. Antoa antoa yɛ kuro. Nsuo no ɛda ho no ne din na wobɔ a wowabɔ dua. Papa, Ma. Ntumi nto ɔmmɔ din kɛkɛ ma ne nya wɔ bi ma wɔ ɔmfa mu ngu. Bi da biara. Mɔmi ee, deɛ tie nie, this is what I said, deɛ meka menka. Mekaa sɛ, me, sɛ ɛnyɛ me na megyaa no, ɛnyɛ me na mepamoo no, ɛna maa no kɔɔyɛ. Na mese mahyia ɔbaa na mese mebɛwa sɛdeɛ meteɛ ntomago ntomago a ɔgyaa hɔ no, obi ahu na wasi na ɔse ɔpɛ na ɔbɛdi akyire ama no ayɛ yie na me na nipa no ani gye me ho na wo so woagya me hɔ kɔ no woankra me na me bɛyɛ nipa no ho ade na wo so wobɛgyaa no a enti na duabɔ mpɛ wiase da. Saa. I said it. Ɔnka saa ka no sɛdeɛ ɔka Ɛno nti na duabɔ nyɛ dɛn ɛmpɛ wiase da nti sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtu n'anamɔn aba sɛ ɔba bɛtia me m'awareɛ mu a mɛbɔ no dua I said it. Ɔyɛ ankasa. Wo se mahu sɛ. Sɔfo paa na wo kasa yi. Mama, yɛwɔ duabɔ mu mienu o, monte a, monkenkan Bible no, yɛwɔ duabɔ mu mienu. Sɛ wɔmfa Bible no a Me, woka no. memfrɛ nsuo mfa mbɔ dua. Mɛgyina Bible, Nyankopɔn num asɛm no, ekum. But ɛyɛ nea ehu ne sɛ ebi a, dua, wiase, wiase nsuo ne wiase tumi no, ɛwɔ ahoɔden kyɛn Nyame tumi. Nyame tumi, sɛ wo ne Nyame nante nokorɛ mu, na wogye asɛm no di nokorɛ mu a, wofrɛ no a, Akyɛ ara nnansa a ɔbɛgye wo so. Pa, deɛ ɛteɛ ne sɛ, wɔkyena yɛbɛba awadeɛ no ase, ɛho invitation nyinaa kuta me, me ne wo kasa yi nyinaa, ɛho invitation ne adeadeɛ nyinaa kuta me. Yɛbɛba aseɛ, w'awadeɛ awie no, yɛbɛma sɔfo ɔhyira awade korɔ no so ate aseɛ sɛ, w'agya wɔ baa ne nkwadaa mmiɛnsa nti yɛpɛ sɛ yɛhwɛ nhyehyɛeɛ a wobɛyɛ ato hɔ a wode bɛhwɛ mma no, mma Maame, mmiɛnsa no. maame. Na Joa asa atwɛn wo ha. Mummy, Papa. mo ne me kasa, me ne mo ntwe biribiara atwa. M'asɛm a meka, mehu me saa, wonni me a wobɛka sɛ ebia menyɛ. Ba wobɛn me anaa wobɛhu sɛdeɛ mesi teɛ. No one is 100% in this earth. Fine, moato nsa afrɛ me sɛ Friday, Monday memmra. Mɛsrɛ mo anidie mu. Mpanimfoɔ se, nipa nipa nim gu aseɛ te sɛ ahwehwɛ. Nipa nim Nyame te sɛ ahwehwɛ firi bɔ fam ɔkeka sie na ɛnyɛ yie. Mo se nkɔlaa no hwɛ. Mummy sɛ Monday mamba a baabi a mopɛ biara no momfa me nyina. Menkɔ baabiara. But for you to come and meet my pastor and what mama mɛsrɛ ɛba sa deɛ animguaseɛ brɛ me. Me responsibility sɛ as a father I will do it. Ɛnyɛ obi a na ɛde nkwadaa no baa wiase, me ara na mede nkwadaa no baeɛ. I have to do it. Ne kwan sɛ megya ma obi na obi yɛ. Ka no saa yɛate. Yɛn Nti ano mesrɛ asɛm mo wɔ fam. sɛ for me to come to my Yɛmfa pastor no tumi deɛ I nhyɛ beg nsɛm you. ɛnyɛ nea yɛpɛ nti woaka no saa a yɛate. Eti dwoa dɛ yɛbɛhwɛ w'anim na ɔbaa yi nso ɔwɔ asɛm baako ne wo ka. Ma. Ma mpakyɛw me tie o. Ka no a wɔkaeɛ sɛ me mese magyaa memma bio mu no, wɔboa. Deɛ ɛdi nkan, me nnoɔma da so gu dan no a wɔhan maa me no mu. Na sɛ mekɔeɛ na mese memma bio me ne wo agyae a, wɔde akwadaa no baa Buronya berɛ no, n'adekyeɛ ɛyi, ɛm sɛ na ɛyɛ Wukuada na ɔbaeɛ, n'adekyeɛ Yawada no, ɛyɛ da na wɔfrɛɛ me tɛpɛ, obi a wo se wo ne m'agyae o, anaasɛ me mese me ne wo agyae, a waba a wo ne abusua abɛtena ase a moaka a wo se kyinkyin a wo deɛ wonware biom. Ɛyɛ da na ɔsan frɛɛ me tɛpa sɛ memmra na ɔnni dwa ma me. Busa no sɛ mebaa Atepa no, kwan bɛn na ɔde me faa so? Ɛnso na wahyehyɛ n'ayefra. Wɔfrɛɛ me sɛ memmra na ɔndi dwama na memfa nkɔma nkoraa no. Naima, mebaeɛ sika 50 cedis na ɔpushi maa me. Ɛna ɔde me kɔɔ hotel busa no. Saa na wokɔdaeɛ? Mepakyɛ ae. Enti woakyɛ w'awareɛ dada na wose me mese me ne wo agyae a, wosan tumi ne me kɔda. Ɛnneɛ nka som me paa. Asɔfo akate kɔɔ no. Awadeɛ no yɛbɛkɔ aseɛ. Ɛkyena awadeɛ asɔfo yi wadeɛ bɛkɔ aseɛ. Wotwiw mu ne bɛtene yɛ pɛ yɛbɛkɔ hɔ. Wo so ɔbaa yi so wagyaa wo san ne ne kɔ da yɛ dɛn. Wo frɛ me ɔsɛ me mmra no di dwa ma me. Maame wɔde wo kɔɔ hotel me boa. Me pa kyɛw ae. Hotel bɛn. Me pa kyɛw hotel no din deɛ. Ɛma mmɔ ɛyɛ. Me pa kyɛw ae. Ɛwɔ Tɛpa hɔ. Me pa kyɛw ae. Ɔfrɛ me a meba no ɔsɛ ahokyerɛ nti nneɛma no bɛdɔɔso ma memfa nkora no mu bi amma. Ketewa no a mede no baa ha koraa mamfa no ankɔ. Mamfa no ankɔ. Nti woamfa nkwadaa no ankɔ? Me pa kyɛw mamfa wɔn ankɔ. Ɛna me gyaa nkwadaa no wɔ fie na me baeɛ. 50 cedis pɛ na na wohyia deɛ na wɔkae a nso wotumi dii n'akyi obi a mo ntam ayɛ basaa wotumi dii n'akyi ne ne kɔ hotel hɔ na wokɔdae. Mepakyɛw, Buronya berɛ no a wɔbaeɛ no, wɔbaeɛ a ɔka sɛ me mekɔe a mankra no, wansi hɔ da no, wɔbaeɛ na mede too m'abusuafoɔ no anim sɛ wɔde akwadaa no aba, enti na wɔn ne no nka, hwɛ a ɔnhwɛ nkwadaa no, afe ne sika, one cedi koraa amma. Ɛna ɔmo ne no kaa no ɔse wate aseɛ sesei adeɛ deɛ na ɛwɔ hɔ nyinaa yɛ watwa so ɛnti ɔɔkɔ akɔboa ne ho aba abɛyɛ me ho adeɛ saa na ɔka kyerɛ abusuafoɔ no sɛ ɔkɔ akɔboa ne ho abɛyɛ me ho adeɛ na wanka sɛ ɛwareɛ no ɛyi sɛ ne nyinaa wanya foforɔ sɛ wanya foforɔ a ɔkɔyɛ ne ho adeɛ na me deɛ menkaa sɛ bɛware me sɛbi sɛ na ɔhu me sɛ meyɛ fo tantan no ɛkyena bi me nso menya deɛ sɛbi me ho bɛyɛ me fɛ na mmom 9 years ni a wɔne matena no wɔnsum me na wɔnhwɛ nkoraa no. Nkwadaa no yɛ sɛn? Mmiɛnsa. Wɔfiri sɛ mene obiara nti saa na wɔbɛyɛ. Ayeforɔ no ase nti boa ho. Yɛne afeanga afeanga se yɛsoma no korɔ no koraa ɔno ara nko ara nko ara koraa ɔbɛkɔ. Kyerɛ yɛn nyinaa yɛba aseɛ yɛne yɛ programs manager wɔdi anim na yɛaba ayeforɔ no ase na sɛbi Kyerɛ no sɛ deɛ wafa Nyame adwuma no afa adwumayɛ pa. Wadi, wayɛ anamɔn a ɛnte sei, watu anamɔn a ɛnte sei. Wowie ne yɛfrɛ wo a, wose sei menyɛ sɔfo biom. Na ɛsei mason na meyɛ. Na Nyame adwuma yɛfiri mu. Busuafoɔ, awerɛho, awerɛho papaapa. Facebook foɔ sɔfo no anom toto me ma no ne saa. Nyɛ asɛm ketewa o, Nana Ama nom, nyɛ asɛm ketewa, Maame Gyasiwa anom. Toto ma ne sɔfo yi saa. Ɛyɛ ɛyɛ sɛ deɛ mo maa sɔfoɔ ɛkora yɛ ayi koraa dodo. Eh? Ha, maame, kɔ akoma to yɛ mo ate. Ah, kɔ akoma to yɛ ma ha a wɔde asɛm no aba no. So wɔn sɛ deɛ ne yɛ ne ne kasa. Wɔsɛ dwoɔda wɔ ama fie ha deɛ pɛ bi ɛmfa nyɛ no. Tie nso yɛbɛtwɛn no. Bɛtwɛn no paa. Wɔmmra ne ɛne wɔn nsɛnkayɛ. Wate? Kɔ akoma to yɛ mo. Ah. Papa, nso wo bɛ yi ɛɛ eh, awerɛho. Me ne ɔbɛ yi kasa nyinaa ɔba no ho adwendwen ara na megu so ayɛ a medwene a mehwɛ sɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛhu akwadaa no na yɛde no ama woɔ. Ae, koakoma ɛto yɛn wate. Yɛgu so ara yɛ a yɛhwɛ. Ɛɛ, wadaroma momfa pictures no ntoto Adom TV so. Ɛɛ, ɔba no de sɛn? Kidi Aku. Kidi Aku, 35 year old lady, wafiri fie eh, naawɔtwe mmiɛnsa, ɛkɔ one month ni, yɛ a munhu no. Ɔne ne mfoni na ɛda Adom TV so no. Ti ɛsrɛ mo adomfoɔ, adomfoɔ, ae, eh, sɛ w'ani atwa ababaa yi so, ne mfoni na ɛda so fɛfɛɛfɛ, ɔyɛ ɔbaa kama. Eh sɛ he na ɔhyɛ o, sɛ he na ɔhyɛ o, 35 years deɛ, ka n'ani afi. Nanso ɔpapa yi sɛ n'adwene mu ka no kakra. Ketewaa bi koraa. Ketewaa bi, nhyɛ da nyɛ sɛ bi a wabɔ dam, na mmom asɛ ne nneyɛɛ bi nsisi so ne adeade but ɔnkasakasa nso. Aha, but wo a wobɛn no a wobɛhu sɛ n'adwene no, emu ka no kakra. Nti asɛ deɛ ɛwɔ ne ho ara no, no nhyɛ da nyɛ adeɛ biara. 3 weeks ni wafiri fie, yɛnhu no. Nti mfonin no na ɛda TV no so no. Yɛyɛ live ɛwɔ Adom TV seesei a me ne wo rekasa yi ɛna egu soɔ no nti obi ani atwa ne so a mo adaworoma mommoa yɛn na yɛhunu aba aba ababaa yi mfa no mma wɔ papa wɔpa atwa ha kwan na awɔtwe mu nyinaa wɔ na papa watumi da. Ya wobɛyɛ da. Ɛ woda hɔ o. Meme ka sɛ ɔntumi na no so woda. Ɛnna yɛnhu ne mma wo. Ɛnna kɔ. Sɛ wotumi da deɛ ɛnna ɛno ano no. Baba wo kyɛ ade aba no no. Mekyerɛ sɛ na wo baeɛ ne yɛhu no ama wo. Bi ba wa Sɛ wotumi da anaa ntumi nna. Bi da papa. Afei na wokasa. Ɔso ɔnna. Nna papa koraa. Ɔnna papa aa ɔso ɔne twi ne nhyɛ da nyɛ. Ah sɛ awerɛfo deɛ a yɛntumi ka kye sɛ kurofoɔ. Mm. Ɛyɛ awerɛhosɛm ɛyɛ asɛm a mo sɛ memisa papa yi de mpatwɔ mentumi mmisa no mentumi mmisa no sɛbisɛbi nyɛ ayigwefoɔ nko ara na ɛyɛ kapenta adwuma oh. Facebook foɔ mo ade hmm. me papa ɔno ɔyɛ kapenta ni ɔno ɔnyɛ ayigweni fantefafoɔ bebree yɛ kapentafoɔ. Oh, saa. Abusuafoɔ ababaa no na ne mfoni ɛda soɔ no fɛfɛɛfɛ kama. Eh, papa, yɛde wo bɛsi wate. Sɛdeɛ wɔ gyidie wɔ yɛn mu no. Oh, gyidie eh, kɔ so anya gyidie, ɛbɛnya akwadaa no na yɛde no ama wate. Abaayaa no, 35 years. Aye. Ɛda ase na abusua, mede me nkɔmmɔ atwa toɔ de toa so na mede ama mo. Ɛnɛ madi nkɔmmɔ 4, wei ka ho a 4. Na wei yɛ ɛyɛ Nhyira FM Love Month a dwumadi a yɛdie. Yɛde February nyinaa sii mu sɛ yɛde yɛ abaatan ne wɔn akunafoɔ adɔyɛ. Akunafoɔ adɔyɛ no, maame bi bɛpie mu. Na wɔbɛpie mu no a yɛbisa, yɛ a yɛbisa, wawo mma sɛn? Wo kunu owu, wuiɛ adi sɛn? Maame yi ka asɛm ma ɛyɛ awerɛho na atɔ obi akoma so ama nipa no ayɛ no adɔyɛ. Na wonim sɛ Nhyira FM, adeɛ bi a ɛbɛsi ha biara no yɛ yɛmfa nni. Ɛba a yɛwɔ sɛ yɛde nipa no adeɛ yɛde ma no na nipa a ɔde ade no ba yɛbɔ ne din ma ɔno nso ɛyɛ adanseɛ. Maame yi baayɛ na yɛbisa akunafoɔ num na gyina ha. Wawo sɛn wawo sɛn obi aka no deɛ ɛduru no so na ɔse pakyɛw menwoe. Oh. Yɛn nyinaa ɛyɛ ahometeɛ na na ne mfie no nso kɔ anim. Maame, Ante Konadu, me mo akwaaba. Na apɔm te sɛn? Mm. Na agya, na yɛpɛ sɛ yɛhunu. Mm. Na ɛyɛ nkuranhyɛ. Obi te awade ase. Ɔno nso wawade so many years, ɔnwo ba. Wɔteetee n'abusuafoɔ teetee no. Ebi koraa nam so ama awadeɛ no agu. Wo deɛ no, awoɔ no ana na wompɛ anaa baa na na ɛma? Na ba mmienu na ɛsɛeɛ. Oh. Ɛna mma bi. Ɛna me nso mmarima na mempɛ. Nti obi frɛ me koraa no a memmua no. Na mede teteete hɔ a yɛ a ato me sɛ sɛ bra. Ah, sɛ sɛ woanya mfie sɛn? Mewɔ 68. 68, ɛsɛ woatwa bra dadaada. Mm. Ɛsɛ sɛ koraa na apɛ koraa ne ntumi mma biem. Sɛ woatwa bra dadaada. Na ano kunu ware mfie sɛn? Papa me ne no tenaa mfie dunu. 15 years. Ɛna owu yɛ nso mfie dunson. Oh. Awerɛho. Ɔsɛm na ka eh, yɛ maame Vera Couch. Ɔwɔ Canada, Virginia, US, America. Ka n'akoma dodo. Me menim sɛdeɛ ɔno nso n'asetena mu teɛ. Ɔsɛ maame no a ɔsɛ wanwo da no, momfa sika ebua mu adeɛ momfa momfa ma ne ma me. Fi sɛ obi a wawoɔ no, bɛfrɛ ne ba asoma no. Ne ba bɛmaa no. Na deɛ ɔno ɔni bi ɛ, hwan na ɛbɛmaa no? Aka maame no akoma. Ti na ɛmaa n'ano yɛfrɛ woɔ no. Nti wobaeɛ a, ɛɛ yɛgyina yɛ maame Ɛɛ ɛɛ hmm, mama esi bra bɛgyina maame nkyɛn na ɛnyɛ fɛ. Bɛgyina ne nkyɛn na ɛnyɛ fɛ. Na aboa mu adeɛ yi. Yɛ maame Vera. Vera Couch ɔwɔ Virginia, America. Sika no emu odu. Me nsa koraa yɛ me ya. Na no ho sɛ yɛafra wakyɛ. Ɛsɛ bra bɛgye. Na nka wo ba na de bɛma wo. Bɛtɛ ne maame si wɔde ma wo. Nea ɛwɔ mu nyina sɛ so sɛn. Ɔse fa wate wɔde Vera couch mama ɛsi so mu mo. Vera couch. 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 Vera couch. Wɔyɛ fantini. Meda wase. Adeɛ a ɔde ama me. Me nsa ne nhunu mu deɛ ɛwɔ mu. Nanso mede nyame da wase. Mede metumi bɛyɛ ɔba deɛ ɔde bɛyɛ maame deɛ nso mede bɛyɛ ba. Kyerɛ sɛ menni bi. Mewɔ bi a. Nka bere a mebire kotodwe koraa meyɛ koraa na mekɔ a na mesu. Mensu. Nti meda wo ase hmm. bebree nyame nhyira wo nhyira nhyira ahoɔdene nkwa tentene ɛma me biribi a wɛsɔ m bi ɛnyɛ yie ma wo meda wo ase meda wo ase. Abusuafoɔ sɛ nea ɛyɛ no nti yɛdi dwuma no bia na nso wohwɛ yɛ fra ma no ne bɛtumi aka wakoma obi asɛm bɛtumi aka wakoma saa nneɛma wei a na nhyira wɔ mu no so. Wɔn a wɔte aseɛ na ɛte aseɛ. Wei adɔeɛ yi a maame yi wayɛ yi, deɛ ɔbɛnya wo ho yɛ mmɔho. Firi sɛ wadwene sɛbi obi a wɔnni ba ho. Sɛ yɛa na yɛdi dwuma no, yɛda mo ase. Yɛ berɛ no nti, yɛde bɛsi ha. Na Nhyira FM, yɛne yɛn mpanyimfoɔ, Yɛ Reggie Miagla ananmu, Kuku Seku yɛ Programs Manager, mpanyimfoɔ aka nyinaa ananmu, Ɔbra team no nyinaa, yɛ maame Queen Eleanor the First, Mama Efe, Mama baabi a wɔ biara wo mma, yɛgyina w'ananmu na yɛada maame no ase. Yɛada maame no ase, Vera Couch no, ɛwɔ adɔeɛ a wayɛ ɛde ama Ante Konadu wɔde ama yɛn. Yɛda mo nyinaa mo ase. Yɛda mo nyinaa mo ase. Abusuafoɔ na kyerɛ sɛ ɛno no Memmobɔ adwatɔnneɛ no so tɛwtɛwtɛw, na afei yɛntwa yɛn ho na yɛmmra, yɛntwe yɛn ho tɛw na yɛmmra. Na kyerɛ sɛ ɛno no tap tap send ɛna awie mekamfo na mede ama wɔ wiase afa na nyinaa baabi bi a wɔ biara no bɔ mmɔden ara sɛ ɛɛ wode sika no bɛfa tap tap send so na wode ama obi a ohia sɛ bi sika na kyerɛ sɛ sɛsi yɛ no na ne nsa ayɛ dɛn ne nsa aka Na ɛyɛ zero transfer fee, ɛyɛ zero transfer fee a yɛntew kaprɛ ba, saa na nhyehyɛeɛ no teɛ. Na saa nso so ɛna ɛyɛ Family Drilling Company Limited nso se wɔn tu nsuo no, yɛtu nsuo no a yɛtu ma no kɔ fam paa, to nya nsuo no krogye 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 krogye. Nkran wɔn wɔ Fankɔɔ Barrier, afei Kumasi wɔn wɔ Duom. Number no yɛ 0240333111. Top Choco Spread no moto, nea wohia yɛ paanoo a ɛmmrɛ, wotete bi yɛ mu a ɛyɛ kama, ɛyɛ dɛ, wobɛdi adi biam. Floral tissues adaworoma, ɛyɛ tissue a ɛno nso yɛ moto, ɛnɛ baabi a ɛnam biara no yɛbɛ use tissue a ɛyɛ floral ɛna yɛ use o. Slim and fit, yɛ sister Tima Kunkum ɛna afei yɛ maame Ɔhene Gift Yanti Wɔnom ada ama ɛna ɛnɛ slim and fit mmaa yɛn nso yɛn nsa aka bie yɛ a yɛnonom na ama yɛ shape no ayɛ kama. Wohia ho asɛmbisa bi a frɛ 0536 723 921. Mekae mo sɛ ɛnɛ m'afadeɛ yi m'afadeɛ yi fɛfɛɛfɛ wohwɛ kente yi ɛfira me yi a ɛyɛ Jennifer Kyei Baafoɔ Ɔwɔ anwoma so, ɔna ɛmaa me ntoma yi ne ho nneɛma nkapo yi agugu me kɔn mu, ɛɛ abotire yɛ ne adeɛ. Ah, nti wobɛtumi afrɛ Jennifer. Ɔwɔ anwoma so station hɔ a. Nti wonya duru anwoma so a, na wodeɛ frɛ no, wohia nneɛma yi sei na adeɛ siesie wo ho a. Ɛyɛ 0549 524 827. 0549 524 827. Jennifer ɛno no. Saa nso so na mekae mo sɛ makeup yi, ah, makeup no ɛsɛ Lali ɛna ɔtwi m'anim kama kama kama, ɔyɛ me makeup kama, ɛsɛ Lali wɔ Kumasi ɛyɛ a, Amɛkom traffic light no ase, wobɛtumi afrɛ no, ɔyɛ makeups, ɔsan nso yɛ salad, wɔyɛ mo, wɔyɛ nnuane bebree, frɛ ne number yi 0247 990760. Afei me tiri nwi deɛ ɔstyle de maa me ɛnyɛ asɛm ketewa ɛyɛ sugar beauty bar sugar ɛba ne styling deɛ a wɔn yɛ gyɛ mwa sugar deɛ mo nim sɛ wɔn bɛtumi astyle wo ti asɛ etiri nwi no waa wo tiri nwi nso na wafa lawyer o sugar foɔ. Hey, middle. Na dɛn na wote hɔ a wayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwan no no, gyama wabrɛ. Hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛ wo sɛ, mato 3P garlic mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture. Ɛma mogya a ɛdu mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso no asɔre a wo kɔmpleni no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛdwane sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Adɔfoɔ, yɛfrɛ me Adu Safoa, na mebɛdi Family Drilling Company ho adanseɛ akyerɛ wo. Wɔn adwuma nyina wɔn yɛ dance o. Wɔn bɛyɛ yo flashe a na ahye. Wɔn bɛtu biogas maa me no, manu me ho. Wɔn biribiara yɛ perfect. Na neɛ dance ne sɛ, wɔn yɛ adwuma no koraa na biribi tɔ sena me nua, wɔn bɛba w'aboboa ano ɛsa abɛyɛ biribi a ɔmmɔ ka nkɔtɔ. Nkɔto wo sika ngu. Enti me nua a wohwɛ me wɔ fie, ɔdɔfoɔ, abusua, nkɔto wo sika ngu, nkɔsɛe wo sika wɔ baabia. Family Drilling Company nso deɛ woba a, wɔgye wo biribi kakraa bi na wɔayɛ adwuma a ɛda nso ama wo. Enti sɛdeɛ madi nkɔmmɔ no ama no asie no, nto wo sika ngu. Bra fie na efie ara ne Family Drilling Company Limited. Yɛwɔ Nkran, Ofankor, Beria. Yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Oduom. Yɛn nɔma nie, 0244 144 822. Family Drilling. Yɔfa sisi ala se. 364 8485 anaa 055 805 8897. Sɛ wopɛ nkyerɛmu anaa wopɛ bi atɔ a, sesei yɛwɔ Kumase. Hwehwɛ yɛn akyiri akwan wɔ Abrepɔ Ship mu adjacent JP Filling Station wɔ wo benkum so. Wobɛtumi afrɛ Kumase line no wɔ 053 6723 921. Slim and fit, regain your confidence. Ah, akua dɔnkɔ. Na aha nso ɛ? Aha nso ɛ de aha nso ɛ. Mesii soɔ sɛ woa wonim adwumaden, mefa ha, meyɛ adwuma wei, meyɛ adwuma wei, mebɛyɛ yie sei tam. Sɛ na ɛnyɛ sika nko ara na ɛyɛ anigyeɛ. Me ho nsɔle no, metumi ne ɔbaa koraa yɛ biribi. Obi domfoɔ bi na kyerɛɛ me sɛ memmra Dawood Herbal Hospital. Seesei, Nyame adom, matumi awale awo mmamu mmienu. Nti ɛha deɛ me fie o. Meyere me ho a mehim mehim nyɛ biribiara o. Paapa bɛyaree, ɔbɛnyaa stroke, ɔbɛnyaa ah. prostate cancer. Mede ne bɛduru ha, prostate o, stroke o, ne nyinaa vanishe. Me stroke no kɔ. Vanishe. Mese menya prostate ne bi. Prostate nyɛ police station. Medwonsɔ a mɛbrɛ saa. Ɛnɛ ne nyinaa kɔ. Dr. Dawood anaa? Dawood Herbal Hospital, mmarima nyinaa se apagya. Wobɛhu Dawood Herbal Hospital wɔ Kumasi Ejisu Krapa, Old Metro FM building no ara mu anaa nso sɛ Sehwi Asanwe so. Smiles are one of our most precious gifts. The problem is, one in two people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. Still spending hours peeling, chopping, and grating onions every time you cook? Say goodbye to tears. Introducing Akoma Onion Paste, a premium quality onion paste. Yes, you can now save time and effort in the kitchen without compromising on its rich natural taste and aroma. Akoma Onion Paste has come to stay and is available at a shop or market near you. Akoma Onion Paste. Quickie and tasty. Mwah! This advert is FDA approved. Tap, tap, send. Hello, people. Now, Tap Tap Send is finally in New York. Mm, you thought we are not coming there. We are in your place. So, what you have to do is to make sure you send money to Ghana. If you're in New York, families and friends in Ghana are waiting for you. More send it. All you have to do is to put in your information, sign up on the App Store or Google Play Store, and then you tap, tap, and send. Eh? New York, we are live and in charge. No excuse. So make sure now you use Tap Tap Send to send all the money you want to send to the families in Ghana. You know what I mean? Tap Tap Send. It's secure, it's fast, and it's convenient. Ube open day. Did I mention my name? My name is Calibos. Hmm? The only boss with one desk. Download Tap Tap Send now on Google Play and App Store. Tap Tap Send. It's secure, convenient, easy, and fast. Ei, me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ, hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ, matɔ 3P Garlic Mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P Garlic Mixture. Aane, 3P Garlic Mixture. Ɛma mogya a ɛdu mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi ne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso na asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛgya ne sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Afia. African month na adi eh, Ghana month na adi mm. saa no. Ei. Ɛnna yɛfrɛ me ɔpanin Yawduku. Ɔpanin Yawduku. Edin na edin wei na ade wɔ mu ɛyi no mu ana? Ɔtan ne aduro na ade. Ɔpanin Yawduku ɛyɛ me din ankasa. Din ankasa. Yɛde me too yi. Okay. Yɛka sɛ duku a kyerɛ sɛ obi a ɔtɔ so du baako. Ah. Edu ko. Ana mi nso ɔmo sɛ duku o. Mhm. Edu duku. Ko. Mm. Okay. Hmm. Na duku. Nti du a baako ka ho. Duku no a mobɔ no efiri duku num. Mm. Obi wo edu a yɛma no badudwan. Mm. Nti ɔpanin no yere wo edu no ɔmaa no badudwan na onim sɛ wawie. Ɛna ɔsan wo baako kaa ho ɛna ɔsɛ mm. Wei deɛ wofata abotire. Nti abotire no ɔde maa no no ɛne ne no duku no duku no duku no nti duku no efiri duku no mu na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ nti abotire no. Abotire no asekyerɛ no no waka mpanyin nsɛm wakyerɛ yɛ sɛ nnɛ yɛasa akɔfa yɛ amammerɛ ɛne yɛamanneɛ yɛn teteyɛ a yɛde tetee yɛn amammerɛ deɛ me memfa ni agorɔ mehu obi a ɔtoto n'amanneɛ ne n'amammerɛ ase a mehwɛ ne din hwɛ ne kɔn mu. Mama si brɛm ɛnɛ nso wafa wo ho yie. Na Kwame Nkrumah maame ni. Ah Kwame Nkrumah na last woto ne nwom bi. Woto Kwame Nkrumah nwom bi. Kwame Nkrumah maame ne me. Mm. Ayi me din pa wo ne me din ɛhyɛ adaka. Dabi. Me din pa ɛhyɛ adaka me fɛ maame nya ne ba. Maame nya ne ayɛ anam ama efe taa bɔ. Me din pa yɛde to me papa de to me ɛyɛ maame nya ne ba. Mm. Ɛna Kwame Nkrumah nso maame de nya ne ba. Nya ne ba. Ɛna aha Kwame Nkrumah yɛ western. Bɛsi me papa firi western mm. nti ɛnɛ ah. Kwame Nkrumah maame ɛne me. Wakae Kwame Nkrumah akae no. Ɛyɛ nokorɛ na mɛka Kofi dwuma ɛdɛ dwuma Kwadwo dwuma Kwadwo dwuma ɛne Vida deɛ no mm. na ne nua bɛma ne kasa na me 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 werɛ aho me werɛ ahoɔ ne sɛ. Ada asɛm deɛ di kan tena ase ha no saa asɛm wei na ɛne osoko 11 aso no twɔ box no yeah yɛhwɛ deɛ esi yɛ yɛhwɛ deɛ esi wɔ fam hɔ ne nua bɛma ne ba yɛhwɛ deɛ esi sɛsi akɔba sɛ mm. wɔfa ase ketewa no oni papa mm. kɔdwo dwuma yi mm. ayɛ DNA hu sɛ ɛno deɛ na ɛnyɛ ne ba ohun sɛ ɛnyɛ ne ba but wabɛyɛ ɛnyɛ ne ba. Ɛno nti no, ɛyɛ agya kuo yɛ no ɔno nso ɛne ɔbabaawa no ɛkɔda no, ɔno nso so ɔne no ada. Nti papa yi n'asɛm nyinaa ne sɛ yɛmfa akwadaa no mmra na papa ɛɛ agya kuo no nso mɛyɛ DNA no na yɛn nso no ɔhunu saa akwadaa no wabɔ ne ho ka no papa na ɛka a wabɔ no ɔmu ntua ma no na ɔnyɛ bi ɛmfa nhwɛ ɔno ne mma mmiɛnsa no. N'asɛm no ɛyɛ tiatiatiatia. Nka nteaseɛ wom. Ɛyɛ tiatiatia but wɔfɛ yi ne ɛɛ Vida nua bɛrima yi. Mm, Akwasi. Akwasi ɔyɛ ayɛ mfomsoɔ. Mm. Wo nua baa no ayɛ mfomsoɔ. Wɔde animguaseɛ aba. But wɔfa ase ketewa yi sɛsɛ enim ne papa. Mm. Ɛna sɛsɛ wɔfa ase mpanyinfoɔ wɔn sɛ wɔsɛ ha mehwɛ me ma mehwɛ ma na wɔfa ase foɔ no nso ɛ. Mm. Ɛna papa yi nso ɔhunu ketewa papa nyi ne sika ɔma maka so. ɔnhwɛ wɔn mo mo nso mo nso wanyɛ ne ho adeɛ nti onyi ma nti wɔfa yi ɛne vida mɛsrɛ wɔn mepɛ wɔn kyɛw wɔn mfa akwadaa ne mmra. Na yɛmfrɛ agya kuo yi a ɔno nso kɔdii bie yi ma ɔno nso mmra na ɔmmɛyɛ DNA. Ebi kɔ a yɛbɛ sɛdeɛ ɔbaa no sɛdeɛ ɔmo si ka ebi kɔ a mekɔ koraa na ɛnyɛ gya kuo ba. Na nka pa ɔmo nwo akwadaa ne papa. Na wei no nso nti n'ani ɛnhwɛ ne mma deɛ no because ɔdi ne mu yaw. Ɔdi ne mu yaw. Sɛ mo ammoa no sɛ mopɛ sɛ nkwadaa no abrabɔ yɛ basaa. Wɔfa no. Ɛnso sɛ ɔkɔ Jordan o so kɔ nfa o. Ah, so ɔkɔ Libya. Aha, Libya bɔga no. Sɛ ɔpɛ sɛ ne wɔfaasefoɔ no abrabɔ no yɛ kama daakye a, ɔntu saa anammɔn wei. Na ɔmo ne nuabaa no mfa bɛrima no a ɔɔka no mmra. Adom TV ɛbɔɔ nnɔn mmiɛnsa me maame maame Akua maame Ɛnɛ me me wie yɛ a mehwɛ w'afadeɛ pa a wode ɛbɛtena TV no so nyɛ asɛm ketewa wo ba ɛnyɛ asɛm ketewa wo ba mafa me ho ae ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti me nso mehwɛ wo paa na mahwɛ w'ahofadeɛ fɛɛfɛ a ɛnɛ wode bɛtena TV so maame akua wɔde TV discussion eh, movie discussion ɔtan ne aduro discussion bɛhyehyɛ so ɛnɛ Ghana month edition koraa na wɔde ɛbrɛ yɛn nti ɛbɔɔ nɔɔ mmiɛnsa Adom TV ɛbɛsom. Yɛde yɛn nwiei afei ne yɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ yɛne wɔn nso bɛdi nkɔmmɔ agye wɔn adwenkyerɛ na yɛasan nso atɔn adeɛ de aka ho. Me din de ɔbaa Dwoa, Adwoa Baa ɛne me a yɛbɛsan na yɛahyia biom ɛwɔ dwumadie yi so. Afia, ma me mmra wo so. Me nua baa, Papa. ɛka ne sɛ Kofi Gyima, mm. anaa ɛnyɛ Kofi, Kojo Gyima, ɔgye ne ho gyimina mena wɔ ha do. Mm. Sɛbi mpanin se kwantimfirikyiwa ankɔwɔ a ɛhenha wo. Ne werɛ fi sɛ ɔfa ɔbaa difode a, wonya asɛm adifode. Mepɛ sɛ meka kyerɛ Kwadwo Gyima sɛ deɛ ɔyɛ no ɔyɛ ama me bo afu. Na sɛ Kwadwo Gyima pɛ sɛ me n'agya nan tenten a, ɔmforo dua. Ɔde ne nsa akeka ababaawa no abusua no anum ahu sɛ ɔmu nni se ɛna ɔyɛ saa no. Ababaawa no, me bra no, me, deɛ ɔyɛ no, m'ani gye fi sɛ ɔprako ni ahemfie a, odwan ba biara sɔle a, ɔse wadɔre sradeɛ. Me bra no, bɔga no ama mahu sɛ sɛ nka ɔbaa ntam a, nka Kwasi Gyima, ɔbɛgyae nsɛmfo no di. Sɛ wɔba bɛwia me dehyeɛ, wonyɛ ne ho adeɛ. Tie no yie o. Wonyɛɛ ne ho adeɛ na wɔwe no tetetetetetetete ɛne na woyɛ yɛ a wo biribiara. Na sɛ obi nso ba bɛwia bi awe bi a wopɛ sɛ wogye sika wogye sika efiri ne hɔ yɛ no ane sɛe na amene. Yɛ no ane sɛe kɔkɔhwe nie mmienu ɛyɛ dɛn na moko obi afu ase. Menkaa sɛ deɛ ababaawa no yɛeɛ no ɛnyɛ o, na mmom Akwasi Gyima no nso, wɔn Kwadwo Gyima no nso, wɔdii kan di nsɛmfo. Wɔwia ɔbaa no, mm. wɔwia ne sɛ nwa. Wɔn a ɔkɔfaa no firi akuraase baa yɛ. Wɔyɛ ne ho adeɛ. Wɔanyɛ ne ho adeɛ. Wɔwia no a wɔtena no mu ka nsɛmfo sɛ biribi to no a, me na abusuafoɔ no hwɛ sɛ me mede hyɛ ne ababaawa no na mete sɛ wɔwu a menkasa. Me, menkasa, meyɛ ababaawa no abusua panyin a, menkasa, wɔdo wɔdo, ɛde bɛba. Sɛ wontumi nhyia obi de hyeɛ, mm. woba bɛhwehwɛ me, ɛhɔ ɛna wobɛsɔ logo yɛgyɛ. Kofi, Kofi Gyima sɛ Kojo Gyima no, ɔnya deɛ wɔyɛ ne nsanfo na wɔdi no. Da bia meka, megye di sɛ ababaawa no, bia ne wɔn nan abusua mu. Mm. Ɛyɛ saa sɛ ɔbaa no, ebia ne n'abusuafoɔ no, wɔn nim de, eti na aberanteɛ no de sɛ di wɔn no. Wɔsi na ɔbaa no yɛ mmɛma sɛ nti na ama ɔno wɔntumi anyɛ ne ho adeɛ. Wɔboa, me na meka sɛ, sɛbi ɛnsa koraa ma yɛn ka ahwɛ. Ɛnsa a wɔka ahwɛ no, wabu koraa ma sɛ me no ntɔntɔntɔn sɛ meka ahwɛ. Kakra bi. Kakra bi na ɛdɛ, nkora no nyini nti bia na na wɔtwɛn. Hwɛ sɔfo no deɛ, na ababaawa no a na ɔte ha no, ne ho yɛ mahi. Ababaawa no. Me na meka kyerɛ wo. Mm. Hwɛ, ababaawa yɛ ɔte yɛ sɛbi kuruaba kora wɔ animuonyam kyɛn no. Ah. Meka kyerɛ wo. Dabi, ka wokɔ kɔtɔ kuruaba a, mm. yɛde hyɛ wo nsɛm yɛgye sika. Mm, ne wura no kora nya so mfasoɔ. Mm. Tie ne yie. Wokɔ kɔtɔ wɔ akyi ahwɛ ataa ma me gɔ bɛyɛ wɔ ha yi. Ɔbɛkyekyere ama sɛ kɔdi asa na wabɛtua me ka. Ɔbɛgye na obi bɛyɛ na n'asɔle. Na wɔde wo ba kɔ hɔ nom a. Anyɛ yie a. Sɛ bi mpɛ dɛ sɛ mekɔtwa me dua a mepie to ɛka wɔn nsam hɔ mm. na ɔde wayɛ ase sɛ ɛkɔ akɔpɛ ba mm. wode ba baako kɔ akɔ akɔgye mmiɛnsa wahu sɛ wonyɛ ɔbaa mm. wahu sɛ woafo sɛbi sɛbi mpɛ aduasa ade a ɛsɔ mpo no yɛtua wo ka ade a ɛnsɔ mpo no wɔn na ba bɛte sika kɔtɔ kasa nkorɔbo asa mede kɔ akɔ mede kɔ akɔkum sɛbi sɛbi mpɛ aduasa ɛnwa wɔn na bɛtutu abɔ nwa yɛbɛka sɛ wagyi mi Yɛn tutuo mu akyekyedeɛ. Nsɛmfo no fofoofo. Afei na wanya obi a ɔno deɛ wɔtena ase hu sɛ me deɛ meyɛ ɔbaa, me me mfa me me bo ɔden a. Afei na ɔba bɛgyina hanom ayɛ w'anim hwea ne w'ano soro sɛ akokɔ a wɔrebɔn abɛtena hanom sɛ mɔmoa yɛmmoa ɔnyɛ dɛ wobae wo nam no a wogye no foofoo no wobɛ wobɛgye afutuo. Wobɛgye afutuo. Ɔne wo baako wogye afutuo. Ɔne wo mmienu wogye afutuo. Ɔne wo mmiɛnsa wogye afutuo. Sɔfo no ɔyɛ smart. Wɔdaadaa yɛn. Onim sɛ ɛkyena ɛne Kwasiada na wɔyɛ ayeforɔ no. Eti wɔdaadaa yɛn na wɔayɛ ayeforɔ no ayɛ dɛn? Awie no dwoada no na wɔawie. Ɛne dwoada no na wɔayɛ ayeforɔ no ayɛ dɛn? Awie. Nti ɔbaa no Yɛbɛkyerɛ no kwan, ɔnkɔfa nkwadaa no mmra, mm. nkwadaa no nso nkɔ ayefohyia no bi. Ɔno deɛ ɔntumi nwu awareɛ no sɛ yɛanyɛ wo ho adeɛ. Mm. Nkwadaa no mmom ɛne asɛm no. Mm. Hɔ na asɛm no wɔ. Ebi so koraa na ɔnka nkyerɛ ɔbaa wei sɛ kuta ma mmiɛnsa. Ɔnka, wɔnka, bɛrima ayɛ saa no wɔnka. Mm-hmm. Ah, yɛnkɔ ahoma no so na yɛne ahwɛfoɔ nso ni nkɔmmɔ tɛw. Happy birthday nkɔma owura yere Cecilia Owusu Ansa. Wanya 73 years ɛnɛ. Ae Tina Tina front desk mm. ae eh, ne maame ni mpɔn ɛno no ah, ne maame eh, ah? wɔkɔ n'anim ɔkɔ n'anim 73 mm, ae eh, ne nkwa so maame Cecilia Owusu Ansa happy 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 birthday nkɔ mfama obi aba ahoma no so a yɛne no nkasa hello. Hello. Kabadwa. Pa. Bɔkɔ deɛ. Adrom. Wo deɛ wo ba wɔ faase wa deɛ nyia Robert. Eh? A me kasa fi kotwi nkura sɛ me kyia imbo cha 32 ne ɔna bu Joseph Yami. Ɔbadwa kakra mi ka nyia ne sɛ wohwɛ papa yi hɔ yi a ɔse sɛ ɔni yere a ɔni ba no mepa to nti abaayɛ no ɔnyɛ ne ho adeɛ anaa meboa. Ɔhu sɛ ebi tam a mɔmɔ yɛnka nkyɛn mmarima no ne sɛ Sɛ wokɔfa obi babaa a, ɔwɔ sɛ woyɛ ne ho adeɛ. Nti na bɛrima no, ɛ, ɔbaa no ne nua bɛrima no gyina so sɛ baabi a bɛrima no, bɛ, wei fa biara no, ɔmfa nkɔ. Me da biara meka sɛ, sɛ me nua baa ne ɔbaa no paa a, na nka papa wei, ɔbaa dwa, na nka baabi a kɔɔto bi a ɔpɛ bi sɛ ɔde kɔ biara no, ɔmfa nkɔ. Wakɔfa obi de hyɛ ɛne no awo, ma gɛɛ no nso atwa akɔ ho akɔwo mmienu. Wo baa no ho adeɛ. Wo nkasa wo deɛ no so hwɛ ɔmo a, wo se menhwɛ ɔmo na, na ɔyɛ gɛɛ no se ɛnyɛ me yere no, woayɛ ne ho adeɛ. Busuani bɛn na ɔka yɛ ne ho adeɛ? Ɛde ma nti mongyaa no na ɔmfa ɛyi asɛm no ɔmfa nkɔ court na ɔde kɔ court a ne nyɛ bɛteetee. Meda ase. So yɛda ase ɔfoforɔ hello. Hello. Hello, Madwa. Papa. Ah, wade nyina kutu prɔfra yɛn tete abram prɔfra live. Kwadwo ma yɛn tie o. Ah, ɔmo sɛ nana sɛm hene na mpɔfo tie baafo nana kutu prɔfra piao metia nana. Ah, abona zongo hene na li ɔno so mana ha. Nyambo atena. Madwa invite wate. Ɔyɛ yɛ meta fo yɛ so 47 years deɛ nti invite o. Mama. Papa. Nɔkɔ sɛm neɛ. Sɔfo no a wɔsɛ ɔyɛ sɔfo no. Mesrɛ mo wɔkyerɛ mo tu anamon kɔ hɔ. Wo ka asɛm sɛ wokura nkwadaa mmiɛnsa wo san ba gya maame no akɔware foforɔ san ba wo biom. Wɔka asɛm bi o, wɔse ne mma no aba se loan kɔ na ɔbɛgye ne memenda sɛ Monday. Monkɔ ne nyinaa o. Monka ne nyinaa, monkɔ word no ase, monkɔ gu no. Wotumi sɛ de ababaawa kɔ hotel ama kɔyɛ ne ho adwuma. Ama mama no sɛ obu sɛ sɛ ɔkɔɛ no ahyɛ ne dam ma ne sa nso ne dam. Ɔho, wɔkɔyɛ no saa deɛ wei, wo sa se wobɛyɛ ayɛforɔ. Akyene yaa, ah, mama, tɔ nansi fam, wo ne mpanimfoɔ nyinaa, osekoseku, Nyame ka mo ho, bye bye. Hello. Hello, maame. Yeah, mpakyɛ odi ne baabi akasa firi. Mpakyɛ fɛ me kwame me kasa firi me kasa firi UK. Kasa firi UK mpakyɛ ma yɛn tie o. Mpakyɛ ɔsɔfo no. Hwɛ ɔka adeɛ adifoɔ da a wobɛka adifoɔ deɛ. Sɔfo no pɛ sɛ obu maame no kwatea. Ɔhu sɛ maame no wɔ ɔfo. Nti na ɔpɛ sɛ ɔdaadaa sɔfo. Na ka wo wagye maame telefon ɔkɔ no. Ɔkwan bɛn na ɔpɛ sɛ ɔfrɛ wɔ. Mesrɛ mo, maame no ɔbɔ mfa mmra fo abusuafoɔ mmra. Na deɛ obiara sɛ sɔfo no obu maame no kwatea. Monyɛ kwasia obu sika. Because Bible koraa ka. Bible kuta Bible wakɔfo obi ba nna wo mmiɛnsa. Wogya wo ho sɛ ɔkɔfa aforɔ. Ɛde na bɛsɛ maame no kwasia saa. Wɔfo wɔbɛgye compensation kɔma maame no. Na ama sɛ sɛ ma so wosi maame no kaa mu no. Wɔasɛ de de maame no saa de no kɔ hotel asa no akɔda. Obi a ɔde agyaa no. Kwasi ebuo bɛn na apɛ sɛ obu maame no no. Mepa kyɛ kyena na ade kyerɛ monkɔ maame no nkɔ kɔ tie mu because ɔne wɔ ma wɔnyɛ ne ho adeɛ kɔ wɔ asɛm ka. Efi so ɔba mmerɛ mu ɔnna da ebi ɔnna da maame ba wɔn aduane ama papa na wɔn si nneɛma wɔn bɛ wɔsi ntaa maa maame no maa papa no wɔgya papa bi efi ɛkyɛ aka maame no bi nti kwasi ebuo sika no mo nye fa maa maame no ɛda ma se ebire mi nyame yɛ adwuma maa ban. Yɛde ah yɛn kɔ foforɔ so hello. Hello. Mpatsɔ odi ni baabi akasa firi. Yɛfrɛ me Baaba, mekasa firi Adanse Akwankyerɛ. Baaba ma yɛntie o. Wo deɛ ɔbaa du atie bi kakra. Wɔn ba nkyia no, yɛ wɔn nsuma no nɔɔso no, yɛtie program. Yɛ bɛ daale saa na obi akyia na asi na ɔyɛ firi. Wobɛkyia okuta fo, fila nipa no tia no, ɛyɛ program afei na wobɛkyia kyia kyia. Amɛ deɛ sɔfo no, wɔn mo nka bi ma ɔbaa no ɛma yɛ. Obetumi akɔtia mu. Ɔnyɛ ne ho adeɛ koro obetumi atie. Adeɛ a wɔyɛ no nyɛ. Why? Mesrɛ mo a. Ase yɛntumi mfa obiara biem papa wotumi so wabrɛ paa nsa na wɔbɔ because me me menhyɛ da ntee ne nka wɔ show no so so wotumi sɛ ɔfrɛ bi a wɔnya frɛ bi a wɔnya ɔmfa nkyɛ yɛn ɔtaa ba o yoo abusuafoɔ ha na brɛ bɛma kwan na ɛnɛ dwumadie no nyinaa no yɛde asie Yɛde ne nyinaa bɛsi ne fiada yi, Nyame yɛ adom a, ɔdwoa, Adwoada ɛna yɛbɛsan aba abɛtena ase na ɔbrɛ dwumadie Queen Eleanor Mama Efe Mama ɛde aba abɛtoa so ɛde ama yɛn. Auntie Mary Baby Gripe Mixture, woyɛ baatan bi a wohia bi yɛ a na wode bi asosɔ akwadaa no anomu. Latest foam nso deɛ wonim sɛ mattress papapa ahemfie ɛne hɔ. Nti bɔ mmɔden ara sɛ wopɛ mattress a, ɛyɛ latest foam ɛna wobɛtɔ. Fufu party o fufu party ɛba so 23rd March bosome yi a yɛwura mu yi ara no ne da ɛtɔ so 23rd ɛna fufu party yi ɛba so ɛwɔ fidua yi mu Nhyira FM ha. Ae na deɛ wohia yɛ wasanka, wayowa, wasanka anaa wayowa. The boyos, asanka the boyo, the boyos man, wate aseɛ, na wode wayowa no aba, wonni sika koraa wo deɛ fa bra, deɛ wohia yɛ wo kaa sika, baabi a wofiri wowɔ biara fa kaa sika no, tua kaa sika no brɛ fie ha, wonni sika a bra, wobaa yɛ yɛbɛtwa fufuo no ato ayowa no mu, Yɛnye koraa nyi sika da. Afufuo no nso so no, obi a ɔbɛba bi ɔbɛnya bi adi ne kɛseɛ sɛdeɛ wopɛ no. Ebi di fufuo paa. Wobɛ wobɛnya aseɛ ɛne yɛ starter na wode abɔ aseɛ deɛ ɛhyeɛ na watumi atwa fufuo no yie. Wate aseɛ nkwan bɛn na wopɛ madam starter mama ɛti na bɛhwɛ starters no nyinaa so na agya starters no deɛ ɛsɛ yɛ adeɛ kama wate aseɛ. So de. Nti ne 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 sɛ wo sate kan na nkɔ. Eti wopɛ abɛkwae anaa wopɛ werɛwerɛ wopɛ nkatenkwa wopɛ light soup na ano abɛn sɛ abunu abunu bi oyɛ bɛɛ fi anya agorɔ sɛ pia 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 awurade awurade kwan yɛ tu afa ha nyina. Ehwɛ nti na pɛrɛ kɛsɛ edi afiri sani wa yɛ. Edi ade nkyekye. Edi ade nkyekye nkyɛ yɛ dua bi akona. Ɔnti no bɔ mmɔden ara sɛ fufu party 23rd March fa wasanka bra bɛdi fufuo firii woyɛ fufuo nso fufuo no ɛdɛ nanso yɛnte wo nka wohyɛ tokuro bi mu fa number yi na frɛ yɛn na yɛmmoa wo na wiase nyinaa ɛnte wo nka wopɛ sɛ wɔbɛ sponsor yɛn nso a Number koro yi ara na wobɛfrɛ, 0245 594 425, 0245 594 425. Sika o sika o, ɛnɛ yɛ fiada, ebogya yɛ o, nti twa star 281 hash, star 281 hash, o select option 2 na ɛhɔ na Nhyira FM wɔ, o click o Nhyira FM na nea wopɛ no wobɛtumi atwa, na mmom kae sɛ wotwa firi du akɔ no ɛna ɛbɛtumi ama wadi sika kɛseɛ. Edu no yɛ 50 cedis pɛ. Ahaa, wotwa baako yɛ 5 cedi. Ti twa ndodo na watumi adi bi. Ɛyɛ star 281 hash all networks. Na kyerɛ sɛ ɛno no. Yɛda mo nyinaa mo ase ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ yɛ ma mo happy Ghana month. Ɛsan nso yɛ me birth month o. Meyɛ March born. Nti afei nso yɛ March born. Efi a March born so wɔ ha o. Gabi eh, Gabi eh, frɛ ne sɛn recording studio. Ɔno nso so eh, eh, the birth month ɔno nso yɛ six March saa. So nti no eh, eh, March foɔ no yɛsim Ghana man panyini Nana Akufo-Addo ɔyɛ March born. Ɔyɛ 29th March. Na kyerɛ sɛ ɛno ne yere nso yɛ march born ne yere yɛ i think sɛ eleventh or so ne yere nso yɛ march born ah ne yere maa rebecca nso yɛ march born nti na kyerɛ sɛ march born so no. Yɛ deɛ nie. Yɛda mo nyinaa mo ase. Me de me me mpakyɛw me mfa me nankoto me nhyɛ dɛ nhunu nneɛma so saa. Mfa me nankoto nipa tenten me me nhunu nneɛma a wohunu yi bi mpakyɛw. Just match ball na wɔyɛ na na gya me me ka ho asɛm mpakyɛw. Maame nkɔ. Yoo. Eti abusuafoɔ yɛda mo ase. Da sɛ na yɛbɛsɛ ahyia Dwoada kwan Early Nɔma Mefe ɛbɛtena adwam na yɛatoa dwumadie no so. Me din de Ɔbaa Dwoa, Adwoa Baa. Me a me ni, meda crew no nyinaa ase, Mama Asi wɔ ha, Afeanga wɔ ha, Stylish Ofori, Nana Kwaku Dua, Pawuli Collins, eh, Kwakye Godfred, eh, Enoch Otukɔ Soro wɔ ha, Kate wɔ ha, Ɛna executive producers ɛyɛ yɛ general manager ɛyɛ yɛwura Jimmy Agla yɛ wish wo happy new month ae ama HR tae akyire ɛna afei madeɛ nyinaa okuku seku program ankro kus programs manager ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nyame nhyira mo nyinaa meda mo ase bye bye.